barima bi na ɛhyiaeɛ, na wɔne barima no hyiaeɛ no, wɔne no dii mogyafra. Na wɔne no dii mogyafra, mogyafra asɛm no ɔyɛ mmienu, wei yɛ mogyafra yɔngofoɔ deɛ no a. Mogyafra no akyire no, wɔne barima no na ɛteɛ, yɛkɔeɛ bɔɔ anan kɔhwɛɛ baabi Adwoa Mansa nana fie twae ne nyinaa de baeɛ. Na ɛnnɛ, okunu no ankasa wɔ fie, okunu no a ɔne no dii mogyafra no, waba, walande. Saa ara nso na Adwoa Mansa wɔ ha. Wɔnom de nsɛm bi a ɛmu ɔdu na asan aba. Yɛntie wɔnom firi sɛ atwa sɛ yɛtie wɔ biara nti yɛma Adwoa Mansa akɔ aba. Adwoa, na ɛte sɛn? Adwoa yiyi wo, woyɛ young girl, obi a wo, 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 na yiyi wo nsa firi ataadeɛ no mu, ɛsi no wo nti koraa madum no ma ɛhyɛ wo koraa de me. Ah, adɛn na woyɛ saa? Ɛdeɛn na ɛhyɛ wo bo hɔ no? Wo kyɛ na. But ɛnɛ deɛ woadrepe fine mmom. Wo ho ayɛ fɛ. Okay. Adwo abɔ yɛn nkɔmmɔ deɛ na asie? Ɛnyɛ nkɔmmɔ bi a, me nana mo. Adwoa sit upright. Wokɔ school ne yɛka sit upright sɛ wote? Aha, yɛnkɔ. Menye m'akora no 3 months no. Deɛ me ne no awɔ no. W'asɛm no ankasa hyɛ ebi wɔ hɔ koraa obi wɔ hɔ a saa de no abae koraa wantie nti hyɛ aseɛ bɔ ne tɔfa na ɛbɛka bɛduru baabi a sesei aduru yi na afei yɛnkɔ yɛn anim. Menka mogyafra no deɛ no anaa menyi no deɛ mekaeɛ no mfiri hɔ na menka deɛ merebɛka no nnɛ no? Ka biribiara fra me sɛ ka ne nyinaa foforɔ. Nti menka. Sɛ asɛm yi wo ka na bɛrima yi nni ha. Ne ɔnni ha. Ɛɛ sɛ na wɔn na ɛte ha yi. Ɛhɛn nti ka ne foforɔ bi koraa na wobɛtwa ntorɔ to ne so. Eti kyerɛkyerɛ mu foforɔ. Ampa. Nokorɛ. Mehu ayi aberante yi. Mehu no no. Mehu no wɔ wakekeeping ase. Na ɔka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me. Ɛna mese yoo. Ɛna me ne no kɔ da hotel. Mehu no ade ade ankye koraa anwummerɛ no. That day na wɔsɛ o. Anwummerɛ no ae. Ɛna mo kɔ da hotel. Ɛna ne kɔ da hotel. Ɛhefa hotel? Ɛwɔ Apiedu hɔ nom na. Okay. Ɛyɛ 5 star na. Ɛɛ no my guest house ana hotel. Guest house. Guest house. Ɔmo gye sɛ? Na ɔmo gye 70 cedi ba ese de nim de ɔmo. Okay, nti mo bɛrima yi tua 70. Me na me tua yɛ saa tam. Eh? Sika. Adwoa. Ma. Hwɛ m'anim wɔ ha. Bɛrima ehu ase wo pɛ. Ɛda no a ɔse wo pɛ no ara no na wotumi kukere 70 Ghana. Amanfoɔ yɛgye pizza ma wɔn mo yɛ surprise nkurɔfoɔ bebree wo deɛ daabi. Me na na sika wɔ mu saa tam na ɔnni sika. Ɛdeɛ na ɔka yɛ nti ɛma wonya akokoduro sɛ daabi mɛtua 70 na wakɔwe me. Wanka hwee. Ɛkwan bɛn na ɔfaa so a ɔka kyerɛ wo sɛ n'ani gye wo ho ɔpɛ sɛ ɔne wo tena yɛnkɔ hɔ? Saa tam no ma nom nsa nti na ma yɛ fine. Anti wɔn ahu nea ɔkaeɛ. Ɛno deɛ me werɛ fi. Werɛ fi. Yo, toa so. Nti da no ara na wɔne wo kɔɔ hotel na wotua 70 Ghana cedis. Nti adeɛ kyeeɛ na yɛkɔɔ ne kurom. Ɔde me kɔɔ ayi Abenase hɔ, ne kurom hɔ no. Me ne no wɔ ne kurom mu hɔnom no, Abenase hɔnom, manhu deɛ ɛyɛe. Mebɛyɛ no 3 days na yɛdi blood. Na moayɛ dɛn? Na yɛdi blood, yɛdi mogya fra no. Mokɔɔ Abenase no, Abenase, mokɔɔ hwan hɔ wɔ Abenase? Yɛkɔɔ ɔno n'abusuafoɔ fie. Ɔno n'abusuafoɔ fie, nti na ɔmaame wɔ hɔ? Na mepa kyɛw. Ɔpapa wɔ hɔ? Ah, na ne maame ni no, ne papa ni no. Me ne ne mmienu nko ara na na ɛte fie hɔ. Ɛna ne sister bi, ne maame no deɛ ɔmo wɔ Konongo. Okay, nti ɔde wo kɔɔ, ɔde wo kyeaa ne sister no? Ah, ɔde me kyeaa, ɛnyɛ ne sister, no, memfa sɛ ɔte dodom na prapra mu ma wɔn ba, na ɔno no deɛ ne maame, ne nana, ne nana fie. Okay. Ɛnna ne yɛte hɔ nom, yɛte hɔ nom, ɛduru, ɛduru 3 days, mahu ne yɛyɛɛ saa adeɛ no. Ɛyɛ dɛn na saa adeɛ no mo yɛɛyɛ? Ɛno, maa, sister, ɛho na mente aseɛ. Ɛmfrɛ me sister, ɛmfrɛ me ma, me din de Ɔhemaa. Ɔhemaa, memfrɛ wo ma, woyɛ sister. Eh, mese me din de Ɔhemaa o sɛ. Ɔhemaa. Yɛnkɔ. Ɛhɔ nom no deɛ, saa adeɛ no na ɛyɛɛ no, ɛhɔ deɛ mante aseɛ da ɛbɛpem ɛnnɛ no a mete ha no. Ɛyɛ dɛn? Dɛn na ɛkɔfa baeɛ? Na modidi, na moyɛ dɛn? Na adwene bɛn koraa na ɛbaa mo tirim a mode yɛ saa? Na yɛdi dɔ, ɛna ɛmaa ne nyinaa baa Ah, na modi dɔ, na mowɔ mpa so. Nti mpa so no ara na ɔkaa sɛn? Ɛno deɛ me werɛ afi, na mayɛ fine. Na wo deɛ nti biribi esii wɔ berɛ kwan fa so ɔsɛ wopɛ owura fi. Deɛ ɛyɛ yɛ a wokɔtua 70 Ghana wɔ Apiadu Hotel owura fi. Deɛ ɛyɛ yɛ a modi modi dɔ no deɛ modi dɔ no deɛ wokaeɛ. Na deɛ ɛyɛ yɛ a wɔkaa sɛ mo ne Ne mogya ɛwɔ fra. dɛm, ne ɛwɔ dɛm ne ɛyɛɛ saa deɛ no, by sɛ de yɛdi dɔ, ahan, mɛfa mɛka no saa. Ne ɛwɔ Na me dɛm. woka modi dɔ a me menim ɔdɔ die because I wasn't there, na menni hɔ. Nti ɔdɔ bɛn na na modie? Na mo bu mfumpa anaa na mo yɛ rollings, high jump, na mo yɛ dɛn? Adwoa Mansa, m'ani abere paa o. M'ani a ɛda a wobaeɛ a, wo sɛ da no a nansa ne a wobaeɛ a na wo kɛkɛ ma no adwo, wo sɛ mamfii woɔ. Nti nɛ mafii wo deɛ a, yi wo yam na kasa me ho na yɛnkɔ. Ne ɛwɔ dɛm a yɛdi dɔ mɛhu ɛwɔ a ne yɛ mekɔtɔ bread na yɛtwitwaeɛ na yɛyɛ. Hwan na ɛkɔtɔɔ bread no baeɛ? Ɔno na ɛkɔtɔ baeɛ. Okay. Ɔkɔtɔ ɔkra o. Menhyɛ da nnim kurom hɔnom saa. Nti ɔkɔtɔ no saa time no moayɛ bi awie na ɔkra so merekɔtɔ blade aba. Na afe ne ɛbɛyɛ. Okay. Ɛna ɔkra so ɔkɔtɔ blade aba. Ɛna yɛyɛ wie no ne bɛyɛ ne one week ɛna mehuu sɛ police ɛyi boy kurom hɔfoɔ boys no adidiri me ka aba sɛ boy no ne boys bi akɔwia adeɛ. Anwummerɛ no a me me ne no ada no ama adeɛ akye no Wɔn akɔwia adeɛ, anwummerɛ no nso ahomakye no a mesɔreɛ no nso boy no saa da me nkyɛn nti mante aseɛ ɛna wɔn boo me a wɔn boo ɔno a na wɔn de no kɔhyɛɛ mu ɛna wɔn boo me a na wɔn de me kɔɔ police station sɛ adɛ menim sɛ boy no sei ne sei na ɔteɛ na medii n'akyi wɔn de me kɔɔ police station na wɔn ka kyerɛ me sɛ police no ka kyerɛ me sɛ daabi me deɛ menyɛ hwee nti menkɔfa me nneɛma na menyɛ dɛn na menkɔ me fie. Na me mekɔfaa me nneɛma na mekɔɔ me fie. Ɛna ɔno no, ɔno deɛ wɔde no kɔɔ jail. Nti ɔkɔɔ jail baeɛ no na ɔsan baa me hɔ. Na mese daabi. Ɔkɔɔ jail for how many months? Mfa no sɛ ɔkɔɔ bɛyɛ 6 months ayɛ 7 months. Okay. Ne nyinaa mu no, woamfa boy biara? Mamfa boy biara. Woantwa amfa ho? Metwɛn no. Okay. Mentwa amfa ho. Metwɛn no. Wokɔhwɛɛ no wɔ prison da? Ɛno deɛ meka sɛ mekɔeɛ a na meboa. Prison hɔ deɛ mansi hɔ. Bae metwɛn no. Ɛma ne saa bae. Ɔbaa back na me saa ne no tena ɛna mede no kɔtena ɔno me me fi me me nana mu fie hɔ. Ah, saa berɛ no deɛ wankɔ Abenase? Ankɔ Abenase hɔ bio. Na ɔde no kɔɔ wo nana? Ɔde me kɔɔ me nana hɔ. Nti yɛtete yɛtete efie hɔ nom na ɔne me nua bɛrima me nua bɛrima mu di n'akyi na ɔne no reko na ɔne me nua panyin reko. Saa time no na wo dan mu na moteɛ? Me ba kye wan. Okay. Ɛdeɛn adeɛ na na ɔyɛ no wɔ fie hɔ? Sɛ sɛ wabɛyɛ ekunu yɛ a wode no aba wo nana hɔ. Ɔsɔre a deɛn na na ɔyɛ wɔ fie hɔ de boa wo? Na ɔnyɛ hwee, ɔsɔre a na ɔno sɛ ɔbɛyɛ adwuma sika no sika na na ɔde ma me. Okay. Ae. Ɛne yɛtete hɔ nom a, by me nana hwɛ style na ɛkɔ no a, ɔse mansa aberante mesi gyaa no. Asɛ me nana no ohuu biribi faa Bɛrima no ho. Aberante, ɛna me nso meka kyerɛ me nana sɛ ante yɛde mogya fra nti mentumi nyɛ dɛn ɛne ne nyae. Ɔsɛ stay daabi gyaa no. Stay me nana kaa menyɛ dɛn mente aseɛ menim ɛma me ne me ne me ne ɔne me nana no koraa ntɔkwa bi sii ntɛm maa me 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 bɔ me bɔ me nana dua no nyinaa me me ah ɛma aduabɔ nyinaa ɛbaa mu m'ani nyinaa firi akyɛ sɛ me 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 hu hwee. Wobɔ wo nana dua? Ah dɔ ɔbɛka biara na me me di n'akyi. Adɛn na wobɔ wo nana dua? Ɛnyɛ m'ani ade sɛ wo deɛ ɔno no bɛka biara sɛ deɛ ɔbɛka biara ɛno na meyɛ. Okay. Deɛ ɔno bɛka biara ɛno na meyɛ ɛno ɛno koraa na nkyɛ ɛno n'akyire no ɛna me nana kaa sɛ ɔde me wura tenamo nim na me nana kaa sɛ daabi sɛ ɔde me wura tenamo mu deɛ ɛna yɛmfiri fie ɔmfiri fie hɔ. Ɛna mekɔka kyerɛɛ papa no papa no a ɔ ne dan wɔ nom no na meka kyerɛ no sɛ yɛnya baabi nna nti ɔmmea nyɛ dɛn Nti wɔn mmea na ɛyi no. Na sɛ bɛrima bɛrima na ɛyɛ abusua ti, bɛrima na ɛsɛ ɔpɛ baabi a wɔne wo bɛda. Adɛn na biribi a. Ɔno nhyɛ da nnim ɛhɔnom no saa. Onim area hɔ. Okay. Mɛmi na menim wɔn. Okay. Ɛne ɛkɔgye wɔn na yɛda hɔnom. Yɛ yɛ saa tam no koraa na ma wo na ma wo akora no akora no menyem no no koraa no. Menyim akora no, ɔno yɛkyee no ɔkɔɔ jail, akora no obi na berɛ bi na ɔkɔɔ jail no na mehwɛ a na baabi a maduru na ano ɔden, ɛna mese daabi, berɛ bi bɛpɛɛ me na mewɔ 3 months, ɛna berɛ no. Wonim 3 months? 3 months, ɛna bɛrima bɛpɛɛ wo, hey tobo tobo adwo a tobo, na wonyim 3 months? 3 months, na mafu no nya ɛmmaayɛ, ɛna berɛ bi. Saa time na wei ni kɔ jail, ɛna nti na menni boafo biara a ɔbɛboa me. Okay. Ɛna obi bɛpɛɛ me. Saa tam na nyinsɛn no mpue nti na m'adwene nni nyinsɛn no so saa. Bra no hwɛɛ me ara kɔpem Tobo. 9 months ɛmaa me woeɛ. Me wo wieeɛ no. Tobo. Ɔsan hwɛɛ me ara 4 months. Ɛnɛ woafa bi anaa? Woamene bi? Mepa kyɛw daabi. Woamene bi deɛ anka me nso mamene bi papa. Mepa kyɛw menom. Wode hyia me de bɛhyia wo. Menom biribiara. Tobo. Mese Berɛ a wonyem no a wohyiaa braa no, braa no kaa deɛn na ɛkyerɛɛ wo? Ɛdeɛn na ɛmaa wokɔdi n'akyi na wo ne no, nti ɔno wo ne no Ɔka kɔhyia kyerɛɛ me anaa? sɛ ɔpɛ me. Okay. Nti mafu, mafu no yɛ pie na meka kyerɛɛ no sɛ, 4 months na meka kyerɛɛ no sɛ menyem. Ɛna ɔse oh menyem deɛ a, Nti ɛnyɛ braa no, wo problem. ne no, wo ne no dae? Oh me ne no dae. Ɔka kyerɛɛ me sɛ menyem deɛ a, ɛnyɛ Ei! problem, but akwadaa no papa no ba a, ɔde no bɛyɛ dɛn? Ɔno ara na ɛhwɛɛ me ara 3 months no to. To bo. Mate. 3 months no a wɔse wo pɛ no a wo ne no daeɛ no na. Saa tam na nyinsɛn no na Mpie nti na ɛno deɛ me mete na aseɛ. mennim. Aha, wo na wonim sɛ wonyim. Menyim. Aha. Okay. Ɛna wo ne Me no menyim kɔkɔ. so a me menses ɛba. Okay. Nti menyim a me menses no ɛba nti ɛyɛ a na menhu. Okay. Nti wo ne bra no kɔhyiae within 3 months nti 3 months no mu no ade kɔsi 9 months no deɛ ɔno ara na ɔne no daeɛ aa. Waa to na 9 months na ɔsan hwɛɛ me a me woeɛ ɔ hospital Ei! biribiara ɔna tua ɔsan hwɛɛ me to 4 months ansa na wei no ɛfiri jail ɛɛba. Na na wo tirim na wonim sɛ ba no yɛ hwan ba? Me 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 deɛ ba no deɛ na menim sɛ ɛyɛ wei dea nti berɛ a no memaa no yɛ aware sɛ menyem. Ɛna ɔbra korɔ no nso kaa sɛn? Berɛ a no ɔno nso ɔyɛ dɛn? Ɔno na ɔtwa pampuro. Ɔ me maa meka kyerɛ na ɔyɛ mason mason work no bi. Meka kyerɛ no sɛ menim nti ɔno deɛ ɔyɛ aware. Ɛka kyerɛ no sɛ sɛ akwadaa no ne papa ba a mede n'adeɛ bɛma no. Na ɛno deɛ meka kyerɛɛ no maa no yɛ aware. Okay, nti time a Wonyinsɛn ara de kɔsi 4 months no a wowoeɛ, wowoeɛ nyinaa na berɛ a no wode ne da, woda so ne no da? Ah, mewoeɛ no deɛ na ɔhu sɛ mawo foforɔ deɛ mentumi, me ne me ne no anna bio. Wei firi jail baeɛ na memaa no tee mako. Ɔno firi jail baeɛ no? Ah, no na ɔbɛdii me, ɔbɛtee mako. Aha, yɛaka no saa, wate? Aha, ɛna ɔbɛtee mako. Mako, yeah. Yo, toa so ɛ. Ɔfiri jail baeɛ no na ɔbɛtee mako. Afei deɛ mehwɛ a sete yɛtete hɔ saa afei deɛ mede akwadaa no ama afei deɛ boy yi ɔpɛ sɛ ɔne me gyae ɔpɛ sɛ ɔne me gyae na ɔsɛ me nkɔfa ne ba no mmerɛ no na makɔfa akwadaa no ama no ɔde akwadaa no akɔma ne maame ɛwɔ Kɔnɔngo. Da bɛn na ɔde akwadaa no kɔmaa no? Mepaakyɛw ɛnɛ ne 3 days ɔno ana ka kyerɛ me sɛ memfa no mmerɛ no. Adɛn nti na ɔsɛ fa no brɛ no? Menim ɔpɛ sɛ ɔne me gyae nti na ɔsɛ mefa no mmerɛ ɔsɛ ɔsɛ menkɔfa akwadaa no mmerɛ no na menyinsɛn no yɛnkyɛ na ɔno ne mfa akwadaa no na me God memfa have mercy nyinsɛn no upon us. saa na ɔka kyerɛ me. Ɛna wo nso God have wotumi Ɛna me tieeɛ? upon us. ɛna mekɔfa akwadaa no kɔmaa no. Me nana mo nso se sɛ mankɔgye akwadaa no amma a, ɛne me wɔfa mo. Wɔn se hwɛ no mansi fie hɔ bio. Efie hɔ nso na me nneɛma nyinaa wɔ. Seesei matu afiri Dantoni, mewɔ fie. O deɛn na Wɔn se wɔyɛ? boy no ɔnya ɔ akwadaa no ɔnhwɛɛ no, ɔmmoaa no mmoa biara mu. Nti wɔn na wɔn na abɔ akwadaa no ho ka ama mawo ayɛ biribiara. Nti me menkɔgye akwadaa no mfiri boy no hɔ mmra. Dɛn Nti na ama memma fie hɔ no. Te, ɛdɛn na ɔreka kyerɛ wo a ɛma wohu sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo gyae? Ɔa ɔno ara nom tom na ɔka kyerɛɛ me. Sɛ Ɔno ara ɔpɛ na ɛka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ sɛ ɔne wo gyae? Ɔbɛba akyɛ me. Nti ɛsɛ akwadaa no wɔ he? Akwadaa no ɛwɔ ɔde ɔsɛ ɔde no kɔ ne maame wɔ Konongo. Dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Nti mepɛ sɛ mo motwitwa mogyafra no mu ma me. Mo motwitwa mo deɛ motwitwa mogyafra no mu ma me na sɛ ɔsɛ ɔnye nyinsɛn no a, me ara mehu deɛ mɛyɛ. Na boy no wompɛ no biom? Oh me me deɛ ana ano nwummerɛ no wɔde ɛtena ase me meka kyerɛ wɔn sɛ mentumi ne no nnyae. Me me deɛ Me meka no se, straight. me, deɛ obi kaeɛ biara nni hɔ a me na mewɔ hɔ. Mebisa wo sɛ, wontumi ne no ntena biom? Wopɛ no anaa wompɛ no? Oh me deɛ me deɛ mepɛ no but ɔno deɛ ɔse ɔntumi ne me ntena biom. Ɛna wokasa ma no. Me se, wopɛ no anaa wompɛ no? Me me deɛ me mepɛ no but hmm. But deɛn? Wopɛ no but deɛn? Ɔno na sɛ ɔntumi ne me ntena bio but me Enti deɛ. wo ba no, w'abusua mu nyinaa, wo maame, wo maame wɔ he? Me maame awu. Wo maame awu? Pakyɛ. Nti wo ne wo nana na ɛwɔ hɔ? Wo maame nni nua biara? Me me maame nua no, ɔno, mewɔ me maame nua wɔ hɔ, ɔno na ɛyɛ kaakyire, ɔyɛ baako pɛ. Ɔyɛ baako pɛ. Nti wowuiɛ no nyinaa no, obiara ammɛhwɛ wo? W'abusua no mu obiara nsɔɔ Mewuu mu? wɔ fie, wɔn ara na, wɔn ara, menyim no nyinaa, wɔn ara na ɛboaa me, wɔn na ɛtuatua hospital ka, biribiara. Na sɛ wo se barima baako no nso na ɛhwɛɛ wo ara maa. Ɔno nso na ɛhwɛɛ me, hwɛ no mu no deɛ, ɔno na ɛhwɛɛ me ara maa mewoe, but mewoeɛ no, hospital ka no, wɔn na, ɔno na ɛtuaeɛ, wɔn, ɔde no, saa time no na sika nni ne ho, nti abusuafoɔ no bɛtuaeɛ, me, me maame no, ketewa no, ɛbɛtuaeɛ, akyire no ɔnyaa sika, ɔsan de brɛɛ me. Bɛrima no san de brɛɛ no. Bɛrima bɛn no no? Ɔwɔ he? Saa berɛ a no ɔwɔ Apeadu. Ɔwɔ Apeadu. Ɔno nso hye? Ɔyɛ like ɔyɛ ganja man anaa? Ɔno ɔnom tramol ne saa nneɛma no. But ɔyɛ ganja man. Sɛ wote yɛka sɛ obi yɛ ganja man a wode aseɛ. Ah nti ɔyɛ ganja man. Nti ɔno ɔde wo kɔɔ ne fie pɛn? Wonim baabi a ne fie wɔ? Ɔno deɛ ɔfiri kuro no mu a. Enti bɛma yɛn ati, ɛdeɛn na wopɛ sɛ wɔyɛ ma wo? Ka kyerɛ no, na ansa na makɔ ne hɔ ne no akɔkasa. Me, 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 mepɛ sɛ me, meka kyerɛ no sɛ, sɛ ɔsɛ ɔntumi ne me ntena bio mu deɛ a, ɛna me, me chop money, nyinsɛn no nso, menni obiara a mede bɛma no. Me ne no na ɛnyem yɛ. Nti everyday biara, me anɔpa mɛgye no 50 cedi, anwummerɛ 50 cedi. Nti mepɛ sɛ meka, ɛno nti na ama maba ha sei. Wɔse wante, ka no foforɔ. Mese. Nyinsɛn no, menni obiara a mede bɛma no. Ɔno na ɛnyem me, ɔno na ɛdii me nyem me. Ɔno koraa ɔkaa sɛ yɛnka yɛnyɛ DNA. Ɛna mese yɛyɛ DNA deɛ ama ɛfiri sɛ me memfa w'akyi. Mokɔyɛ dɛn? Mobɛyɛ dɛn? DNA. Huh? DNA. DNA. Me memfa w'akyi, me memfa bɛrima biara nti maba. Ɔpɛ ɔmo yɛnyɛ na yɛnhwɛ sɛ me na ɛbɛbu aka me kɔn mu anaa. Anasɛ DNA no deɛ woaa koraa woayɛ DNA wɔ ha dada ama yɛahu sɛ obi foforɔ faa wo. Wose na wonyem three months na wonim sɛ wonyem. Ah, ɛno no deɛ sɛ ahokyerɛ baa yɛkyee no nti ɛhɔ no na me me ho kyere me. Ah, ɛno deɛ ahokyerɛ baa saa no deɛ ɛhɔ yɛ different. But wei no deɛ me wei no memfaa n'akyi da ɛbɛpem nnɛ. Nti wei no deɛ ɛyɛ ɛbɛbu aka no koo. Nti deɛ he mmom na wopɛ DNA no? Deɛ he a? Mese wɔn nkɔ nkɔfa baako no mmra. Nti bɛɛma baako no onim sɛ akɔdaa no ɛyɛ bra yi dea ɛna still a wonyim no nyinaa no ɔda so ne wo da? Ah, nipa Saa time no tirimɔdenfoɔ bɛn na no? ɔnim o, na ɔnim. Me nso na mennim. Na ɔhwɛɛ me ara maa mewoeɛ. Ka kyerɛ bra korɔ no, to nkra ma ɔno nso sɛ, sɛ yɛbɛyɛ DNA korɔ no a, agye sɛ ɔno nso wɔ ha bi. Nti bɔ ne din na ka kyerɛ no sɛ, deɛ papa no ɔyɛɛ wo no, aso aba. Ɔmfa ne sekan mmra na yɛbɛte. Ah, ka, ka, ka mmra no mu ka kyerɛ no. Ɔno, ɔno ɔnhwɛ TV. Ɔn, ah, na mese Mɛkɔ akɔka akyerɛ no wɔ fie. Daabi, obi bɛte abɔ no amaneɛ nti ka kyerɛ no. Bra Kofi, akora no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ DNA no me ne wo ne to nkyin ɛne me na yɛhwɛ deɛ ɛyɛ me ba. Ɔde Kofi deɛ. Kofi Rasta. Kyɛ sɛ wodeɛ wotɔ Rasta foɔ mu no Kofi Rasta ɛfiri to nkyi kyɛ sɛ Rasta foɔ line naa na wɔ mu Adwoa. Eh? God have mercy upon us. Eh, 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 wo kunu ɔde sɛn? Kwadwo, Kwadwo na yi wo bag yi kakra yi anaa nneɛma wɔ mu, agudeɛ wɔ mu. Wo nneɛma na ɛwɔ mu. Oh, you feel free, yi si nkyɛn ha koraa. Ha deɛ Irifoɔ nko a wohwɛ line wei so a, ti nsuro. Why? Mm-hmm. Na wo te sɛ? God have Okay. mercy upon us. Ɔbaa yi, kwadu a wɔbɔɔ wo firi ne nkɔmmɔ ahyɛaseɛ nyinaa sɛ woteeɛ. Bɔ yɛn nkɔmmɔ yi ano mako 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 na yɛntie wo nso wo deɛ no. Afei da no a ɔsɛ ohun me wɔ ekipi n'ase no, first day no, na madamfo bi a na me ne no shadow. Okay, kwadwo ama wo ne so kakra wate. Na madamfo bi a me ne no shadow ɛwɔ kwan no. Okay. Na saa time na menim sɛ kuro bi kura wɔ a yɛfrɛ no Adwase Kotee ne. Mm, na wo load wɔ kwan no so nyinaa wonim hɔ line biara. Sɛ afei na na meyɛ hɔ wɔ na mefiri Kɔnɔngo na ayɛ. Ɛna aba aba ha okay. Nti na menni adwuma biara yɛ ɛna wɔn kaa sɛ ɛsɛ adwuma a ɛwɔ ha na wɔn yɛ no nti menyɛ bi. Nti na menim sɛ kuro bi nti madamfo no ɛna ɛka kyerɛ me sɛ wakeeping bi yɛ dɛn ɛwɔ apue do sɛ nti yɛnyɛ dɛn. Nkɔ bi. Yɛnkɔ bi. Na wobaeɛ no wofiri Kɔnɔngo baeɛ sɛ wobɛbɔ bra nti na woda hefa na na woda? Na mewɔ Abenase. Abenase. Ɛhɔ na me nana ɛde ɛhɔ na me nana mo si fie ɛwɔ hɔ no. Okay, toa so ɛ. Nti ɛhɔ na na meda nti na keys efie ne keys ne nyinaa yɛ dɛn ɛwɔ me hɔ me na na mehwɛ fie no so. Okay. Ɛwɔ hɔ. Saa tɛm a mekɔ hu ɔbaa yi no me mistake ne sɛ mede no kɔɔ fie no na menim sɛ nea ɔyɛ dɛ ɔteɛ ɛna me nso mede no yɛ dɛ mede no kɔɔ fie nti me nana baa. Na wonim sɛdeɛ ɔteɛ sɛ sɛn kyerɛ mu ɔse ɛda no ara no a wose ne pɛ wɔ wakeeping no ase no ɔno ne sika koraa na ɔde kɔtua hotel ɛwɔ Apiedu. Sɛ ɛnam sɛ ne sika na ɔde kɔtuaeɛ, boy no, ɔnim boy no a ɔde me yɛɛ dɛn ɛkɔɔ Apiedu hɔ nom no. Wo se ne pɛ? Ah, me se ne pɛ. Na bɔ bɛ ba se bɛrima pɛ a, eh, bɛrima se ɔbaa pɛ a, ɛnyɛ bɛrima mmom na, ana wamfa no ankɔ Apiedu na mo, eh, Abena ase na wode no kɔɔ hotel? Ɛhɔ no, de bi na ɛhɔ no ara na yɛda, yɛda hotel no, bɛ adeɛ kyeeɛ no deɛ, mede no kɔɔ fie. Na mekyerɛ sɛ adɛn na saa da no moankɔ Abena ase na mokɔdaa hotel? Na time kɔ. Na adeɛ asa? Ok. Na hotel na na hwɛ ma ne tuaɛ? Sɛ ɔse n'adamfo no, n'adamfo no a ɔde meme no a boy na ɔde me kɔɔ no, mhm. onim no, ɔne deɛ no no. Nti saa deɛ a n'adamfo no nyɛ de, ɔne me na ɛbɛyɛ de, ɛbɛtena. Ah, nti wɔn na ɛse wo paa na wo na ɔse ne pɛ, which is which? Aha na ɛyɛ dɛn na ɔsan endorse wo kyerɛ n'adamfo no? Ɔse n'adamfo no aboa no aboa no so ɔma me bɛɛma ɔpɛ bɛɛma ne no ayɛ dɛ. Atena. Atena. Okay. Nti sɛ n'adamfo no tiko no aboa no ama ɔde obi ablɛm no deɛ a. Mm. Ɔno abɛtua. Nti deɛ me mɛyɛ biara ɔno ɔbɛyɛ dɛ. Ɔbɛhwɛ wo. Ɔbɛhwɛ nti saa time na me ne no ndi nkɔmɔ ehu baabi a ɔte ne me ayi no nti na ɔtua wieɛ no ansa na me ne no bɛdi nkɔmɔ. Na wokɔtua ɔbɔ wo amaneɛ sɛ bɔs bi kɔ akɔtua o, ɛnɛ deɛ yɛkɔsɛpɛ yɛn ho, ɔkaa biribi kyerɛ wo? Honam akɔnnɔ deɛ ayɛ dɛn? Ɛna ɛmaa me ne no kɔɔ saa anwummerɛ no a. Ɛne no Nti nyɛ fine deɛ anka wo ne no na. Mpakyɛ. Ok, yɛ yɛ nkɔtoa so. Nti wode no ade kyee na mobaa abena ase? Ɛbaa abena ase no. Mhm. Nti ɛhɔ na mede no baa efie hɔ no, mede no baa efie hɔ nom no. Saa time a mede no baa efie hɔ no, ɔsɔre a na ɔnyɛ dɛn, na ɔnyɛ hwee. Nti maame bi nso rɛnte me nana dan no a ɔwɔ hɔ nom, ɔwɔ hɔ nom. Ɛna ɔse Kwadwo, adɛn na wakɔfa ɔbaa ba fie hɔ a ɔbaa no ɔmpra, ɔnyɛ hwee. Ebia ɔnyɛ hwee, adwuma bɛn na woyɛ a wakɔfa ɔbaa wei ayɛ dɛn aba hɔ. Mhm. Nti me ne no da hɔ nom na yɛ have sex na asɛ table bi si hɔ nom. Mhm. Ɛna asɛ nneɛma bi yɛ dɛn egugu so. Ɛyɛ center table. Ah, center table ɛna blade yɛ dɛn. Ɛda so. Ɛda so. Me nwa sɛ gay afa blade no. Hey! Na ɔde ayɛ dɛn? Na ɔde atwa me. Adwoa. Ɛna me se adɛn adɛn na ɔde adɛn na ɔde blade adɛn na ɔde blade no twa me. Na blade no na ɔse ɔse ɔfa bɛrima biara na bɛrima no ayɛ dɛn atwa no abɔ nti me onim sɛ me mɛtwa no abɔ no nti no. Ɔno ɔboa blade no ɔno ɛkɔtɔ bae. Me me nyɛ dɛn me me ntumi ntwa ne mbɔ. Dɛbi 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 sister. Bɛrima biara. Na bɛrima no atwa no abɔ. Ɔhema ɔka saa deɛ a wayɛ mistake ɔboa ɔboa blade no ɔno ana kɔtɔ bae menka memfa memfa maa sɛ me ne Tobo madi tobo mogya tobo fra tobo da ansa tobo deɛ wo kaa yɛ no saa time blade sɛ no na wankɔtɔ ama anka me ne ne Adwoa ɔne me ee ni mogya fra Adwoa ɔkɔtɔ ee bae Adwoa ee oh Pakyɛ tobo me pakyɛ o. That time na mic no afei na na ɔde bɔ wo. Wo se wo ne no baa abena ase no san kɔ hɔ biem na yɛnkɔ. Me ne no baa abena ase no a yɛbɛ yɛbɛdae na mese ha na me mete na me nana mu fie no nti no ɔni ha hɔ no. Enti yɛda hɔ nom ara yɛ have ɛyi sex no awie no ɛna mehu sɛ me blade da center table no so. Na blade yɛde to center table so. Oh sɛ saa time me nko ara na mete nti mewɔ nneɛma nneɛma bi yɛ dɛn. Na blade na wode yɛ dɛn ɛna na mede bubu mmɔwerɛ. Okay nti ɛda hɔ saa. Me nko ara na mete na me na me na mehwɛ fie hɔ. Okay okay. Me na na fie ɛna na mehwɛ hɔ nti ɛyɛ me nneɛma a me ne me nku ne m'ayi ne ade ade a na ɛwɔ hɔ nti saa time na abɔ sɛn. Saa bere a wo ne no have sex sɛdeɛ wo kɛn na ɛyɛ bɛyɛ time bɛn? Na ɛyɛ day time. Awia deɛ. Ah, na ɛyɛ day time. Okay. Nti saa time so na me ni adwuma biara ɛyɛ. Okay, nti mo wɔ fie saa, mo didi ne mo adi ne mo adidi ne mo adi saa. Saa. Nti ɛhɔ na ɔfaa blade no. Nti da koro bi yɛ da hɔ na ɔfaa blade no na ɔyɛɛ dɛn? Ɔde twaa me. Ɛna mbusa no sɛ. Ɔde twaa wɔ fa he a? Maha ɛna ɔde twaa yɛ. Wo nsa akyi. Eh, na wanteam sɛ, ei, na wogɛɛ no wobɛku me anaa? Ɛna mese, ade wobɛku me anaa? Ɛna ɔse, ɔno no ɔfa bɛrima biara, ɔnte aseɛ sɛ ɛnya bɛrima no adɔge no. Ɔyi no ma. Aha, eti me me nso me ne deɛ me na mabɛfa na mede no aba fie deɛ. Okay. Ɔma me nso me mbɛdi no ɛne ne nda ɛnyɛ dɛ. Yeah, yeah, ɔma me mmɛwɔ no anaa me nfa no. Ɔma me mmɛfa no ɛnsan ɛnsan ntwa ne mbɔ. Adwo amansa, wo se nɛ wo nfa hwee o. Wo se wo nfa hwee. Nipa na wo kyerɛ mu kyerɛ ɔno ayɛ woman ɔnte deɛ ɔka no kora hwɛ ha. Yɛnkɔ. Ɔse ɔno no ɔfa mmarima bi a na mmarima ayɛ dɛ. Ɛgyaa me. Nti wo na wo na bɛfa wo nya. Nti ɔkaeɛ no ɔde blade no twa wo na ɔyɛɛ dɛn bio? Ɔde blade no twa me no ɛna me sɛ ah adɛn nti na nti ɛhɔ no ara na wasan afa scissors yɛ dɛn ɛwɔ hɔ nom a maame me asɛm no kɔ na meka no. Ne nyinaa na woda hɔ saa na ahyɛ atadeɛ. Afei na agye me nsa sɛ mede no aba fie hɔ nom a like ɔsan bɛyɛ dɛn. Ɛbɛyɛ saa. Ɔbɛyɛ saa wɔn. Eti ɔfa adoa wɔn nyɛ din ama mɛnti. Sɛ ohun sɛ sɛ omenim sɛ ohun sɛ me nana agyapadeɛ no. Ɛna wa me ɛna ɔma no yɛ saa de no like me no koraa no me ma nte aseɛ. Okay nti ɔfa apasoɔ no ɔde apasoɔ no yɛ dɛn? Ɔde apasoɔ no gyinaa me so sɛ kyenkyen a me me nyɛ ansa na ɛnyɛ saa deɛ a ɔmfiri fie hɔ ɛnyɛ dɛn. Ɛnkɔ. Ɛnkɔ. Me ba. Na maame bi tie fie hɔ na maame no koraa wawu maame because me gye ba ɔka ɔka kan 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 mɛ tie da ɛna ɔfrɛ me nana ɛna me nana. Ɛbɛkaa sɛ, Mempam ho nyɛ dɛn mfiri Me ba hɔ? tɔ bu o, yɛ, ɛhɔ no ara, baabi a yɛgyina no deɛ, yɛnnya mfiri hɔ, ɛhɔ no ara na yɛda so gyina yi. Enti ɔtam apasoɔ no a ɔde gyinaa wo so no na ɔkaa sɛ, Woreyɛ dɛn? Sɛ na watwa wo awie. Enti ɔno nso twaa ne deɛ. Ahaa, ɛna ɔno nso twaa ne deɛ. Mogya baa Ɔno paa no anaa? twaa me deɛ no ara na ɔde yɛɛ dɛn? Ɔde hyɛɛ n'anum. Eish! Ɔma me asɛm no kora na meka no me kora na metwa. Metie paa. Ɔno ne fa blade na ɔde twa no ɔno de yɛɛ dɛn? Ɛhyɛɛ n'anum. Ɛde hyɛɛ n'anum. Ɛna Ɛna ɔkyerɛ kyenkyena aha ɛna ɔno nso yɛɛ dɛn? Otwaa ne deɛ. Nti ne nya n'abasoɔ no gyina wo so. Yes. Ɛna ɔno nso de ne deɛ no maa wo. Nti ahaa nti ankyɛ biara na saa case no nyinaa ɛbaeɛ no. Dabi nti ɔde maa wo saa no mo kaa dɛn? Dɛn na mo kaeɛ? Mepakyɛw ɛno deɛ yɛanka hwee deɛ ɛno ara sɛ ɔde twaa me na ɔde hyɛ n'anum na ɔno nso de twaa na ɔde ne deɛ hyɛ n'anum ɛno deɛ yɛanka. Nna sɛ nea ɛnyɛ mogya fra. Mister, deɛ boy no reka no. Woamfrɛ mo ɔhemaa a, mentie w'asɛm. Nana Emma, deɛ boy no reka no, ɔboa. Sɛ ɔho, me meka kyerɛ no sɛ meba nti, amanfoɔ akeka nsɛm bi akyerɛ, ɛna ɔno no de bi hyehyɛ mu. Berɛ bi. Obue me key anaa? Tie, berɛ, ɔɔ, ɔka asɛm foforɔ, berɛ bi no, ɔno na ɛkɔtɔ baeɛ. Yɛtwae, ɛmaa no kaa sɛ ɔmfa m'akyi. Ɔmfa m'akyi. Ɛna me nso meka kyerɛɛ no sɛ me nso memfa n'akyi biom. Nti ɔka sɛ wɔyɛ wɔyɛ aware, yɛn mmienu yɛ aware na yɛ mogyafra no yɛdi Na mu. wotwe apasoɔ si ne so yɛ dɛn? Mepakyɛw mantwe apasoɔ. Ɔka saa wayɛ mistake. Meka meka me nan. Me mɛtwe apasoɔ. Me mefa bɛrima biara na ɔdi agyaa me. Me nkyɛ asɛm bɛn na ɔka no? Meme na mede no aba fie no deɛ. Asɛm bɛn na ɔka? Na wotumi pem no yie anaa? Ɛyɛ pem nti anaasɛ agyapadeɛ no nti? Mehu no saa sɛ pem ne ayi no ne nyinaa nso ka ho. Nti na wotumi Ɛfiri saa time Obi no a me me ne na mmarima mepɛ. mmiɛnsa atena, mantumi ne wɔn anni mogyafra. Adɛn nti na na adɛn wɔn deɛ wɔn mpem anaa yɛ mmarima sen wɔn mu? A a wo na mebɛka akyerɛ wo sɛ mmarima no nyinaa wo mmarima no nyinaa wo me menya barima ne ne Mogyafra ntena no wo. a ayɛ a wɔka no, ɛno na Awurade. me makyerɛ aseɛ Me na me ɔse akyire mogyafra ɔsan na kyerɛ me ɔde sɛ no bread use for atwa me. girls. Onu oyisu for girls Ɛno nti deɛ me ɛnya nso nduru hɔ that koraa enya mami. nduru hɔ that means for girls na ɔde yɛɛ me ɛmaa me ne no mmienu yɛyɛɛ saa adeɛ no nti Forgets ɔde yɛ wo nti sɛn? yɛsɛ wadane ma pɔnkye baabi a ɔbɛkɔ biara na medi n'akyi. Forgets ɔde yɛ wo sɛn? O sɛ. Ɔ na oyisu dɛn? Oyisu na ɔde fa wo anaa ɔyɛ Ɔfa dɛn? kyɛ sɛ mehuu no foforɔ no mehuu ne munu no mu no na oyisu for girls nti ɛno na ɔma yɛde di mogyafra no sɛ ɔka sɛ mede mede me mimi twi scissors yɛ etiri ne so Onyankopɔn ntua ne ka Ɔse. ɔmfa nsesa no mma me. Ɔse na wɔtumi. Ɔtua ne ka na ɔde nsesa no ama me. Tie, tie, wɔse Ah, na. ɛyɛ nneɛma mmienu. Amanfoɔ, amanfoɔ na akeka nsɛm akyerɛ deɛ ɔka no ɔboa. Me, me, me na mede asɛm no baeɛ, me, me, ɛnyɛ me ya anka memfa mma. Menim, tete, wɔse Ah. nneɛma mmienu nti na wo ne no yɛɛ mogyafra no, ɛne sɛ Sɛ ɔtumi me. pem wo yie, Ɔboa. ɛna wobɛhuu ne nana agyapadeɛ no, wopɛ sɛ wobɛfa agyapadeɛ no. Me, Nyankopɔn fa bɔne, na me, m'agyapadeɛ no koraa madi awie. Na wo nana no ɔwɔ sika ɔwɔ sika sen me wɔfa gyae dede no a woyɛ nam deɛ menya kwan wo nana wɔ sika ɔwɔ sika sen me me wɔfa ana ɔwɔ sika sen me ana me nana onim kooko ɔwɔ yɛ kurom wonim kooko ɔwɔ yɛ kurom sɛ adɛn a me menya bɛrima ne ne nta nti na ɛdi mogya fɛ hwɛ nsɛm bi a ɔkeka Saa na ɔka wɔboa Ɔka kyerɛ wo. wɔboa Ɔna nana ɔnim deɛ ɔka, hee ɔnim biara. boy ɔnim kasa o ɔnim kasa nti deɛ ɔbɛka biara bɛgye adi ɔnim me me ne blame ɛne scissors asiw so Na ɔhemaa, wa ɔhyɛ asɛm no abɔ asɛm no abɔ ɛne ka na nti yɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ? Me me de scissors me ɔbaa te bɛɛma wei te hɔ nom me me ɔbaa wei na me de scissors asi bɛɛma wei. Abenasefoɔ nyinaa nim sɛ wo mede wo baa kurom hɔ. Awurade Nyankopɔn. Mede wo baa kurom hɔ kurom hɔ Abenase ɛhɔ na Nana Emma. mafiri hɔ koraa. Nana Emma. Ma me ntie no me ba wo deɛ to bo. Yɛnkɔ. Wo deɛ maka m'ano atom Nana Emma. Yɛnkɔ. Kasa o. Mede wo baa fie no, wonyɛ hwee. Me menyɛ hwee. Ɛna maame no, maame bi nso te ɔte ɔhan me nana dan. Me na menyɛ hwee. Ah, ɛna kwadwo wo nana de waba ha sisi a sɛ nana bɛbɔ bra. Ɔbɛfa ɔbaa bi. Yɛkɔ fie Ɛde ɔfoforɔ n'aba koraa ha maame ɔbaa nyɛ hɔ. ɛyi. Yɛdi yɛdi Ɛna woma ɔsɛ woma bɛka. yɛdi mogya fɛ no wie. Sɛ Wosa bi na gyaa na wosa maame na me bɛsɛ kurom bɛba ha no. ɔfoɔ Sɛ bi na bɔ ɔfrɛ ɛsa me ayɛ bɛsɛ lie bɛba na ha me sɛ. me ne me ne na me me ne wo sika no na yɛde didi efisɛ wonyɛ adwuma biara. Na moyɛ lie bɛn? Me Oh me ne wɔn yɛ line before sɛ yɛ obi a ɔne me adi mo ɔno ne ne me adi mogyafra no awie no ɔsan ma me ne kurom wɔfoɔ boys no yɛ line ansa na yɛde atɔ aduane. Line no me nte aseɛ line bɛn. Sɛ me ne wɔn da before sɛ wɔn ama me sika ansa na me ne wɔn mmienu de atɔ aduane adi. Na sɛ neɛ mogyafra no koraa koraa wasɛe no. Ɔno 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 na kɛka kyerɛ me sɛ menyɛ saa saa nso na papa no nso. Kwadwo me ba kwadwo. Ɔbaa no se boy ne nsɛm no ɔka no wɔnhwɛ yie no a asɛ ɔkeka nsɛm bi ɛhyehyɛ hyehyɛ mu sɛ me mɛ twi scissors si no so me mɛ twi wo mɛ twi scissors si me ba tobo tobo Nyankopɔn fa abɔ ne nkyɛw wate wo bɛ brɛ paa wo nkasa mate wo hema me me di ti scissors me me wo akɔtɔ bread aba na me di mogya fra no wo ante ase na me ba yɛ di adoa adoa ɔhema wo to baabi na me di bread atwa wo wo akyɛ kehwɛ Ah ɔhema yɛn nyinaa Saa ɛwɔ mu time sɛ de yɛn nyinaa wakɔ yɛn fie ani hɔ ate. bɛyɛ 3 days Wote bi. baabi wote wote hɔ mɛtumi de atam bread de atwa wo sei ah ɔhema. Me se, enti bɛɛma yi wɔsan ɛma wo ne mmɛɛma foforɔ deda? Ɛda ah ɛnya sika before sɛ yɛde atɔ aduane wɔ efie hɔ de na Kwadwo ɔnyɛ na ɔnyɛ kyei! adwuma biara Kwadwo! ɛkɔpem sɛ case ni ba Kwadwo! ansa na mekɔ me fie. Kwadwo, asɛm a wɔka no, yi n'ano ɛ. Wo saa de no ma mmarima ho. Mmarima ama me yɛ. Ma ne nkyerɛ mu. Mehuu no no, na menim sɛ saa tebea no, ɔyɛ yɛ saa. Tebea bɛn? Tebea bɛn? Wodi sika Saa adwuma line ne no me na menim sɛ na woyɛ menyɛ saa adwuma. Ntie no. Oh. Mate. Ɛyi na me ma dwonsɔ de me bɛsɛ me. Asɛm no Na mia wo. ɔfrɛ me a. Daabi daabi dwonsɔ de me. Wo dɛ ma ne nkasa na mekɔ dwonsɔ. Te sɛ yɛ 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 yɛwɔ TV so mɛde ama mo akɔ dwonsɔ. Yɛn nyinaa dwonsɔ de me nso ɛde me paa yɛbɛyɛ no dɛn? Wo dɛ Yɛn pɔn. yɛn yɛn Aha Kwadwo Saa tie mu. time no na menim sɛ saa tebea no na me nso menyɛ dɛn menyɛ Tebea adwuma no bi. yɛ tebea bɛn Kwadwo? Saa line no ɔse me na mede no maa yi nkurɔfoɔ mmarima no ɛyɛ yi ne sɛ obiara nim sɛ woyɛ saa adwuma no bɛn na me me na na me menim. Obiara nim sɛ ɔyɛ deɛ adwuma? Saa ahyɛwo adwuma no na ɔbɔ saa ahyɛwo adwuma no bɛn me na na me menim. Okay. Tie asasɛm no na mebɛka. Sɛ ɔhɔhoɔ na awi akokɔ a n'ani ayɛ dɛn? Abɔ. Abɔ. Me na na me menim saa ade no sɛ ɔyɛ saa ade no. Me na na menim sɛ ɔyɛ na ɔyɛ saa ade no. Sɛ me menim. Yɛdi. Eti me mekɔfa no baa fie no a ansa na ɔne me bɛtwitwa blade ne ayi ne nyaa no. Ɛna ɔno ka kyerɛ me sɛ ɔpɛ me nti no Me me paa me me ma ɔno ne ne kurom hɔfoɔ nyɛ dɛ. Nkɔ line. Nkɔ line ne yɛnyɛ dɛ yɛnfa yɛnfa ndidi. Ɛna wo te aseɛ. Ɛno kora ɛna de problem nyinaa ba hɔ na ɔmo de case bɛbɔ me no ɔmo se me ma kɔfa ahyɛwoni aba kurom hɔ na o disturb wɔ kurom hɔ ɛna ɔne akoa bi kɔɔ line ɛna ɔkɔ paapaa ne TV ɔsɛɛsɛɛ ne dan mu nneɛma nyinaa nti na ama kurom hɔ ayɛ dɛ afa mo tan sɛ deɛ na me ma bɛ nanse ya me bɛbɛyɛ Mebɛyɛ wo kurom Na sɛ hɔ. wo bɛbɔ bra na wode ɔbaa bi aba na ɔno wode no ayɛ town running. Haa, ɛna me wode no ayɛ town running. Wɔ obi obiara anim o no. Sɛ na me menim. Ado ayɛ komm. Ɔkora wɔ dɛ. Megye me saa tama mehu na na ahyɛ wo na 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 ahyɛ wo deda. Na wɔn ahyɛ wo deda. Ɔka sɛ me na me ma no bɔ ahyɛ. Ahyɛwo no nso, ɛno ara ɛno ara na mede tɔ Na aduane woka ma kyerɛ wo. maame sɛ me na mema wo Wo ne ɛde me mɛ mogya mɛma. panin na ahyɛwo no ara na ama me bɔ ma yɛde tɔ aduane di. Tie maame, Enti na na akɔfa menim nneɛma sɛ saa bebree aba adwuma no no o. ɔyɛ bi. Na wo na woyɛ saa adwuma no deda? Na saa adwuma no na woyɛ deda? Megyaeɛ. Wogyae bɛ, Megyae. ɔboa. Meka biribi a, me, asɛm, a, Ɔboa, me, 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 obiara me, nim me no, nokorɛ deɛ, obiara nim me sɛ woyɛ asafo town mantena girl. hɔ da. Obiara Ae, nim sɛ wo. megyaeɛ ɛkɔtenaa fie. Asafo no ano ɔte. Enti me, me, Daabi. me, saa time no ɔhuu me na me ho ahyɛwo o. Meba, asafo no Ɔboa deɛ na na woyɛ ɔboa. saa adwuma no. Ɛna megyaeɛ. Ɛna mekɔɔ fie. Nti saa time a boy wei ɔbɛpɛɛ me no, na magyae saa adwuma no Deɛn yɛ. na ɛmaa wokɔyɛɛ saa adwuma no wɔ asafo? Baakyɛw se. Dɛn na ɛmaa wode wo ho kɔhyɛɛ saa adeɛ no mu wɔ asafo hɔ? Ah, na me ho kyere me, na ɛyɛ ahokyere mu. Wo Nti. nana wɔ fie kakraka sei a ɛdan kama kama kama, wo wɔfanom wɔ hɔ, ɛdeɛn paa na ɛmaa wo ti mi firi ɛ ɛ ɛ ɛ Saa time koraa na mewɔ Ɔno bɛyɛ ɔntra fie, wada 17 ne years. sleep bed. 17 years na na. Akyɛ o, akyɛ. Wahwe Nti o, wei no maame saa tie time asɛm no na a wei ɔka no no. wu me na ma madi kan awo me mma mmiɛnsa awie. Tobo, 17 years Na ɛna ɔno wo. wu me na magyae adwuma no koraa ne ɛne ɛne bɛrima atena agyae. Nti ɔbɛhu me no na me ne me ne bɛrima atena a yɛgyae. Ansa na ɔno no bɛhu me ayɛ dɛn? Ase mepɛ. Enti me ba o, yɛresua adeɛ. Hwɛ, Adwoa, nkɔmmɔ a yɛredi nyinaa no, yɛredi sɛ ɛbɛyɛ a mo mmienu, deɛ ɛhia yɛ titiriw yɛ nkwadaa no a wɔwɔ mu no. Woate aseɛ? Ɛne wo ankasa wo safety ɛne barima yi safety. Akwadaa 3 years yi a wɔwɔ mu ne deɛ wonyem no no nti, nti mebisa wo biribi a to bo na yi ma no. 17 years no, na wowɔ he ɛna wofirii baabi a wowɔ no bɛsen kɔbɔɔ ahyɛwo? Saa time na meyɛ mɛtena, na yɛn nyinaa mɛsi fie koraa wɔ ha, na yɛte Anraga. Na mo anwunaga. Ne nte akora. Nti Okay. ɔkasa na wayɛ mistake. Okay. Eti adwuma Saa nea Ɔka abɛkyerɛ. kyerɛ sɛ me na me ma wo me na ma wode yɛɛ saa adwuma. Mami Ah, wanka kyerɛ sɛ me ma mede no yɛɛ saa adwuma. Na wonyɛ adwuma bi nti ɛkɔtena Abere a monim sɛ saa adwuma no ɛna woyɛ. Ɛnyɛ no adwuma bɛn na na Eti woyɛ kurom dɛm hɔfoɔ ka kyerɛ me sɛ ah nti town girl na wakɔfa n'aba na wode ne wode ne bɛyɛ adwuma Ɛnyɛ wɔ saa kurom adwuma hɔ. na kurom hɔ no adwuma bɛn na ɔyɛ ma me me yɛde tɔ aduane di. Adwoa. Ah, Na wo dabi ah asɛ boy no ɔde ɔkeka nneɛma bi ɛnyɛ Adwoa. nokorɛ. eh. Wo wo wonya adwuma Ɛsɛ bi a maame ɔba efie nso ɔba ka ne ho ɔba. n'abusuafoɔ nso ka ho Ɔyɛ n'abusuafoɔ n'abusua mu aden o Saa o. maame n'abusua mu aden Aden nti na wokasa. n'abusua mu aden efisɛ mehwɛ ne nuanom deɛ ɔmo ayɛ yɛ na ne nuanom deɛ ɔmo ayɛ yɛ na efisɛ wei ne nua panin akyerɛ sɛ ɔyɛ bɛ Ei, Adwoa. Wo maame otumi ka kyerɛ me sɛ sɛ owu ɔmfa wo. Ɛ ɛ Hana fa me kɛn ne brɛ me. Aha yɛtwa mma wɔ ha o. Mɛkɔ kɔnɔngo yɛwie a mekɔ mekɔgye akora. Ɛgyimisɛm bi ogyina hɔ keka keka. Ebi sɛ aa ne Tie tie tie. Bɛka sɛ me na mede wo ma mmarima. Abla so a wobɔ ahyɛ wo deda. Wo na ade me ma mmarima. Me na mede wo Wo ma na ade me mmarima. ma mmarima. Ɛno Abla a deɛ wobɛhu nti wonya adwuma menim biara. sɛ saa adwuma no koraa na woyɛ bi. Wonya adwuma. Na menim sɛ Saa saa time adwuma na no koraa magyae. na woyɛ. Asafo sɛ fi ahonaka time ne aha time ɔhemaa me pakyɛw deɛ na ɛyɛ yi. Nti saa berɛ no a na Me wo na a meba. magyimi Saa saa. time na mewɔ awuraba no na wonim. Me nso me na meyɛ kwaseaba. Na nka memfa anyɛ hwee. Na nka sɛ ebi koraa nka manya bɛ bɛrima papa bi ne ne te. Na wo eh, yɛka sɛ ayi a wo size no Ɛsɛ me. hɔhoɔ na awia Me akokɔ ne nso nua me bɔ. me nso Na wo kurama ka na kurama na ɛgyegye me ɛgyegye me fɔɔ wɔ ɛto ne ho so. Eh. Obiara nim sɛ woyɛ ahyɛwoni. Hwan na ɛgye me meyɛ ahyɛwoni? Ah, Hwan na hwan na ɛgye meyɛ ahyɛwoni? Saa tam no menim ne na menim o. Nti wobɛ saa tam na wobɛpɛ me na meyɛ ahyɛwoni. Sɛ me menim. Wahwɛ. Ɔgya sɛ me menim. Na nka pɛ na meyɛ ahyɛwoni anka wobɛpɛ me. Woma ne nkasa. Me menim. Ɛbi asɛ style na ɔkasa no asɛ ɔkeka keka nsɛm bi nyɛ saa na Ɛnyɛ no na mede baeɛ o. Mede Mese. mogya pa na mepɛ sɛ motwitwa ma me, ɛno nti na mebaeɛ. Ɛno nti na yɛn nso yɛbisa wo sɛ, adɛn na barima wo ne no te na wokɔtwe blade si ne so awia ketee, kɔtwa ne nsa akyi, Meka na wode na, sɛ apasoɔ nyɛ si ne sɛ nyɛ so? me na metwi blade no, na sɛ blade no, Hey! daabi sister, nneɛma Sɛ yɛ bi anɔte o. is going too deep. Boy na nneɛma no a Hush! ɔkeka no, Maame Borɔfo, ɔboa. Maame Borɔfo. Ah, deɛ ɔk deɛ ɔkeka no ɔboa. Ɔ nneɛma bi sɛ na ɛde duabɔ ɛbeba beba no, deɛ ɔka no, blade no, ɔkɔtɔ baeɛ no, yɛte hɔ, ɔte aseɛ sɛ yɛnni mogya fra no. Ɛna yɛ mmienu yɛyɛɛ but wontumi nka akyɛm sɛ me me kɔtɔɔ blade ɛna mede twa na mede scissors esi ne so you are wrong ɔboa ɛyɛ mistake things ɛna ɔyɛ. Wawie. Na me nka mɛba a. Wawie me nkasa. Ɔnsɛ na ɔka sɛ ɔde me kɔ hotel na ɔkɔtua ɔno ɔno de ne sika. Ɛnyɛ me sika na mede tua. Etua Deɛ nti a mede. Tobo aya. Deɛ nti na okay deɛ nti na ɔde wo sika tua. Etua yɛ saa tam no woka kyerɛ me sɛ sika nyɛ dɛ ɛnu wo na saa tam so wo keeping ase obi abɔ. Obi ayɛ fine ɛna me nso mahu saa mentumi nfa wo nkɔ me fie at once efie hɔ ɛbɔ one a. Ɔbaa se bɛɛma sɛ ɔbaa pɛ a ɔbaa na de no kɔ ne fie anaa bɛɛma na de no kɔ ne fie? Bɛɛma na de no kɔ ne fie. So? Hotel hɔ nom no saa time no hotel no nadamfo no de sika no bi bae ɛnyɛ me nkoa me sika ɛna me nso me de bi bae ɛna ɛyɛ ayi ɛna me ne no na ɛyɛ me ansa na ɛdaa hɔ ma adeɛ kyee. Me anadamfo no deɛ ɔhyia koraa ɔno madamfo no ah ɛmi nsa. Ɔno saa na ɔte ɔkeka nsɛm basa. Dabi ɛmi te ka wo ne wo ne wɔne boy ne nyinaa na da hotel hɔ ma adeɛ kye mo nyinaa na mo ne ne da. Ɛkyerɛ saa na ɔsɔre kɔɛ na ɔda na ɔda fam na ɔda hotel ne fam hɔ ɛkyerɛ na nka kyerɛ meka kyerɛ sɛ ɔnsɔre. Guy no kaa sɛ wama me girl deɛ a memfa no deɛ nyɛ dɛn. Ɛma no na ɔnyɛ dɛn? Ɔnkɔ. Ayɛ sɛ ɔgye ne hyɛ. Ahaa, ɔgye ne hyɛ. Ɔda hɔ, na ɔda fam hɔ, akyire ansa na ɔsɔre akɔ. Maame ne Kwadwo nkasa. Ɛma me phone koraa yɛ dɛn? Ɛkɔdii guy no hɔ. Ɛna ɔka sɛ phone a, ɛna ɔse phone a ɛwɔ ne hɔ no deɛ, adae, ɛno na mede ayɛ, ɔde ayɛ hyɛ no. Mɛ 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 mɛkɔ o. Kwadwo, akwadaa no adɛn na wagye akwadaa no? Ɔbaa yi, wo ne no anyinsɛn baako, deɛ ɔhyɛ yafunu mu ka ho mmienu. Adɛn na wo se wontumi ne no ntena bio? Ɔba, ɔba na meyɛ adwuma wɔ Third Junction a, metumi yɛ adwuma ebia 100 cedi, 1.5. Na ebia mede ne nyinaa ayɛ dɛ ama wo. Wote hɔ, wodi m'akyi ba Third Junction a, wonyɛ adwuma biara o. Wote spot ase saa na wosrɛsrɛ nkurɔfoɔ sika, bla, pɛ kakra ma me ɛ. Bra wo ma me ntwe dwot. Bra yi se wonya hwee o. Na satan yɛ na wo nso wɛ. Me nso mo wɔ kwan no ho a me nso me yɛ adwuma eti me ma wo 50. Adwoa. Wo ah. Mate wo de kasa kasa wie. Yɛnkɔ kwadwo. Ebia ma bɔ mo 50 cedi na me se me de kɔma Shakira atɔ aduane adi a. Me ma no 50 cedi a endu 30 minutes na wasa bɛgyina me so wɔ kwan no sɛ sika no ayɛ dɛn. Asa. Asa me sa ɛna me se ei adwuma bɛn na meyɛ a me ma wo sika 1 2 biara 30 minutes wasa bɛgyina kwan no sɛ me nsa ma me nsa ma wo sika yi. Adwuma bɛn na meyɛ? Na ɔne me ko ɔkwan no, na ɔne me yɛ dede, na ogu m'anim ase. Ɛna dɛn dɛ, bɛrima a ɔte ɔbaa nkyɛn, watɔ fam da. Ma me tie o, obi a ɔne ma wo na mete wo dɛm no, wafa me sɛ me menni dan wɔ ha no nti. Ante wo wɔ Salome mu, wo wɔ school no mu na wowɔ? Saa. Okay, wo wo wɔ eh, eh, international hɔ no. Wo na woyɛ guy na te deɛ mekyerɛ wo no ase. Yɛka Salome International School a, wate ase? Mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ? Mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ? Sɛ bɛrima, ɛbi mmaa na wɔn da, mmarima na wɔn kɔ mmaa no hɔ. Ɛna yɛ Salome. Yeah, okay. Nti ne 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 so na woteɛ. Ne nyinaa ɔde ba kwan ho ba bɛdi w'atɛm. Yes. Okay. Ɔde ba kwan no ho bɛdi m'atɛm. Ɔtumi toto me nneɛma gu na ɔyɛ style bi. Ɛna wompɛ dwaleɛ no oh ɛno gua seesei basaa ɛkwan no ho so na meyɛ adwuma no no wei na ko na n'asɛm biara na ɔkɔka kyerɛ wei n'asɛm biara na ɔkɔka Nti kyerɛ meba wei. o, ɛ akwadaa no wɛn sesei? Akwadaa no na mede no kɔ Kɔnɔngo. Adɛn ntia? Ɔno ara na ɛkae, mewɔ adansefoɔ wɔ hɔ a ɔkaa saa asɛm no. Me nso mewɔ adansefoɔ, wɔn na aka kyerɛ me sɛ memfa wo ba mmerɛ wo, ɛna mede no brɛ wo na wo sɛ wode no kɔmaa maame. Wode no ma wo maa maame a ɛyɛ right, me nana mo ma brɛ. Nti ese wode no maa maame a na wahwɛ nyinsɛn no a menye deɛ menye mo no. Nyinsɛn no Ɛɛ waka sɛ akwadaa nyɛ wo na wohwɛ wohwɛ waka maa ne brɛ. wakyɛkɔ ama nkurɔfoɔ ate sɛ nyinsɛn no ɛnyɛ me Me nka ɛnyɛ Nyankopɔn me. tua me ka. Me Na me sɛ wahu nyins sɛ wafa bɛrima foforɔ bi wahu sɛ anaa? ahaa. Ɔwɔ obi a ɔsɛne ne sika. Na me mo obi saa papa no ɔno a ɔma yɛgye no no tie ɔsɛnde me sika a me ne ne na adi. Papa no sɛnde me sika a me ne ne na adi. Me ne wɔnom a ɔtumi kɔ papa no hɔ. Sɛ mepɛ sɛ mehu papa no. Papa no a ɔsoɛ na menim ne da o. Ɔka kyerɛ me sɛ. Papa no. W'abusuafoɔ wɔ he? Adwoa Mansa. W'abusuafoɔ wɔ he? Na ɔbaa kamakama sɛ nti ɔma hwɛ wo ara ma nti woyɛ sɛ nti ɛyɛ. Ah? Hey, sister. Ɔmo yɛ a na ɔmo se me me na mayɛ no forget. Madam, Ɔmo yɛ ayɛ wo abotra forget. kwadwo me ba me ba. W'abusuafoɔ tie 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 tie. Obi a ɔbɔ ahyɛwo na ɔwɔ 17 years Kwadwo me me na tie me ma sɛ o. Kwadwo me ba. Tie tie Kwadwo. Eh, Sɛ me na Adwo menim, Amansa. menim sɛ saa Adwo adwuma sɛ bi Amansa. na ɔna woyɛ. Adwo Amansa. Me na menim sɛ saa adwuma sɛ bi koraa na Adwo ɛde na woyɛ. Amansa. A, a normal person bia ni hɔ a wɔwɔ fie kama kama ɛte mu a ɔbɛtu aba bɛda ha. Sɛ bɛɛma no ɔnyɛ papa nti na ɔ. Wo so na mewɔ. Wo so na mewɔ. Ɛnam sɛ ɛnam sɛ ɔmaa me tramɔɔ no nomeɛ no a me nana. Eh, tobo tobo tobo. Ɛsɛ wasɛe me ho na me ho woso no. Ɛnti na ɔno no ɛpɛ daa dɛm na ɔbaa ha na me nso me dii n'akyi ɛbaa ha no me nso me ntumi ne no nyɛ ɛnam mogya. Ɛha yɛ he? Abusua bɛhwɛ dan yi bi. Aha yɛ me nana fie. Nti wo mpɛ ha? Me me sɛ mekɔ ɔmo kae mekɔ fie. Sesei hɔ na woteɛ? Ɛna Kwadwo nso wɔ he? Ɔno ɔtɔ afiri ɔda ɔda kaa mu ɔtɛ. Ɛnti no a woda he fa? Ɛnua meda me ne ne da kaa mu ɔtɛ. Adɛn ntia? Ɛnua meka kyerɛ no sɛ meba ha anɔpa yi nti meda kaa nim ma ade akyi. Ɛnsa mekɔ fie a mentumi. Maame ne hɔ nom no deɛ menkɔ n'abusuafoɔ no nyinaa di m'asɛm sɛ bɛrima a ɔte ɔte ɔbaa efie bɛrima a ɔte ɔbaa efie na sɛ wɔde ma mede wakɔ fie da. Tie Kwadwo. Na sɛ nso watra me fie da me ne wo fie. Adwoa ma me nkasa ma me nkasa. Watra me fie saa ma watra me fie bɛɛ ɛkɔ bɛɛ. Adwoa ma me nkasa. Yɛpɛ sɛ yɛhu wo nana. Efie wo ne hwan ne hwan na ɛte hɔ? Me ne me nana, me nua mmarima mo, me nua baa, ɛna me maame, me maame ketewa no deɛ nna ɛwɔ nkyɛn. Mese ɔmo fie hɔ no wei na ɛyɛ normal ɔmo nyinaa ɔmo nyɛ normal wei na ɛyɛ normal ɛwɔ hɔ no so yɛ ɛdɛ ɔmo fie hɔ dɛ ɔmo fie ɔmo hwɛ deɛ onua no mu nyinaa ma ebi hu sɛ spiritual so ka ho ɛna ɔde ne haw sɛ sɛ case bi na ɔmo pɛ sɛ ɔmo mpɛ ma mi sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo mpɛ case ma mi asɛm na ɔka mɛ mɛ busuafo ɛhwɛ yi o wobɛsɛ ɔdidi mi nanam atɛm na wogya w'abusuafoɔ nkwaseafoɔ no egu wabɔ dam papa wo nya ase ma wo nya w'abusuafoɔ no wo nya ase ma abusuafoɔ ana na sɛ nana no ɔsi ase ma abusuafoɔ no ana wabɔ dam wo abusuafoɔ nkwaseafoɔ no a wɔn wɔ Dabi, ɔyɛ ma nsɛm bi wɔ hɔ no ɔkeka ho hyɛ na me nana no. Wei stylish wɔ bɛ bɛfa. Me me nana wɔ ete fa. Dwonsɔ de sɔre kɔ dwonsɔ. Ma dwonsɔ me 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 wia no. Wa dwonsɔ agu akonnwa ne mu. Atwi ya ɔyɛ ma me akɔ. Tena ase. Me me kɔ ano ma dwonsɔ. Ah ɔyɛ ma. Me me nana anyi no 85 years. Tɔɔbɔ me se tie deɛ me ka kyerɛ wo no tie. Tie deɛ me ka no. Kwadwo me ba kwadwo tie. Kwadwo tie deɛ me ka kyerɛ wo no. Tie. Sami bɛyi no mic no bɛyi no bɛyi no nɔnkɔ. Dabi dabi me ntumi eh me me nidi yɛ o. W'abusuafoɔ twa sɛ wɔde wɔn nan si fam wɔ wo wo ho. Wo nsɛeɛ, ɛ tie deɛ meka no, wo nsɛeɛ, sister, wote hɔ no, wo colour kura kura woɔ no, a TV so mpo no, obi hu wo physical sei, sɛdeɛ wosi bɔ si ne wo colour kura wo no, wo nsɛeɛ. Ɛsɛ sɛ obi gyina wɔ w'abusua mu na wo, yɛ sɛ yɛbɛtumi koraa aboa wo a, yɛboa wo na yɛde wo kɔ rehab centre na yɛhwɛ wo, na woyɛ nnipa, wate, nanso yɛ Ghanani ba, woyɛ yie bi a, ɛyɛ, wate. Ɛnsɛe wo ho saa. From seven nsɛm a waka nyina matwerɛtwerɛ ne nyina o 17 years ɛna wokɔ bɔ bɛɛ si bra wɔ asafo ɛna ɛno mu wode awo mmiɛnsa nti abusua ɛna yɛka abusua asɛm sɛ wo wo maame nni hɔ a ɛno bi na ɛno anaa big mama ɛka no. Me maame wui na mewɔ 2 years ɛɛ 3 years manhyɛ dan ho. Ɛna wanena nena mu saa baya kama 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 kama. Ah mepɛ sɛ me puti no straight to you sɛ mogyafra bia ni hɔ baabiaa ade na moyɛ ɛnyɛ mogyafra. Ah na me baabiaa na da bia pɛ sɛ meka kyerɛ no na da bia ɔse mogyafra mogyafra no. Kwadwo me ba to bo. Ade no yɛ dɛ mogyafra maame ɛnyɛ mogyafra ɛdeɛ na ɛyɛ mogyafra. Kwadwo se. Hwɛ ɛɛ. Mo de yɛ sɛ mo de yɛ sei. Te me nka awia yi, mema wo ha na mabisa sɛ w'apɔw mu te sɛn, ɛno ara na wo nnayɛɛ mu nso te sɛn. Adom bi aso me ne wo mmienu nyinaa so ama mogya di yɛn mu afurusane. Ɛnnɛ nso, Twedeɛmpo Onyankopɔn ɔde akyɛ yɛn, wadom yɛn ama ɛnnɛ yɛwɔ nkwa mu a na deɛ yɛka nyinaa ne sɛ aseda nka ne din. October bosome ne da ɛtɔ so nkron wɔ afe 2025 mu. Ɛne nnɛ da yi, yɛda Awurade ase, ɛnnɛ yɛ Yawa da. Wohwɛ wo berɛ no a, simma no nsia pɛpɛɛpɛ na abɔ apa awia dɔnko ho. Aha yɛ Nhyira 104.5. Dwumadie no, yɛato din sɛ Ɔbra na Woagye Yɛn So Sɛ ɛne deɛ w'ankasa woayere wo ho na woabɔ. Yɛato apete baabiara, nti baabi a wotie me biara, wotie me wɔ kaa mu, wotie me wɔ dwam, wotie me wɔ sotɔɔ mu anaa fie a, deɛ meka nyinaa ne sɛ adom ne nhyira mmorosoɔ na ɛhwehwɛ wo. Asɛmpa nso wobɛte bi, woate, ama biribiara akɔ yie. Yɛda mo live wɔ Facebook, ɛyɛ abusua kɛseɛ paa. Woduru Facebook a na wabɔ Nhyira 104.5 FM, na kyerɛ sɛ wode w'adwenkyerɛ afa hɔ. Yɛne wo nyinaa na ɛredi dwumadie no abɔ mu. Na afei nso woakyɛ ama wo WhatsApp contacts nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a obi nso bɛba abɛka yɛn ho na yɛadi dwumadie no kamakama. YouTube nso, yɛda mu wɔ YouTube. YouTube no, ɛyɛ Nhyira TV. W'adaroma hɔ nso woduru hɔ a, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ nea ɛrekɔ no. Ayɛ a na woahyɛ ama obi na yɛn nyinaa yɛde dwumadie no abom fɛfɛɛfɛ ama biribiara nso atumi akɔ yie de ama yɛn. Yɛda mo live nso wɔ Adom TV, enti frɛ obi na obi mmɛka wo ho na yɛn nyinaa yɛnni dwumadie no ma no nyɛ fɛ. Yɛ a na daa mewɔ nsɛm mpo bi a mede ma wo, na ɛnnɛ nso mede foforɔ bi na ɛma wo. Na ɛnnɛ deɛ mede rema woɔ ne sɛ, Waiting insistently in front of a tightly closed door is unfair to your soul. Give a chance to the open doors. Ɛpono bi wɔ hɔ a wogyina akyire, wonim pefee sɛ yɛato mu. Ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛbue wo da. Ɛnso obi gyina akyire gu so a yɛ a wɔrebɔ mu. Ɔgu so yɛ a wɔrebɔ mu dendeenden. Ɛno nti sɛ worehwɛ biribi anim kwan na sɛ mmaeɛ a, deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ara ne sɛ woyi w'ani firi so na wopɛ biribi foforɔ. Mma adwendwene no nhyɛ wo so bebree. Ɛpono ahodoɔ no bebree na abuebue de ato hɔ nom ama wo nti deɛ abue no na wa give no chance na wawura mu kamakama. Yɛda mu live mema Adom TV ahwɛfoɔ nyinaa akwaaba. Me din de Ɔhemaa Benewaa. Wofrɛ me Ɔhemaa kɛkɛ koraa no a m'ani bɛgye dodo. Ɛnɛ yɛwɔ nkɔmmɔ ahodoɔ bi wɔ fie hanom sɛ yɛaba na yɛaba abɛdie ɛno nti tena ase na yɛntoa yɛn nkɔmmɔ yɛ a ɛwɔ hanom sɛ Emmanuel Azure Ɔfiri Ahafo Kenya ase tɔnn na watoa yɛn. Na n'asɛm no, ɛmu ɔya firi sɛ wɔne ɔbaa na ɛteɛ. Wɔne no awo mmamu no mmiɛnsa ma ɔbaa no de nkwadaa no dwane. Ɔhunu baabi ɔbaa no wɔ. Na nsɛm no bi ka weinom ho na wɔde atoa yɛn. Nti ka me ho na yɛmma Emmanuel Azure akwaaba na yɛmmisa no sɛ ɛdeɛn na wɔde baeɛ. Emma, Na wo te sɛn? Nyankopɔn adom me ho yɛ o. Biribiara yɛ bɔkɔɔ? Bɔkɔɔ. Ok. Awiei wo na nam bɔ yɛn nkɔmmɔ, dɛn na ɛde wo baeɛ? Me haw deɛ ɛyɛ baako pɛ yi ara. Na ɔba bi tena a yɛfrɛ no Yɛkya wɔ Ahafo Kenya ase. Ok. Na na ase ahaseɛ na nneɛma nkɔ yie saa nti last mepie baa na ɛyɛ market day te sɛ nnɛ yɛwo yi ara yi. Mebaa na ɔbaa ne nkwadaa no adwane kɔ ne kurom. Ah, mefrɛ na ɔso ɔkɔ, mese fine. Nti me ne abusuafoɔ tu ho na mokɔ fie hɔ yɛkɔdi nkɔmmɔ ma wɔyɛɛ sɛ yɛnkɔ na ɛnkyɛ na ɛnkyɛ Nyame Nyankopɔn yɛ adom a nkwadaa no bɛba anaa ɔba no bɛsan aba na yɛtra. Mese fine. Ɛkɔ bɛyɛ mfeɛ num no mayɛ a ɔmo mma ara da. Mahwɛ anim a mma. Mfeɛ num? Um, yeah, kakra na adu mfeɛ num ani. Na mese no ah. Nti me susu nkwa no nkwa nkwa no ɛha me because of sɛ nkwa no wɔn wɔn nyɛ free. Me time biara no. Nti na wɔn nyɛ free. Ɛfiri sɛ ɛfiri wɔn yɛn sɛ wɔn frɛ me atɔre bi wɔ hɔ a last yi wɔn frɛ me anadwo bi na bɔ bɛ eight na wɔn so frɛ mpanyin na wɔn wɔn no chop nkwa mu bi na wɔn didi. No chop kyerɛ sɛ. Na wɔn kyerɛ sɛ na wɔn ne di yɛ. Okay. Fine. Nti ɛwɔ mu nso nkwa nso wɔn nso wɔn yare soso a gye sɛ me firi akɔhwɛ wɔn. Mekɔ so maame me nto no. Na meba o, yɛnkɔ yɛn akyi kakra. Ɔbaa no, woyɛ ne ho adeɛ? Mayɛ ne ho adeɛ. Okay. Mayɛ ne ho adeɛ. Na ne ho adeɛ yɛ no, na nsɛm bebree wɔ mu nti na na nti na na mentumi nyɛ yɛ. Ɛyɛ nsɛm bɛn na na ɛwɔ mu? Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, me meyɛ sremni. Okay. Nti mekaa sɛ mekɔyɛ na wɔka kyerɛ me sɛ sɛ menim sɛ sɛ menim sɛ sɛ nkwadaa nkwadaa sɛ mepɛ nkwadaa no deɛ a, wɔagye wɔn nantwie na mese no, amammerɛ nsesa amammerɛ. Ah nti serɛ mu yɛnye nantwie ansa na Daabi sɛ watumi. ɔn sɛ sɛ wofa wo kurom sɛ nua no ɛna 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 wotua nantwie ma no but. wokɔfa obi wokɔfa wokɔfa obi obi di hyɛ na sɛ bi a wɔyɛ mfa so bi a wɔyɛ wangrani a mm-hmm. wɔn sɛ wobɛyɛ na wɔbɛyɛ na wɔn mama mmirim okay but wɔn but wɔn nyina wo wɔ wo bɛma ama mmirim okay wɔte aseɛ ah, nti na nantwie na wɔn gye ne ni wo ama mmirim dabi na na wɔn mama mmirim but ba ba na ni wɔn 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 mama mmirim okay wɔte aseɛ okay nti ɛno na nti nkɔ hɔ ara nti ɛno akyi no ɛna maame bi wɔ tutu kɛfɛ na ɛyɛ akua dɛ mm-hmm. Ɔne saa ma saa ɛyi ɛyi yɛkyɛ ne tena no mehunu nkyɛ mehunu a mefaa ne ne tenaeɛ. Okay. Nti maame nso na ɔne me nka. Nti na Ma, maame akua dɛɛ no. Na ɔne me nyɛ firi ɛne sɛ last yɛ yɛpɔn asɔre. Ɛna maame no nyaa didi kakra na maame no ka kyerɛ me sɛ sɛ mepɛ mempɛ o. Ɔbaa no nkra mɛba. Ama sɛ nkra no baa na ɔmo kyerɛ me sɛ ɔmo ne me nya asase no ɛna me sɛ okay fine mate. Na maame akua dɛɛ no wɔyɛ ɔbaa no deɛn a? Ɔyɛ n'akumaa ɛyi yɛkyɛ no nua panyin ware ɔno no nua bɛɛma. Ok, ɛna ɔno maa wo saa warning no. Ahaa, nti na me me gu so yiyi a ɔka kyerɛ me sɛ meyɛ tani na me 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 sɛ mepɛ deɛ a me nkɔpɛ me kurom tani. Oh, Na me sɛ fine. Adɛn tani nyɛ nipa? Me sɛ fine nti deɛ nti nti nea ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɔka kyerɛ me sɛ me ho fi. Ɛna me sɛ saa nteɛ deɛ a sɛ ɔsoro na bɔɔ me bɔɔ no deɛ a ɛna me domee no nti maame maame nti maame. Wo domee maame akua dɛ? Ae, me me fa nsie. Adɛn wo dome dome nkurɔfoɔ? Sɛ sɛ tani ho efi deɛ a. Sɛbi, me me nso sɛ sɛ yɛ den a maame sɛ me nso sɛ yɛwɔ me bi. Yeah. Nti ɛno no mu ara. Ɛnome no kyerɛ mu woyɛ dɛn na wodome no? Meka kyerɛ sɛ sɛ ɔsoro na ɛbɔɔ me bɔɔ no deɛ a ɔntwa no so ka. Ɛwɔ deɛ ɔkaeɛ. Ɛwɔ deɛ ɔkaeɛ because because ɔtɛ ne nyɛ fi. Okay. Fine. Nti nti ɛno akyi na maame ka kyerɛ me sɛ ɔbaa no kura ba no fine. Nti wɔn mu ara na ɔbaa no kura no ba ahasi. Ahasei no yɛ fine a. Kona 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 hɔ. Na nea ɛkɔbaa ne sɛ maame ka kyerɛ me sɛ sɛ ɔbaa no kura no bɛ hɔ wie a. Wɔn kwan a wɔn kwan a wɔfa so ma nkwadaa no adwene afi mu so anaasɛ bi a nkwadaa no nka nkwadaa no bie. Okay, saa time ɔde nkwadaa no firi wo nkyɛn, wo ɔbaa no ankasa wo yere no, na wo ne ne ntam te sɛn, na moako, na biribi asi anaa? Na deɛ ɛwɔ mu sɛ na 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 me ne no nni ntɔkwa biara wɔ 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 ɛɛ saa bere no mu. Okay. Hmm, na afei so koraa me nso mewɔ nneɛma bi wɔ hɔ a adeɛ a na ɛde na tɛ bia na ɛde ntɔkwa no ba no. Wote aseɛ? Mewɔ anasɛ bi wɔ hɔ a a na wɔsɔ ne ba but na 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 bi a nnɛ mɛtumi aba sei nti na Nti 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 na me me ba saa nneɛma no nka me ho no. Okay, nti na kyerɛ sɛ na wo ne no ko, na ntɔkwa wɔ wo ne ne ntam. Ah, sɛ awadeɛ bi deɛ na nka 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 wɔ mu nka nka saa. Ɛyɛ deɛ na ɛda ɛde ntɔkwa no ba. Oh, deɛ ebi te sɛ ɔn sɛ sɛbi o sɛ nipa deɛ sɛ me me fom a ɔsɛ me kyɛ sɛ sɛ ma fom. Mhm. Ba ɔno ɔno fom no sɛ ɔka na ayɛ duabɔ. Mm. Me so saa so saa saa so me me so ɛyɛ deɛ me nte aseɛ ɛyɛ deɛ ɛbɛdidi. Okay. Nti ɔno fom na bi a woka sɛ obi yere wafom wɔnye ntum sɛ wafom. Saa na teɛ. Mm. Na afei so na ɛnɛ bi wɔ so ɛnɛ ɛnɛ ɛne kwan sɛ ɔbaa yɛ but wɔyɛ na ɔka na na adidi. Wɔte aseɛ. Ɛna di ɛna didi di mu ara nti ɛna ɔno so no sɛbi ɛɛ ansa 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 na ɔde nkwa bɛba no. Mehu na nkwa tu dada. Na wawo mmienu. Na saa nkwa mmienu akyi koraa no baako wɔ mu a ɔbaa ma afia no. Ɛkwan a menam so koraa ma mehu nkurɔfoɔ yɛ abi koraa me maame no na menim no da but mhm. ɛnam no so ɛna ma mehu saa maame no sese me no kɔsɛ saa maame kɔ sele kwa me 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 de ne ka me ntua nwieɛ wode wode nana ka me me nka na ada o ɛyɛ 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 saa ɛyi abanoma no a ɔde ma ware me no mhm. akora no ɛkɔyɛ ade bi na ɔkɔ ɔyera kakra maame sɔnsɔn anam kɔ metu saa na ma ɔno nyinaa sese no wode me ma no kɔ Mahwɛ nkwadaa no bɛka sɛ bia mehwɛ me mma ɛna wo so wokɔ so wagya me ka sese no sese me bakofoɔ sese deɛ na menyɛ na na me mentua wo mma ho ka san ntua me mma ho ka san nka ho bio. Nti saa nkwadaa no mmienu no deɛ mhm. na wo ne ɔno ne mma no mmienu no nyinaa na ɔne wɔn nyinaa na ɛteɛ. Na na ɔne baako no na ɛteɛ. Baako pɛ. Na ɛteɛ. Eh, plus deɛ wo ne ne woyɛ no. Eh, wo ba panyin wɔ mfie sɛn? Ɔwɔ 17. 17 years. Ɛsɛ nea wo yere n'ani afi kakra. Ah, ɔnyɛ akora saa. Deɛ odi hɔ nso wɔ sɛn? Ɔno nso wɔ 14 na deɛ ɔtwa so so last one nso wɔ 13 na 12 hɔ baabi saa. Okay. Mfie num ni a ɔde nkwadaa no firi wo nkyɛn no, woabɔ anan abɛhwehwɛ wo ma no akyira kwan? Ah, makɔ hɔ. Metaa kɔ because sɛ nkwadaa no yare koraa na gye sɛ me na mekɔhwɛ wɔn ansa na masan aba. Mekɔ hɔ tɛm biara. Wokɔ a, ɛyɛ a na wo ne wɔn ntam te sɛn? Na abusua no a nkwadaa no wɔ wɔn nkyɛn no nso, deɛn na wo ne wɔn ka? Abusua no deɛ, ebi wɔ hɔ a, n'ano yɛ mekɔɔ sei, ma manto obiara, mekɔtoo, mekɔɛ na mekɔɛ na aka, na mekɔɛ na mekɔtoo me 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 mma mmienu koraa na ɛwɔ fie hɔ. Nti ɛno akyi na aba abayɛ kumaa yi baa na me me na mekura wɔn sɛ fine ba, me mekura wɔn sɛ neɛ me ba nte apɔ nti mede no kɔ dɔkta, na mede no kɔɔ dɔkta, mekɔɛ na mo nso akwadaa nya ɔɔsa. Ɛkɔm nti nti nyɛ kɔm akwadaa wonya ɔɔsa. Ɔɔsa ɛkɔm na ɛde ba ho. Ɛsaa, ɛna mesan baeɛ. Nti ma nti m'asɛm nti me deɛ me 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 ha mba ɛnyɛ ɛnyɛ biribiara nti me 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 ɛnyɛ me ma ma baabi a me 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 mo twɛ ma nso. Because me meyɛ agya. Nti fa nti sɛ ɔbaa nim sɛ bi a nkwadaa no agya wɔ baabi di a, ɔmmra no mɛkyerɛ mu sɛ bi a nkwadaa no nyɛ me mma no wɔ mo. Sɛ nte saa so deɛ a, deɛ nti a deɛ nti a deɛ nti a ɔde tu nti ɔde nkwadaa no kɔɛ na me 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 hu nkwadaa no a wɔn nso nkwadaa ma me no. Ɔmmra ɔmmra no na ɔmmɛkyerɛ me aseɛ. Okay. M'asɛm ano. Yo. Eh, wo ne ɔbaa no, mo gyaa awadeɛ no ansa wɔfiri wo nkyɛn akɔ? Daabi. Ɛda a ɛtwa toɔ a wofiri wo nkyɛn no, deɛn ɛsi, deɛn na ɛsiiɛ ɛma wotumi nya akokoduro faa nkwadaa no Da kɔeɛ? no a maka dii na ɛyɛ awada te sɛ ɛte sɛ nnɛ a mekasa yi. Me metwa bubu yaa. Na mese sɛ fine, mese yaa neɛ me mepia ba no mebaa na woso agyina akɔ kɔpɛ nam atɔ no so yoo. Nti mekɔ baeɛ no ma me mebaa na obiara nni fie hɔ. Okay. Aha nti wɔkɔ no wankra me. Hmm. Nti wo baeɛ na ɛsɛ wɔde nkwadaa no kɔ. Ah nkwadaa no kɔ. Afa ne nneɛma nyinaa afiri wo dɛm. Ae ae ɛkɔ. Ɛhɔ ɛhefa na wɔfiri kɔeɛ no? Kenya ase. Ahafo Kenya ase anaa ha yi ara Kenya ase? No Ahafo Kenya ase akura. Nti wohwɛ a ɔhan kaa no ɔde nneɛma no guu mu anaa sɛ efie hɔfoɔ obiara ntumi anhunu deɛ ɛyɛɛyɛ ɔbaa no kɔ obiara ammisa no hwee? Nea ɛteɛ ne sɛ baabi a ɛte no nkuraase bɛnbɛn but ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ bi ɛnyɛ ha ne ha ɔsɛ obi kura ha nti wohu sɛ akuraase no nte sɛ ha a ɛyɛ plain saa no nti ne nti menim kwan ko a ɔfa so a ɔtumi de ɔtumi baeɛ. Okay, bɛrima a wakɔ adwuma na wabɛduru fie, wonim sɛ wo yere ne wo mma wɔ fie na wobaeɛ na wo yere ne wo mma nyinaa nni fie, sɛn na na wo feeli faa? Anammɔn bɛn na wotuiɛ? Da deɛ anyɛ bɛtɛɛ, mantumi anna. Mantumi anna. Nti metuu anammɔn. Na ansa na ha ansa na ɔbaa ne nkwa nkwa ɛbɛba no, da na me ne maame no ko tutu kan meka sɛ ɔka sɛ mete na me nso me ne no koeɛ no. Ɔka kyerɛ me na ɔyɛ sɛ Ɛɛ sɛ ɛyɛ ɛka ne sɛ sɛ ɔbaa no nkwa no ba ase wie a meyɛ deɛ mesɛ nkwa no mesɛ mesɛ nkwa nkwa no da. Na sɛ nipa a ɔkaa saa asɛm no kyerɛ wo no wo ɛnyɛ ɔbaa no maame no no ɛnyɛ ɔbaa no papa bi no no eti deɛn tumi na onyaeɛ a wɔde kaa saa asɛm kyerɛ obi a na wayɛ biribi ɛha no nti na wɔka saa kyerɛ wo. Nea ɛteɛ ne sɛ yɛpɔn asɔre no Ɛna ɛna sɔfo bisa me sɛ na papa na ne nti na ɔyere yɛ ne ho adeɛ no sɛ oh fine ɛno deɛ matu hɔ anamɔ dada akasa bi a akasa bi a me abusuafo frɛ me na ma mahu deɛ mɛyɛ afa ho no na na ɔso yiw na na mekɔsɛ sɔfo sɔfo mesrɛ wo aha yɛ aba yi sɛ ɛka sɛ no wɔ ha bɛha adwene nti wopɛ akɔ fie na mmra fie na me ne wo nka no fie ɔse da ɛna nti sɔfo frɛ me a me ne di nkɔmmɔ bi na ɔka me saa saa nti ohia ɔbaa nso na ɔba ɔno no kɔ no ɔbaa nso adi nkɔmmɔ bi na me so fine okay. Nti sɔfo frɛ wo deɛ na ɛyɛ wo nko ara. Ɛna nti mewie no me me so maame sɔfo so bra no ɛna ɔbaa nso kɔɔ hɔ. Nti ɔbaa kɔɛ na ɛna maame no di akyire kɔɛ no me so maame mesrɛ wo ade yɛ ba no nkɔmɔ nti wo padeɛ a ɛmɛ nwie ne nyinaa nhyia. Nti hɔ hɔ na ɛde ɛde asɛm no baeɛ a akɔyɛ dede no. Ɛhɛn sɛ nka wei deɛ nka woka nka ɛnyɛ hwee nti ɛyɛ dɛn na ɛde ntɔkwa baeɛ? Sɛ me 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 meka me meka sɛ meka saa na ɔka kyerɛ me sɛ menim nyansa ɔno ɔno no sɛ maame no tam bia saa because meka sɛ last because ɔno kɔ afi kɔ ɛkɔbɔ me ka saa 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 maame maame korɔ no ɔno koro yi ayi akua dɛn no ɔkua dɛn no ɔno koro yi ayi ba ma mi mi yi mani okay nti wei wei na ɔka sɛ mi tani mi ho fi ne deɛ in fact ɛyɛ me ya okay ɛna maame no yi yi a eyie no wo nsa kɔɔ no so anaa wobɔɔ no nti kora saa deɛ no sii no koraa no ɔgye ɔbaa no kɔtena bi sɛ ɔbaa ɔbaa no wagye no na abusuafoɔ se Ɔmfa nkwadaa mbra na ɔmo nkyerɛ me nyansa. Fine. Na me sɛ okay, ɔbaa wagye no deɛ a fa, wo na ɔba, fa, fa ɔba. Nti na me sɛ, me sɛ kyerɛ deɛ nkwadaa nso menkɔ fie na ɔka kyerɛ me sɛ nkwadaa nkwadaa nso ɔma nkwadaa no nkɔ. Nti na me sɛ ah, sɛ deɛ nkwadaa no nkwadaa no sɛ me mma. Nti hɔ me ne yiyi yaa nti metwɛn ɔtwɛn no, na me sɛ maame mesrɛ wo. Gyae, because woyɛ panin, so so woyɛ sɛ deɛ ɛkɔ bi a mebɔ, wɔka sɛ mabɔ nti gyae no mfa mma nkɔ fie no fine na ɛna wɔde nkwadaa baa fie. Nti kura nti asɛm de ka si hɔ ansa na nti wohwɛ a ɛmi sɛ gyama ɔno abusua wɔde ka dwene ho ansa na ɔbaa no yɛ saa de because waka waka kyerɛ me sɛ ɔbaa no nkwadaa bɛba ampa ampa sɛ fine me ba magye me ba abusua sɛ menye no wagye no nti adeɛ kyɛn no mɛ fa kaa na mɛka sɛ abusuafoɔ sɛ fine saa ateɛ deɛ a mo ba no wɔn sɛ wɔnim nkyɛn biem maame no agye ne ba ɔsɛ mo nyɛ nti mo agye no deɛ a nti mma no deɛ mehwɛ mma no na na abusuafoɔ saa nkyɛn deɛ sɛ meba a nka meba ka mehwɛ obi a ɔbɛyɛ adanseɛ wɔ mu sɛ yɛakyɛ no nkyɛn bio na mesɛ fine mate nti mesan baa na yɛkyɛ asan asan aba aba me fie hɔ mankasa. Na sɛ saa berɛ no na ɛsɛ sɛ nka wotumi de wo nan si fam fi sɛ na Akua de aka akyerɛ wo sɛ wɔbɛgye no ama wagye no ama abusua afrɛ wo nti ɔbaeɛ no a wobaeɛ a wobɛhuu sɛ wo yere wɔ fie no ɛsɛ sɛ nka woyɛ biribi. Ɔbaa mebusa no sɛ ɔkɔɛ na ɔsɛ ɔno deɛ mentwa so na maame deɛ me ahaa wɔho asɛm a ɔkae no nti me so me so aha me because me sɛ bi a ɛyɛ dɛn a me deɛ me deɛ dadada nyinaa ɛte hɔ dadadada ɛna me sɛ aware gya me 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 mum de na mempɛ. Okay. Nti da da ɛsi ɛka sɛ no ɔka kyɛm sɛ ɔne ɔnware biem. Ɛsɛ moatu nsa agu so ama wadeɛ no agu. Mo de nea ɛwom ne sɛ da ɛsi na a ɔsɛ ɔnware biem no sɛ me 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 nkɔ so na binom ka me ho ne me nkwa na mekɔɛ na mo sɛ ah. Nti ɛkae ara kɔsii sɛ, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ mese mehia me mma deɛ a, me yɛ yɛnsan mmɛ Kenya ase ha na na Kenya ase na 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 sɛ sɛ san ba no sɛ ɛdi bɛyɛ na ɔtwe pɛ ɔmo ɔmo frɛ me anaasɛ deɛ me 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 ɔmo ma ɔbaa no nkwadaa aba no sɛ bɛyɛ biribiara bɛyɛ bɛwie pɛyɛ. Okay, wo Ɛna deɛ mete yɛmfa yoo. awareɛ no asɛm no nto nkyɛn. Sesei no, ɔbaa yi, wo ne no teɛ no, na woboro no? Hello, ɛborɔ deɛ Ne mmorɔ no mu no deɛ deɛ ɛwɔ mu sɛ ɔno no asɛm bi kan ɔno no ɔyɛ obi a na ɔtumi fa nneɛma kakra nkra egu ne mu. Nneɛma bi te sɛ sɛn? Nsa. Okay. Wote aseɛ. Otwa bi ankasa. Nti last ne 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 ba baa baako ɛma afia no ne baa na akwadaa no su na nso musa dɛ na ɔsɛ o wɔn na abɔ no mehwɛ na ayi ɔn sɛ nsa bɛyɛ na ɛwɔ adeɛ mu nteantea bi saa no. Ɛ sachet anaa. Bebrebe nkɔka edededededede. Eti otwa bi nti na wobo no anaa. Memo no. Wammo no da. Tie ɛboɔ deɛ ɔne me ko a ɔne me ko me nso me ne no ko because ɔno sɛ. Na wɔba ahoɔden yɛ sɛn a obetumi ne wako anaa ɔso wakyɛn wo. Tie ntɔkwa ne sɛ ɛnyɛ sɛ mɛ metumi nsa abɔ no wote aseɛ mentumi nsa mmɔ no because ɔno menka mbɔ no ɛmmoa. Okay. Ko ko ɛkɔ no sɛ yɛ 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 ano ano wote aseɛ ɔka na ɔka na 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 mesɛ maka bi. Okay. Okay. Masɛm ano no. Yo nti ne korakora deɛ nti na ɔbae deɛ na yɛnyɛ mfa Me deɛ me deɛ mba deɛ deɛ mbae ne sɛ ɔno nkora no kɔ ɔkɔ so ɔno na hɔ so yɛ akura ɔno ɔnim sɛ hɔ yɛ akura ase na me nko ara na wagya me hɔ saa ɛna me me brɛ hwɛ me mma na me na me san tua no mma ho ka nti me srɛ sɛ adaworo ma mehia me mma ofiri sɛ adekɔdeɛ ntiri a a ɛha ne titiri nti a ɔde nkora no kɔɛ no a ama me me mehu deɛ meyɛ me ho da biara me ti nsuo no ɔmmra ha no ɔmmɛka nkyerɛ me na na me san ka me ma no bɔkɔɔ me ne ne ni asɛm biara. Yo, ma me kɔ ahoma no so na eh, yɛkya. Maya. Maame mpakyɛw me tie wo. Wo te sɛn? Ah Nyame adom oo. Yɛda Nyankopɔn ase paa. Wadaroma, wo nim ɔpanyin bi a yɛfrɛ no Emmanuel Azure? Mpakyɛw. Wo deɛn no no? Mepakyɛw, me kunu no no. Yoo. Ɛɛ, yɛwɔ ha yi ara na watoa yɛn, na ne nkɔmmɔ a wɔde abɛbɔ yɛn nyinaa ne sɛ wɔne wo na na ɛteɛ. Wɔne wo anya nkɔdaa mmamu mmiɛnsa a mo ba panyin koraa wɔ mfeɛ dunson. Ɛɛ, wante me kita me, wante me gyaa me. Wɔhuiɛ ara ne sɛ wɔkɔ adwuma da koro, wɔbaeɛ no, na wɔasesa wo nneɛma ne nkɔdaa no nyinaa afi akuraa de wɔnom aba Kona. Mfeɛ num ni, wɔntee wo nka. Wɔnim nea enti a ɔno ara ne mma nso so no, woagye wɔnom afiri ne nsam. Enti, waba sɛ yɛmmisa wo sɛ, deɛn na ɛwɔ hɔ na ɔpɛ sɛ ɔhunu ne mma no na ɔnya kwan hwɛ ne mma? Nkyerɛmu bi wɔ hɔ anaa? Yoo maame mpakyɛw meda wo ase paa Nyame nhyira wo. Mewɔ nkyerɛmu kakra. Okay. Mpakyɛw ɛyɛ bɛrima a me ne no awo mma mu mmiɛnsa ɔka saa ɛyɛ nokorɛ. Me deɛ mefa no sɛ me kunu no no aware biribiara mu a me kunu no na me ne no te. Nso ma mɛ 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 mɛka kyerɛ wo sɛ bɔyɛ no amfa mamfa awareɛ kwan so atɛteɛ nko ara na wɔde me faa mu. Ɛkyɛ sɛ meka sɛ mɛka a m'asɛm bɛwa. Deɛ nti a ɔsɛ mede nkwadaa no memfa wɔn nnwane da bi a ɔba ha ɛbɛhwɛ nkwadaa no. Me ne no na na ɛteɛ, me ne no te no, koraa me ara na mekɔ baabi na mede ahwɛ nkwadaa no. Na boy wei kwan a ɔde mafa so deɛ, kyerɛ sɛ ne dini koraa na mepɛ sɛ mete. Nkwadaa no memfa wɔn nnwane. Deɛ ɛkyɛ, Mmerɛ bi wadi a kan ɔba aka ha no. baako, wo se wontumi nkyerɛ mu, ɛkwan a ɔde wo afa so, kyerɛ yɛn mu, Mepataae, yɛwɔ adagyeɛ memfa paa wɔn nti na nnwane. yɛafrɛ wo yi. Da biara no, wɔba ha, mmerɛ bi a ɔba ha bɛhwɛ nkwadaa no. Ama deɛ ɔpɛ biara, nkwadaa no hia sika a, ɔma ne wɔn sika. Ama seesei no koraa no, me ne no, mmaa no a, mmaa mmienu. Ɛkyɛ sɛ ɛnde wɔnhwɛ wɔn o, bɛrima na ɛka sɛ ohia biribi a, wɔma ne wɔn mo. Yae, Wɔnhwɛ wo wɔn mo. se ɛkwan a wɔde wo afa so, wɔamfa wo amfa kwan pa so nti ma wompɛ sɛ wobɛte ne din. Ɛyɛ kwan bɛn? Kyerɛ yɛn mu. Maame, me ne no te hɔnom no, bɛrima yi, kyerɛ sɛ ɛborɔ ne ateteɛ na ɔde me nam mu. Ɛborɔ paa, ɛborɔ na ɔde me nam mu. Enti Emmanuel na ɔbo wo? Me ne no te hɔ no, meyɛ no bɔne da. Me ne no te hɔ no, wɔyare da hɔnom ma me, mete ne so bin na mafa akɔhwie agu. Bɔyɛ yi nyinaa anyi mayɛ, ɔde me fa ɛboro kwan so. Enti ɛno koraa na adwendwene bɛtɔɔ me so maa mede gyaa nsa nom. Mehuu no sɛ na me yam ahye me. Ɛ-ɛ-ɛ, Yae, me ba o, mpakyɛw, ɛdeɛn na na ɛde borɔ no ba? Deɛn na na woyɛ a ɛma wɔbo wo? Yo. Wɔpue na wɔba na mekɔka na adane ntɔkwa. Ɛberɛ bi koraa wɔpueeɛ na mawo me ne ne ba no a ɔtɔ so mmiɛnsa no. Nti wɔpueeɛ a wɔkɔeɛ ɔbaeɛ na mekɔka kyerɛɛ no, ɔbaeɛ na ɔbisaa me sɛ, ah, na anadwo sɛn na medware akɔ? Ɛna mese, ah, nkurɔfoɔ bi koraa, akura no sene ɛte no so no, me ne no mmienu nko ara, akura no a ɛbɛba ɛmu twe. Ɛna wɔbisaa me sɛ, anadwo sɛn na medware akɔ ɔda akora ketewa sɛ na mese, nkurɔfoɔ bi baa na mesuro wɔn, nsɛm a wɔbɛbisabisaa no na mesuro. Ɛna mekɔkaa, mekaa sɛ yaa na yɛwuraa dan mu. Nti kwan a wɔde me nam so na ɛmaa meyɛɛ dɛn, ntɔkwa siiɛ, ɛna ɛno deɛ wɔbɔɔ me paa na akɔtɔ da me nan so. Gyina so, yaa gyina so me ba, Emmanuel. Mebisaa wo sɛ, wo yere wo bo no, wo se daabi, ɛyɛ ano ne ano na mo yiyi akɛkɛ. Wo yere yi asɛm a ɔka yi, wɔse wo bo no ma. Ma, maame, me, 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 ti, deɛ wohu sɛ ɔho. Ɛno nti na Nyankopɔn bɔɔ, ɔbɔɔ nneɛma bebree wɔ wiase mu ha no. To bo, me. Nti wɔn deɛ wɔsɛ mede mede nkwadaa no aduane ɔna ɔpɛ ara na ɔde akɔ baabi mebrɛ ɔpɛ ara ɔda baabi a ɔpɛ biara Ya. maame baabi a ɔpɛ biara So gyina so ɔmfa twɛn me nyɛ ansa dɛn twɛn me ba ma yɛnyɛ no ɔnkɔ maako maako Emmanuel wonya me ho wɔs adeɛ wonka wo Yaa ee. ɔbaa na wayɛ me ho adeɛ ɛnde ɔna ɔsɛ mede nkwadaa no aduane a wode baabi ɔpɛ biara no Ne mma no koraa di adanseɛ, baabi ɔpɛ biara ɔmfa me nkɔ. Yaa gyina so, meba, mepɛ sɛ mebisa Emmanuel asɛm, twɛn kakra meba. Emma, wo yere yi wɔse ɛborɔ akura no ase, akura tuu, wo ne no nkoa na ɛhyɛ hɔ, ɛyɛ ani no wate wo nsa asi no so na tuutuutuutu, mebisa wo sɛ wo bo no, wo sɛ wo mu no? Ɛyɛ saa, me bo no. Tie, me, deɛ asɛm a meka ne sɛ, fine, sɛ, sɛ ɔse na meyɛ no deɛ ɛnyɛ, me bo no. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ɛte sɛ? Deɛ ɔka yɛn kɔ bɛ, nti saa ɛteɛ deɛ a, ɔhu sɛ wiase no, nti na Nyankopɔn bɔɔ biribiara, nti, nti ɔnim sɛ, wo deɛ, wo deɛ, wo deɛ mehia no. Nti na, nti na Nyame bɔɔ Bible, bɔɔ biribiara wɔ wiase mu ha no, because me ne, me ne te hɔ no, ɛhɔ no, obiara ni ɔka me ne ne ho, ɛka Nyankopɔn ho. Fine, waba, me ni, ɔno ni. Me gyidie ni. Me asɛm a mebisaeɛ no tie me se ɔse wanka sɛ baako o but baako pɛ bi koraa na ɔka sɛ wobaeɛ na ɔdware akɔdaa anadwo ɛna wobisa sɛ adɛn nti na anadwo berɛ na ɔdware ne ba na ɔse o nkurɔfoɔ bi baa hɔ ɛno no woto hyɛɛ ne so woboro no. Ɛnte saa. Sister. Ɛnte saa. Yɛakya. Ɛnte saa woboa. Maame. Deɛ woka yi wo wura se ɛnte saa ɛnyɛ borɔ nti na wodwaneeɛ o. Wɔboa. Wɔ Ma mentumi mentwa ntɔ nto ne so da. Mentwa ntoro o. Ɛhɛ ɛn ɛkɔ a ne ma fa mu nyinaa no, me deɛ me ne no yɛ adwuma. Kwasi Abuo de bu, wo na wo na ɛte hɔ, Kwasi Abuo de bu me nyinaa, manyɛ no hwee, me se menyɛ no hwee, menka no hwee, me deɛ mede ama deɛ ɔhata wei. So ɔse metwa ntorɔ, ateetee a ɔde ma fam, nkora yi koraa no, wɔn nan sisi fam sɛ mekɔ birthday, makɔ birthday kɔ obi ama me aduane a mabɛnoa dadesɛn koraa, ɔse ae menkɔpɛ me dadesɛn no manoa ne mu. Wɔma me akɔnhoma, wɔyɛ me hwe, boy wei. Ae, Na yɛ, mepɛ sɛ yɛkyena. meka nsɛm, boy wei paa sɛ wɔnyɛɛ me hwee a, wo na wo na te hɔ no. Yaa, mpakyɛw o, me ba o, saa berɛ no, ɛ, ateetee no nyinaa mu na wotumi tenaa akuraa no ase ara ne no woo mmiɛnsa a? Maame, hwɛ, mpanimfoɔ frɛɛ me, ahe, ɛ, ɛhɔ hene koraa frɛɛ me sɛ, na wɔn bisa me sɛ, adɛn, a, boy wei, deɛn na ɔde ayɛ me? Mese, na menhu, ɛkyɛ sɛ, na, ɛkyɛ sɛ na ɛyɛ me nwanwa. Ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ae, mepɛ a, meyɛ ɔbaa a, me deɛ memfa nkwadaa no nkɔ. Na ɔhunahunaa me. Mepɛ a, memfa nkwadaa no nkɔ, mɛhu deɛ ɛbɛsi. Nti me maame mo koraa bɛtumi ka kyerɛɛ me sɛ, na adɛn, deɛn na boy no, aduro so na ɔde wo kɔ anaasɛ deɛn? Mese, oh, ɔbɛsesa, ɔbɛsesa, ɔbɛsesa. Afei mehwɛ a na mabrɛ, mekɔ bɛ, ma, ɛkyɛ sɛ makɔ bɛɛdee saa de ahwɛ nkwadaa yi. Nkwadaa yi koraa no, Mese ɛdan a yɛte mu, nkyɛnsee sɛee, na wɔn deɛ wɔda, na nkwadaa yi sɔre a na nsuo sosɔ gu wɔn so, na akɔ akɔ ne ba panyin no wɔforo soro na masesa nkyɛnsee ama saa tam na wɔsua, na wobɛhu a na awerɛho. Nti na Maame, ɛ ɛ Emmanuel mentwa Adjei ntorɔ na nto wo so ɔnyɛ da, adwuma saa ɛnsa berɛ Nyame no koraa anaa? bɛtua me ka. Wɔn na ɛte hɔ, mentwa ntorɔ da, Ya ɔdi mu anadwo yae du mmienu, na ya. wɔbɛfiri deɛ ɛbɛdi. Yaa kyaa. Maame. Saa berɛ no, na Hima no ɔnyɛ adwuma anaa? Saa ta saa na ɔyɛ ɔtwa foto. Wayɛ Foto na photographer ɔtwa. pɛn? Ɔtwa foto. Ok, Ɛna ɛda no ɔtwa. a wo woyi wo nneɛma de nkɔdaa no akɔ no, adɛn na woamma no ante ne ho ase sɛ worekɔ adwuma yi, ɛnnɛ mɛkɔ, mede me mma no rekɔ, ateetee a woreteetee me nti na wodwaneeɛ wɔ aberɛ a woankra no? Maame, ɔka kyerɛɛ me sɛ meyɛ ɔbaa a me menkɔ na mehu deɛ ɛbɛsie. Ɛna mese na saa deɛ a mɛkɔ mehu deɛ ɛbɛsie. Na mefaa me mma. Wonyɛɛ me ho adeɛ. Abusuafoɔ no koraa no, yɛka kyerɛ me sɛ bɛyɛ me ho adeɛ. Wose mentumi nyɛ ɔbaa na woayɛ me ho adeɛ. Na mede me mma, mehwɛ a manhwɛ yie koraa a mɛnom aduro no mawu. Na mede me mma na mede ba wɔn baa me kurom. Mmerɛ bi a wɔba ha bɛhwɛ nkwadaa no. Ɛma seesei no, barima no deɛ ɔhwɛ no o, mmaa no deɛ Wayi wɔn mu. Bisa no sɛ, Akwadaa no, mahwɛ baako no awie ama no awie sukuu atoa no so. Bisa no sɛ, Ne kaprɛ da mu? Ne sɛmpoa da mu? Matoa no sukuu so. Wo deɛ, mommisa no ma me sɛ nkwadaa no, wɔyɛ wɔn dɛn? Mate, ma memmisa no. Yima, Wɔawie wo sukuu mma no sɛ nso kɔ, ɔde wɔn dwane, wonhwɛ Maa wɔn. mente saa. Wo ba no sukuu na ade no kɔeɛ. Menka no ada o. Wonim, sɛ ɔse meboa a, ɔho, sɛ ɔse meboa a, mɛba panyin no, matɔ fon ama no. Dabi, nyɛ panyin no. Wɔse wo wo wode nkwadaa wode nkwadaa no baeɛ koraa wonhwɛ wɔn mo. Ɛnte saa da. Hwan na ɛyɛ a wode sika kɔsi ne so? Kane na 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 mesane sika si eh, ma gu fɛ fɛ eh, obusapin na ɔdama ɔdama mu akɔ ne fon yera nti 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 la afiri afiri me ma yi so. Nti nti matɔ fon ama me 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 ba ba ya. Ɛyɛ abosome bia wo sɛnde sɛn? Me ba me me nkyɛke ba ba yɛ mu sɛ last year 6 June na metɔ fon ma akwadaa no. Phone no deɛ megye. Me ba me ba odi me ka kyerɛ sɛ ti. Nti saa bere mu no ebe ebe si ne no. Aka aka ma sɛ bɛyɛ bɛyɛ 8000. Kyɛ sɛ wo sɛ ne no bosome bosome anaasɛ ebi bɛka wo nsa anaa de kɔ. Ɛno deɛ ebi ka wo nsa na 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 mede ato ama wɔn saa. Na sɛ ɔse wo akwanya a wotumi bɛhwɛ wo mma no sɛ sɛ wopɛ sɛ wosan gye nkoraa no kɔtena akuraa no ase anaa. Maame tie me ba o. Ɔse mo akwanya sɛ akwanya mehwɛ nkoraa no fine nti esei no deɛ esi kwan sɛ me na wo mma na nkwadaa no tena baabi mmom nsom ɔno na me me nkwadaa no tena akuraa na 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 mesɛ me sika ma nkwadaa ɛno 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 na ɛno n'aseɛ ne sɛn. Okay, nti wopɛ ne sɛn? Mese mehia me mma nti tie wɔse mayɛ ne ho adeɛ ɛno ɛɛ saa ho adeɛ no amammerɛ amammerɛ yɛnsesa no Ɔno koraa san se menhwɛ me mma. Fine, sɛ menhwɛ me mma, okay, ɛno asɛm a mebisa ne sɛ, m'afie ho ka na da ɔno saa saa ka saa saa ka saa saa ka no ɛyɛ hwan na etua? Nti mebisa o. Nti ɔkasa nti ɔkasa ɔyɛ a yɛ a ɔhwɛ no kasa no because deɛ ɔka no maa me nɔkora biara nim. Me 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 mma mehwɛ wɔn ɛsa ɛsa abɔ ɛsa abɔ ɔno ne ba ho ka. Wohwɛ ɔno ne mma no Yes, ka ho? me me ka na ada o. Okay, sesei no sɛ nkwadaa yi akuraa hɔnom no bɛyɛ dɛ wɔn akɔ sukuu? Wɔn wɔ. Maame, wonim yɛ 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 ofie ɔka yɛn ase o. Ɛhɔ na ɔte Kenya ase na wɔte. Mene nte hɔ but ba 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 meto ba Kenya ase. Te sɛ wo ba Kenya ase. Yes meto ba na na afo sika feel fine. Sɛ akura ase deɛ Nyankopɔn nti ɔbɔ obiara tɛ me me sese no me me si me kɔ Kenya ase a a ɔmo to obiara no nkyɛn a a nkura no obiara som ɔmo ɔmo anyi no ɔmo mfi ɔmo ɔmo nti sɛ nti kɔba sɛ bi nti ɔno ɔmfa nkura nkɔtena. Asɛm a yɛreka yi mama deɛ na mepɛ sɛ mehu ne sɛ Akwadaa yi, wɔne ɛyɛ Haruna atu anamɔn, ɛyɛ Taduamu sukuu, wɔnom akɔ ma certificate apresente ama ɔbaa yi, wafa afuro. Saa berɛ no nyinaa deɛ wɔbɛtena he? Kenya ase wɔ hɔ. Sɛ efie wɔ Kenya ase. Na sɛ nkwadaa yi, deɛ ɔpanyini no koraa anya mfeɛ dunson, nyɛ saa? A wɔn wɔ sukuu mu wɔ ha, yɛ akyerɛ sɛ baabi a wobɛhwɛ wɔn mo, mmeboa. Deɛ nti pɔtee na afei deɛ wopɛ sɛ wogye wɔn? Maame, deɛ nti mepɛ sɛ megye nkwadaa ne sɛ, Maame no na ɔde ka otu no da. Saa nkwadaa tu no, wɔn biara na otumi gyina ha yi o. Wɔn nenam saa. Hwɛ, panyin no a a a a ɔna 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 sɛ sɛ ɔhwɛ sukuu no ɔboa. Ɛti ɛti hwɛ ɛti mbɔ bra na to eight. Na akɔ afɛm sɛ ɔwɔ tɛki mu a ɔtɔ ɔtɔn nam. Wowɔ ho adanseɛ? Wowɔ ho adanseɛ? Meba. Yaakya. Wɔ ho adanseɛ. Maame. Kwaadu a barima yi rebɔ no, ɛfa bi sɛ ɛte saa deɛ a, ɛnneɛ ɛntwa yie, ɛfiri sɛ ɔse ɛtumi bɔ anadwo nnɔnwɔtwe na wo ba no, wo mma no bi afrɛ sɛ ɛkɔm de yɛn oo, da a yɛnnidiiɛ, baako ketewa a ɔwɔ mu nso koraa tumi frɛ sɛ. Maame, meka wo nnɛ, ɛka m'amanehunu, ɛka wo ne me ba nyinsɛn a mafa afuru a mawo sɛ bɔɔ ne bo wa. Sɛ ɔka saa a, me ba panyin no wɔ hɔ, ɔde wɔkɔ sukuu, wɔrekyerɛ. Wɔba a, wo na busa no, da me na me mama da. Bɔɔ ne ka saa a, na wabrɛ Nyame. Wanka nokorɛ sɛ da ba no wɔyi wɔ asi ne sɛ nkwa no nyɛ ntɔ aduane ni da. Asɛm bɛn ni? Yaa me ba o. Nti womfa sika nkɔ anaa? Mepɛ adansie, hwan so na ɔpanyin ɔmane korɔ no a woka no ɔwɔ yi? Nipa no a na wosɛ akane na wosɛn de sika si ne so no. Ɔno no ɔno ɔwɔ fie hɔ na yɛfrɛ no ayi ayi Agya Kwabena ne Ɔdaman mu ako. Ɛno akyi no, mesɛn sika papa ma ma menka daadaa o. Sika no ɔbaa yi ho bi. Ɔbaa yi ho. Maame ti hɛ sika no ɔno sɛ sika ka sika ka nsa sika no maame ɔde bɔ nom nsa. Ɛyɛ ato so bi tie. Ɔde sika no. Menka daadaa o. Hwɛ wonim last bɛɛ 3 years ni sɛ. Kwabena wosɛ wo ma nkɔ sika tɔ aduane di. Sɛ woanka nokorɛ a, Nyame de so ho asotwe bɛma wo. Ɛna ɛno koraa deɛ ne ne koraa deɛ ne nka ne nka due. Bebe ni. Ɛka no koraa nha ho. Bebe gye. Nka due koraa nha ho koraa wate. Bebe nie. Bebe gye. Bisa nsa ɔmo mu ɔmo. Ahan. Ɛyɛ kya mɛ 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 nka nhyɛ akwadaa no ano ma me ne akwadaa no kasa me ba ɛ bebe. Hello. Ɛte sɛn. Nyame adom. Bebe yɛ a wofrɛ wo papa anwummerɛ ka kyerɛ no sɛ kɔm de wo. Daabi ebi wɔ ɛyɛ ɛyɛ ebi wɔ anɔpa. Anɔpa yɛ na yɛfrɛ no sɛ yɛ book. Nti yɛ a wɔn sɛndi yɛ sika na yɛn fa nkɔ totɔ. Nti yɛ a dada sɛndi mo sika a. Ɛɛ tɔ da a. Yɛ a ɔsɛndi sɛn? Ebi wɔ hɔ a ebi wɔ hɔ a 50. Ɛɛ bebe. Ma. Ma ma me ne wo maame nkasa. Hello, madam. Ɛkyɛ a, mmienu na ɛwo ba. Barima yɛ abusua ti. Agya sunsum na ɛkata nkɔdaa so. Woate m'aseɛ? Ɛno nti no, sɛ ebia nkɔdaa no tebea bi nti woafiri awadeɛ no ase na wokɔ a, anyɛ biara nka akwamma berɛ mu koraa no, ɛsɛ nkɔdaa yi ba wɔnom papa nkyɛn na wɔbɛnya fatherly love kakra. Mete aseɛ paa maame, mete aseɛ sɛdeɛ woka no. Sɛ sɛ nsuo nom ni, sɛ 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 wo wo foforɔ, agya wo ne obi awo anaa, wo nso awo. Ɛnyɛ dɔ ama me, ɛwɔ dɔ biara mu. Meda nka me dwene nka sɛ Sɛn? maka nwoma firi ne nkyɛn o. Wanya sɛn? Akwaraa no. Ah. Afei wɔ 2 years. Na sɛ ɔno kɔɛ na na ɔno nso fa ho adwene. Sɛ sɛ ɔkɔɛ sɛ ɔyɛ sɛ sɛ ɔsɔn wɔre bi mu sɛ nipa sɛ me sɛ me nipa ntumi tena hɔ Nti saa. mentwɛn. Okay. Ɛɛ ɛfɛn sɛ yɛkya. Nti mo sɛ akwaraa no ɔbɛwie sukuu no, ɔba ne ho ka thousand koraa da, ɔbɛwie sukuu ama ɔsɛ ɔbɛsa atoa so ama Nyame nti mɛsa atoa no so. Busa no sɛ wasa ne thousand da mu, na bɔ ne ne sɛlɛ da mu, me bra mo nyinaa wɔ ha no, ne sɛlɛ da mu. Me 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 ba ɛ yɛ yɛ kyan yi wo deɛ tie wo deɛ fon so wo te aseɛ wo deɛ mihia hɔ a wa wa mi mihia hɔ a nti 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 wo deɛ bra hɔ a wo deɛ titi titi wa nti wo deɛ mihia hɔ wo deɛ bra wa mihia wo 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 fon so deɛ ɛmoa ɛnu sɛ ɔbaa no ba ha ɔn mpɛ paa adeɛ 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 bi te sɛ hɔ a ama mmerɛ ba mmerɛ ba mo nsa bi a. Wo de evidences. Aba na me nsɛm nyinaa no so mɛka wɔ sɛ yiaa mentwa ntra nsɛ wɔ so da. Ɛno wodeɛ wodeɛ maame me tie fon so deɛ ɛmmoa me me si me hia me me gan gan wode bra wae simple nti nti wode ɔba sɛ na sɛ mo wɔ lawyers fa mo bra me si me si mɛba wae ma ma madam nti wode mesrɛ nti wode me hia sɛ wode nya bi sia wɔ ha. Meba yɛ kyaa. Maame. Da bɛn na wobɛtumi aba ha? Sɛ sɛ na wo foforɔ me woyɛ naawɔtwe ne nɛ. Nti nka da bɛn, deɛ ɛbɛboa wo na yɛatie sei, da bɛn na nka wobɛtumi aba na yɛnhyɛ bɛrima yi da? Wohu sɛ ahafo Kenya ase deɛ kwan wa, yɛmpɛ sɛ ɔbɛsan atwa kwan aba na wo mmaeɛ. Nti da bɛn, yɛmma wo bɛyɛ bosome anaa? Bosome na akwadaa na ne ho, bosome na ne ho nyɛe, na matumi aforo kaa. Enti, nti, nti, hmm. Eh, ma me ne, ma me ne wo nua no a wɔhwɛ wo no nkasa. Hello, madam. Me. Hello. Hello. Maame, nkwadaa no, wɔnom wɔ wo nkyɛn a wo na ahwɛ wɔnom anaa? Ɛɛ. Wɔn asetena mu te sɛn? Wɔn nna mu a wɔkɔ trek anadwo ɛkɔm de wɔn anaa? Mepakyɛw, ebi nsii saa da. Na adɛn na ɔ ɛ nkwadaa yi, wɔn papa nie, wɔn nnya kwan nkɔ wɔn papa nkyɛn na wɔn abɛka mo nko ara mo nkyɛn? Mepakyɛw o, wɔn papa no koraa no, ɛyɛ me, madi papa no ho yaw sɛ papa no ntumi nka, papa no koraa otumi ba ha bɛhwɛ nkwadaa no. Ɛnyɛ ne hwɛ o, sɛ ɔbɛhwɛ wɔnom a, ɛnyɛ biaa no, ɔno nso yɛ agya, ɛtwa sɛ nkwadaa no, ne sunsum kata wɔnom so bi, nyɛ sika no nko ara. Na ɛ ba ɛ ma maame na ɔwɔ ba no mu, wɔnni hɔ. Ɛ ɛhɔ nso so yɛ akuraase. Wahu. Sɛ nkoraa no no, wɔn wɔ ha a, ɛn ɛte sɛ deɛ wɔn wɔ wo wo nkyɛn. Deɛ mama waka no sɛ ɛnyɛ yie. Wɔse ne ba panyin koraa wɔ mfeɛ 17, 17 koraa, 17 years ɔyɛ ɔbaa anaa bɛma? Ɔbaa. Wayi ɛ panin no yɛ ɔbaa. Enti sɛ minkyin deɛ, n'ani afi a, obetumi akɔsra ne papa, na sɛ wɔnkɔtena hɔ mpo a, anyɛ biara no, nhyehyɛe wɔ hɔ. Wɔnom ma kwan, wobetumi akɔ akwama wɔ wɔnom papa hɔ na wɔnom aba mo nkyɛn kakra. Saa na etwa sɛ ɛyɛ. Sɛdeɛ wɔn ne wɔn ne wɔn mma no ntam asɛm, sɛdeɛ akwadaa no bɛkɔ deɛ a, me me mentumi nsi no kwan. Enti bosome biara ɛyɛ a na Emmanuel ɔde sika sɛn na ɛbrɛ nkwadaa no? Akora a wanya 17 years deɛ wɔnsua. Nti sɛ ɔbɛkɔ ne papa nkyɛn a, me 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 mentumi nsi no kwan sɛ mo ɔnkɔ ne papa nkyɛn. Na Nti ɔne maame ne no mma no se ntam asɛm. bosome biara no Emmanuel sika sɛn na ɛyɛ a na ɔde ba ma ɔde hwɛ nkwadaa no? Wɔmfa bi mma o. Na ɔmfa bi ma. Wɔmfa sika mma o. Wɔmfa sika mma, gye sɛ nkwadaa no, bi a akwadaa baako deɛ ɔyɛ barima. Woahu sɛ Esiemufoɔ no so deɛ, sɛdeɛ wɔn mma mmarima no deɛ, wɔn ani wɔ wɔn ho. Woahu? Ɛnti barima no deɛ, sɛ barima no ka sɛ ɔhia book no a, ɛnnɛ yi wɔbɛtɔ ama no. Na mmaa no deɛ, wɔmfii wɔn. O mama asɛm wei yɛntumi nni no anobaabaeɛ no wɔ phone so nkɔ mma saa. Papa yi watwa ne ti a wɔse ɔpɛ sɛ yɛn nyinaa yɛhyia ɛɛ yɛkyɛ wɔ ha na ɔno nso wɔ ha ɔwɔ nneɛma bi a ɔpɛ sɛ ɔde sisi n'anim na ɔkɔfa adanseɛ de ba da bɛn na mobɛnya ho. Mepaakyɛw me mepaakyɛw me sister no wawo foforɔ afei na wanya naawɔtwe. Nti no, Enti me bra yɛmma mo mo nso berɛ a mo. nkosi sɛn? Mama, deɛ mobɛka na metie. Me, sɛ meka, me bra mo nso no a wɔde asɛm no baeɛ no, wɔn nni hɔ, nti gye sɛ yɛfrɛ wɔn. Nti mefrɛ wɔn na deɛ wɔbɛka no, na me nso mafrɛ mo, wai, mepa mo kyɛw. Agya, wo Ɛnnɛ yi kae ara, no. Nti na ɛnnɛ. me me wonim deɛ kakra meka ne sɛ ɔn so wawo mɛsrɛ sɛ bi a sɛ akonya bɛba mu a ɔn na sɛ bi a sɛ ɛbɛyɛ yie deɛ a ka mo ka mo ma me me mu da bia na nka sɛ bi na nka mo bia ka mo ne nka ɛkɔ hɔ Ne ɛkɔ hɔ. simple Okay. ɛno bɛyɛ better paa so ɔwɔ Okay. ntumi ma nti nti ɔma ha wode wode ɛhɔ deɛ ɛbɛyɛ kɔ ɛbɛyɛ yie Yo. Ae. Eh, maame, deɛ woaka no mate. Wo se wobɛpini w'akyi na woasan ama yɛate wo nka deɛ a mate. Yɛ yɛ Ae, yɛbɛtwɛn wo saa, mobɛte me wai? nka, wai? Akyire mobɛte me nka, ɛfiri sɛ me bra mpanimfoɔ, me nuanom mmarima mpanimfoɔ wɔ hɔ. Wɔn nso so na asɛm no ɛbaeɛ nyinaa, ɛsii wɔn nan so. Nti gye sɛ mefrɛ wɔn na mebɔ wɔn amanneɛ. Nti deɛ wɔbɛka no, mɛfrɛ mo. Ma, pakyɛw mate medaase bebree. Yo, me nso medaase. Nti eh, Emmanuel, asɛm wo sɛ yɛka a ɛsɛ sɛ yɛde nokorɛ yɛ adwuma. Sɛdeɛ wo yere yɛ kyaa kae, ɔmaame a nkwadaa yi wɔ ne hɔ de ato so sɛ womfa sika mma na mmom wo ba abarimaa no deɛ wo sɛnde ne sika. Maame no onim deɛ ɔka tie hwɛ ɛne sɛ bɛma ɔno bɛma bɛma ɔno osua ɔno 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 ɔne phone no nti ebesi dɛ na mɛ mas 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 ne sika si panyin no so. A ɔno ɔyɛ baa nso a ɔso menhwɛ no na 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 ɔno atom sika kɔma bɛrima sɛ ɔno ɔnyɛ hmm asɛm bi wɔ mo kwan ho ni because ɔno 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 saa koto ɔno ɔno fon panyin na ɔfon okay ɔno nso na sika no kɔkɔ si na ɔno na ɔka sɛ bi a ma ma sika ma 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 bi a no wa bɛgye sika no kɔ na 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 yɛ aka de nti ne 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 bi. Hmm? Ah, nti wo deɛ mɛsrɛ sɛ wo deɛ mɛsrɛ sɛ sɛ ɔka asɛm bi sɛ nkwadaa wa yɛ amɛhwɛ wɔn fine dan duru wa ne nhyia hɔ a na atwetwe nti mɛsrɛ sɛ wo deɛ wo deɛ mo mo mu nka mo mbɛn sɛ mɛsrɛ ka mo mo But da bi a mebisa wo asɛm bi woantumi amma me mmuaeɛ ah, mebisa sɛ wo se wo sɛnde sika sɛn maame tie hɛ sika deɛ tie hɛ dabi na nti mewɔ ha yi mesɛnde sika ma obi a nti mentumi nkae ayo ɔkɔ ɔkɔ eti ɛyi ɛnu ase yi ɛnu adua yi adeɛ bɛkyɛ ni Me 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 ma mu ayi ayi 2 million tete sika 2 million. O o currency no. Nti nti tɔrɔ bi a. Ɔba na ɔkɔ sukuu no o totɔ ne sukuu ho nneɛma. Yes me kaa sɛ. Dɛn ne dɛn ne dɛn na ɔtɔ yɛ. Ɛ first time ana ɔbɛ ɔbɛ ɛsɛ akɔ no. Ɔfɛn sɛ daa ma wi sukuu na ɔbɛtɔ so na mi si yi o. Ɛna ɔka kyerɛ mi sɛ ohia na ebi ɛyɛ ɛɛ 5.5.8. Ɛna na mede sika no sɛndee no. Nti saa no wode sɛndee a, wofrɛ panyini bi sɛ, Oh, mede sika no, ɛ, me ba no afrɛ me, wɔkɔtotɔ ne ho nneɛma, nti monyɛ mo adansefoɔ. Ɛnnɛ nkwadaa bɔne adɔɔso. Nti mede 5.8 ato ne fon so o, nti mpanyimfoɔ momfa mo ani nni akyire. Wo, woyɛ biribi saa, wotu saa anammɔn no. Ɛno deɛ, saa area hɔ deɛ, me, menni obiara nɔmba wɔ hɔ ɛka mba no ho deɛ no ho. Wote aseɛ? Na sɛdeɛ maame yi a wɔne nkwadaa no tie yi, sɛ wo, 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 wonim ne nɔmba anaa? Maame, me, menni nɔmba wɔ hɔ. Tie, ɔho, ɔho, ma, ma, maame a, maame, ɛɛ, deɛ, deɛ ɔkasa yi. Mo, mo na mote fie hɔ o. Ɛna, ɛna mo, mo nso mohwɛ nkwadaa no. Maame, nkwadaa no kɔ na wohu wɔn nkwadaa no ka, sɛ wohu maa because of sɛ. Wɔn wɔ honam kakra but sɛ wohu wɔn a wɔn honam no nyinaa ayɛ basaa because of sɛ ɛkɔm nti. Ba wɔn akɔ akɔyɛ sɛ me me mma no wɔn wɔn nyɛ akwadwofoɔ wɔn fɔ so paa nti kyerɛ wɔn twam kɔndɛm. Nti wo deɛ kyɛ dan bi no sɛ na sɛ hyia hɔ nom a wote aseɛ mm. ɛne ɛne ɛbɛbɛ biribi atwa tititititi nti mesrɛ mo sɛ wo deɛ adwuma no nyinaa sɛ mo mo nkyɛn ne wɔ ɛna me nkyɛn ne wɔ mm. ɛna ɔsoro nti Nyankopɔn ayɛ adom no sɛ bia mokasɛ mokasɛ bia berɛ sɛ yɛnyɛ yɛnhyia wɔ hɔ a na yɛahyia na because sɛ ɛɛ mmaa na ɔhwɛ na bɛrima na ɔhwɛ no ei na ɔte bi da me me ba. Me ba eh, big mama wo deɛ wɔ w'ani afi kakra eh, brɛ mu kakra yi na. Me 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 meda ase mepɛ sɛ mebisa brɛ yi ma. Mhm. Ɔn sɛ ɔrekasa no. Yeah. Ɔka asɛm bi sɛ ɔbaa no nom nsa kakra nti no yɛ a na ɔde ntɔkwa ba. Ɔbaa no nso kɔnfɛmoo sɛ nnoɔma a wɔde no faa mu nti na ɛmaa no nom nsa. Enti akɔnfɛmo sɛ ɔbo no ampa. Ɛna deɛ mepɛ sɛ mehu nso ne sɛ woyɛ barima ɛna wo ba no ɔyɛ ɔbaa ɛna nkwadaa no wɔ wɔn maame hɔ. Wokɔ hɔ da biara kɔhwɛ nkwadaa no. Enti kɔm a wose ɛde nkwadaa no, sika sɛn na wode kɔ a yɛmfa ntɔ aduane ma wɔn deɛ nti kɔm de wɔn? Menyia no ana maame mpacho menyia no ana. Ah yia no. Maame tie o. Ɔn sɛ akora wɔ nkyɛn ɛyɛ different sɛ ɔwɔ baabi o. Meba. Wɔni baabi ɔwɔ ne maame o. Ɛy na maame tie hɛ ɛkwan no wɔ o. Nti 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 sɛ nti me nti me nti me me te ahafo kanya asi. Nti bi asɛ menya na maforo kaa kɔduru hɔ a na ɔtwe masa aforo kaa kɔ. Kwan no wa. Ɛna meba mesa ka sɛ hwɛ o. Ɔno ɔno ɔkasa no hwɛ sɛ wo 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 ba a wɔde ma ware ni o. Ɔgya me ka a me a me me a metua saa ka me nti sei no nti me memfa so sɛ me metua ɔno ne ba no ka nwie ansa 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 hwɛ me mma no ma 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 me mu wɔ ya o. Ima tie tie tie. Me tie. Mede wo bɛto aboa kɔkɔte ho. Kɔkɔte. Sɛ adeɛ da ne nkyɛn a wɔmpɛ gye sɛ ɔto twene. Woahu sɛ awareɛ mu ntetemu na ɛde nnoɔma sɛɛ ba ɛma nkwadaa yɛ basaa. Me deɛ deɛ menim ne sɛ nkwadaa no akwama bi wose nkwadaa no mmɛdi akwama wɔ me hɔ na sɛ wɔn mmra mmɛtena wo hɔ deɛ ɛfiri sɛ sɛ wo ne ɔba foforɔ na awoɔ nkwadaa no nso wɔn nsusu a ɛwɔ sɛ deɛ bia wohwɛ sɛ bosome biara ɔsɛ ebisa sɛ sika sɛn na wode kɔ wonhunu ka ɛwɔ sɛ wohu sɛ sika sei na mede kɔ akɔma nkwadaa no Ɔmo school fees ni. Ɛ ɛ ɛ ɛyɛ simple me asɛm a woka no menhu deɛ nti a w'ani abere wo ho. Ɛyɛ simple nkwadaa no wɔ ɔmo maame hɔ fa ɔmo sika kɔ ma wɔn. Nti sɛ woka sɛ nkwadaa no se kɔm nti ɛɛ ɔsa yɛ ɔma no sɛ wode sika no kɔ na ne maame di anaa woyɛ bisa wo se wonim ɛɛ nɔmba no a wobɛfrɛ no wonim nti wonim wo yere no nɔmba a wo sɛnde sika ma wo ba no a wobɛfrɛ wo yere no aka kyɛn sɛ mede sika sɛ ama akwadaa no. Maame mpakyɛw o ɔbaa no ɔno no Ɔno ɔnte kurom hɔ o. Ɔno ɔnte hɔ. Ɔhwim ma 3 months na na ɔma afie. Ɔbaa deɛ wo yere no. Me Canada. Ɛna ɛna ɔno nso deɛ ɔkɔ. Ɔhwim kɔ he? Ah, ɔ ɛɛ mo ɔmo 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 sɛ yɛ ana ɔkɔtɔ bɛgutɔ wɔ ɛyi kuro ɛyi kurobo nse mi mi nim hɔ. Nti nti na fa na sei no na me ba ba baakofoɔ ɛbɛyɛ dɛ na ɛbɛyɛ dɛ me wei nyinaa matuma yɛ wei nyinaa ɛna ɔka asɛm yi sɛ me me obi awo fine nti ma nti nti sɛ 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 me me obi awo a na me ne wo te. Na wo pɛ fa nkwadaa no de kɔ sɛ mede nkwadaa no kɔ sɛ mede wɔn kɔ kwa na na mmom bɛrima wosɔre a fɔ so sɛ wobɔ mu sika berɛ biara. Dabi sɛ wode nkwadaa no kɔɔyɛ ɔde nkwadaa no kɔɔyɛ na wonhunu baabi a nkwadaa no wɔ anka yɛ different o wonkɔ hɔ kɔsra nkwadaa no o. Kyerɛ sɛ asɛm no ɛ ne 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 nkyerɛmu nie ɔbaa yi ne bɛrima no bɛrima no Afa wo ba ne ɔbaa no awo. Ɔbaa yi a yɛka n'asɛm yi nso gyaa awadeɛ no, ɔno nso so akɔfa obi na wakɔwo na wagya nkwadaa no ama maame nua. Enti ɔno hwɛ mu a nkwadaa no wɔ maame nua hɔ. Na yɛhwɛ ne sei nso sɛ sɛ yɛgye wɔn nso de wɔn ma wo a, wɔn maame ngye awadeɛ ase. Hwan na ɛbɛhwɛ wɔn? Maame, me, hwɛ, sɛbesɛbe, me, mesrɛ baatan. Sɛ. Ɛna baa wo sene baatan na na ɔbɛyɛ sɛ wo bɔ no funka funka. Why me? O de o de tie ɛna meka sɛ ɔho. Evidence bɛyɛ na ɔso de bɛba no ma me hu. Maame ɛwɔ fie. Ɛyɛ deɛ yi. O de ma ha ha mu deɛ me me nka. Me ha paa deɛ. Ɛwɔ krataa so anaa? Ɛyɛ evidence ɛwɔ krataa so. Dabi dabi ɛyɛ ɛyɛ me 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 dabi ɛhɛn ne krataa so. Sɛ nka wo ka kan. Sɛ sɛ mi kan paa maa mi ha paa mi mi kan yɛ yie. Saa ba esi fam abɛka akyerɛ mi. Dabi o de o de o de dan mu na na sɛ nyina ahyia hɔ a ɛne ɛne ne wankasa hu sɛ bia saa adeɛ wei sɛ sɛ ɛte saa mpa na ɛyɛ onye ɔne ware wɔn hu because ma bere wo. Ɛyɛ ɔbaa no na ɛde saa adeɛ no yɛ wo ana. Yes mi nka na ada ɛna bɛ. Ima no asɛm yi ne kan na yɛ kan. Ma hu saa eti ka. Wo deɛ tie maame me se sɛ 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 metem sɛ bia ɛyɛ. Ɛyɛ picture. Ɛyɛ picture. Ɛnyɛ okay wo wo deɛ memfa no saa. Ɛyɛ pictures bi a watwitwa. Ahaa ɛno ɛ yeah ɛka ho bi. Sɛ sɛ ɔho watema ase. Ɛnti wo deɛ nti mesɛ sɛ wo deɛ wei ɔnso ɔnso wei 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 akɔkɔɛ fon so. But nyame bɔ no sɛ bi sɛ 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 yɛ nyinaa hyia hɔ deɛ a ɛna ɛna sɛ mbaa mo nkwa na mbaeɛ sɛbi ɔno ɔno nso nso ɔnni ha deɛ but ɛhyia wɔ hɔ a. Wo yere yi ɔwɔ adwene mu haw? Ose. Wo yere no ɔwɔ adwene mu haw? Me deɛ me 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 nyi nni. Wonnim biribi saa? Me deɛ me me nyi nni. Okay. Uh, nti uh, yɛkya. Maame. Ya. Mpatsɔ me tie wo a. Uh, nti yɛ asɛm wɔ ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne yɛka na uh, abaatan mmienu deɛ sɛ nkɔdaa ne ni baako wɔ ɛsɛ ɔmo wɔ baako wɔ ɛsɛ sɛ obiara nya akwanya ɛwɔ ne mma ho. Ɛɛ, saa na ɛsɛ sɛ ɛyɛ. Enti yɛbɛbɔ mmɔden ara na yɛaba mo. Yɛtwɛn wo maame kɔɔ no, ɛba a, yɛne barima yi bɛkasa na afei yɛahunu baabi yɛde bɛtoɔ. Wai? Mpakyɛw yoo. Okay, meda ase. Enti, Ima, ɛɛ, ka w'akoma to yɛn, wate? Ayi, na barima no, na wakasa, na ɔse onim me number. Ɛɛ, wɔkaeɛ. Na ɔse onim me, me, number ɔde sika no bɛfa so. Onim me number paa. Ɔbaa fie a wokaa sɛ mmerɛ bi a mebaa hɔ a a me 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 baa no ɔni hɔ ɛna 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 na ɛba na a me me du afɛ fɛm ka kyerɛ me sɛ me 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 bɛrima kwasi apa na nyɛ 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 me so ba no yɛ kyan wokae. Sɛ wɔnam deɛ woyɛɛ yɛ ntia asɛm a woyɛɛ yɛ nti na maame me kaa saa na akora wɔne wɔne nkora te akura ase a wɔne ɔno nko ara na ɛte akura no ase wɔnom wotumi twe ne so tuo sɛ ɔbɛku no a. Na ɛdeɛn asɛm, me mede hyia wo sɛ wobɛku no a, ɛdeɛn asɛm na ka menka nkyerɛ wo? Wowɔ tuo? Wowɔ tuo? Ɛno koraa na woka sɛ yɛma apolisifoɔ nkyɛ wo. Ɔbaa fie woni ɔwɔ deɛ ɔka sɛ woni nti ɔkɛ na sɛ bi a sɛ ɛnte saa so ɛ menyɛ wo dɛn? Na sɛ woku no na kum wo ho bi. Tie me, tie me, tie me. Na sɛ wokunu no too hɔnom a, me, me na wasɛe m'adeɛ o. Enti abufuo na mede kaa saa wɔ fon no so kyerɛɛ wɔn. Ɛnea ɔho, ɛnea deɛ wɔn sɛ, dɛ, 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 dɛ ɔka no sɛ, sɛ nim saa a, ɛmmoa wo, why? Nti sɛ wonim me nɔmba a, wobua. Me nɔmba deɛ wonim tie, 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 me, me na meka tie. Me se, sɛ wo se, me, wo se sɛ, wonim me nɔmba. Ɔse, ma, ma, tu no, ma, ma, na sɛ ma tu a, hwɛ hu sɛ, dɛ, dɛ ɔka, dɛ ɔka, dɛ ɔka sɛ nim saa a, maame ne deɛ, hwɛ yie sɛ dɛ ɔka ne deɛ, in fact, Ebia na kyerɛ bi na ɛbɛha adwene o. Why? Me me boa da. Mate. Nti wo de mo ntwa mo mo ntwa kwan why? Nti wo de mo ntwa yɛ na yɛ den na ɛbɛba hɔ why? Wowɔ Maame me ti. Abusuafoɔ bi a wɔn yam hyehye wɔn sɛ wɔn gya nkwadaa yi ma akora a na wɔakɔdi wɔn bɔne o. Maame hwɛ na ɔnni bi. Ɛno nti na ɔho sɛbi sɛbi ɛno nti na nti na onua dɔɔso na yɛ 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 nte aseɛ no o. Sa kasa kasa wɔ ɛnyɛ pɛ. Obiara no awo wotumi adɔ dɔ dɔgye sɛbi bi wɔ a wɔn yɛ kɔ a bi a ma yɛ. Nti wɔn ano awo kyɛn wo. Wɔn ano awo kyɛn wo. Ma ma maame a ɔkasa tie o wonni hɔ bi. How sɛ wotie baako deɛ na na wogye sɛ bi a ɛno ɛno ɛyɛ nokorɛ. Okay. Wo deɛ ɛyɛ yɛmfa nsi hɔ. Na wo deɛ na wo deɛ nyamboa na wo deɛ evidence na wanka no deɛ ɛha me sɛ wanka nkyerɛ me. Ɛno mu mpa ɛno mu mpa sɛ sɛ me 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 ka na ɛnyɛ yie. Eyi tuo no na ade bɛba abɛkyerɛ me. Nye tuo asɛm. Me me tuo wɔ hɔ. Me me tuo na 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 me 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 kɔ me ntena fie no me me tam akɔto tuo. Sɛ woyɛ evidence evidence na maame de m'ani to so sɛ evidence bi ɔno wamfa hwee amma a ɛbɛha me papa. Maame, hwɛ, ɛka ne nko koraa nka nha ho. Ɛbɛgye me nsam ho. Nha ho koraa. Ade a de wɔde guo baeɛ no, ɔho. Sɛ ɛduru hɔ a, obiara no bɛhunu bi. Yo. Ɛneɛ yɛn nyinaa yɛwɔ suspense mu, yɛretwɛn evidence korɔ no na afei yɛafa afiri hɔ. Abigail Adom Kyei, ɔfiri Konongo baeɛ a n'ano yɛtena n'asɛm no soɔ no, ɛnnɛ waba. Ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛbaeɛ, wɔne ne maame na ɛbaeɛ. Na Na nka yɛrehwɛ biribi anim kwan, nanso biribi nso asi. Ma memma wɔnom akɔ aba na memmisa wɔnom wɔnom nanteseɛ. Abi, wo ho te sɛn? Ɛnnɛ woyɛ w'adwene sɛ wobɛpɔmpe nufoɔ no abɛhunahuna me, nyɛ saa? Ei, because ɛnnɛ no wohyɛ clap top o, wo yam nyinaa gu hɔ sɛ wo se hwɛ, ame wei paa, n'ano a mebaeɛ na mehyɛ jacket no wahu me yie, nnɛ mɛma wahu me yie. Ɛɛ, okay, maame na wo nso wo ho te sɛn? Okay, Abi yɛ wo deɛn? Abi yɛ me sister ba. Ɔyɛ wo sister ba? Okay, na ɛsɛ wo ba ankasa no no. Yoo, na wonim barima no a wɔne no woeɛ no? Mennim no. Abi koraa na mennim sɛ ɔwɔ Konongo hɔ. Saa, wahu. Ae, na sɛ mekɔɔ hɔ na mebisaa n'ase na wɔn sɛ ɔwɔ Konongo. Na megyee ne number bisaa frɛɛ no a, ɔbaeɛ a ɔkaa sɛ maa deɛ asie ni o. Mm, meba na mama yɛadi nkɔmmɔ sɛsi a. Abusua, maka akyerɛ wo sɛ, eh, menstrual hygiene yɛ adeɛ a ɛho hia paa. Ɛno nti sɛ berɛ a woakɔ afikyire woansiesie wo ho yie a, woanhwɛ yie a, na woakɔfa infection bi a ɛbɛka wo so. Infections no ho, ɛka yɛn ho a ɛtumi si awoɔ ho kwan, ɛtumi ma cervical cancer. Ɛno nti menstrual hygiene yɛ adeɛ a ɛho hia. Na woannya amoasen papa, woannya paade papa anwusu a, na kyerɛ sɛ woahaw ho. Ɛno nti da biara me deɛ me girls girls no me ma mo ade pa. Ɛyɛ pretty lady sanitary pad kama kama paa yɛ wode siesie ho a ɛbɛboa wo. Ɛne nka no yɛ soronko ɛbɛma wo smelly good. Ɛsan wɔ mother worth herb bi wɔ mu a ɛno bɛboa wo na abɔ wo ho ban afiri infections ahodoɔ no nyinaa ho. Ataban no trɛ na ɛmu nso adu. Ɛnnie hyɛ no nso na pɛ bi na fa ma w'abɔfra no, w'ankasa nso pɛ bi na yi so. Wowie a, na woagye Pretty Lady Panty Liner yi, ɛhyɛ mu aduasa. Bosome no, wode bɛtwa ama wo ho ayɛ wesee. Ɔbaa biara hia panty liner sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛbɔ wo ho ban na afei ama wo ɛyɛ infection free. Nti ne mmienu nie. Ɛnyɛ ɛno nko na Marcot Surgicals de aba, wɔde ɛyɛ adult diaper aba. Daa me ma so kyerɛ wo a, na meka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ kama kyɛn yɛn anomfoɔ deɛ no. Wei no, ɛmu ɔdu. Yɛwɔ nketewa ne n'akɛseɛ. Strips no nso so mu ɔden kama. Wogye baako sei no a, gloves no, ɛha wo nkotɔ bi. Yɛde nsia na ahyɛ mu ama wo a, kyerɛ sɛ ɛno ara ne sɛ wo use. Obi reka ne tirim sɛ, me deɛ diaper no deɛ, ɛyɛ a na m'ani nnye ho. Yɛwɔ adult pants nso wɔ hɔ yɛ a mmaa no ato ne din wɔ dwa so sɛ ɔbaatampa. Ɛyɛ sweet parent mepakyɛw ɛno nso ni. Wei nso yɛwɔ ne nketewa ne n'akɛseɛ. Wonya bi na wode hyɛ maame anaa paapa ɛɛ wɔnom ahwɛ yɛ ama yɛse afifi nti ɛsɛ yɛhwɛ wɔnom ma wɔnom se tutu. Ɛno nti sɛ ne ho dodo no pɛ na wagye bi na wode ama no. Ɛnyɛ ɛno nko ara yɛwɔ Marcot cotton wool, yɛwɔ Marcot baby diapers, Marcot ɛyɛ baby pull ups. Ɛdɔɔso pii. Wowɔ Nkran a, wode w'ani bɛkyerɛ mu Ɔkanhyi Drug Lane, Kumase, wobɛba Amakom Traffic Light. Mede yɛn namba no rema wo, na sɛ wosotɔ nneɛma bi ne mu a, woabɛfa bi akɔgu mu. Ɛyɛ 0242 770304. Wobɛtumi nso afrɛ 0553 291477 na wo nso woagye wo deɛ. Energy drink papapaa yi a wo ne wo mmɔfra no nyinaa bɛtumi atwa. Nnuane nnuro a yɛde ahyɛ mu no ayɛ mu ma sɛ ebe a ɛnyɛ asɛm ketewa. B vitamins, vitamin C, vitamin D, iron ɛdɔɔso. Ɛyɛ Twisco energy food drink a Promaxidor Ghana wɔde aba yi a wokura two Ghana cedis pɛ a, wo ne wo mmɔfra no nyinaa mobɛtumi atwa Twisco chocolate papapaa no bi. Ne dɛ no yɛ soronko. Wode nsuo kakra fra na wode milk kakra fra. Ɛno ara no no na wode atwa w'anum. Sei na yɛahyehyɛ no. Yɛwɔ 20 gram sachet wɔ hɔ. Yɛwɔ 400 gram sachet, yɛwɔ 400 gram a ɛno ɛwɔ tin mu. Hyɛ no nso ma me sɛ Food and Drugs Authority ahyɛnsodeɛ bɔ ho. Enti nsuro koraa, wo ne w'abusua no nyinaa mobɛtumi atwa bi. Supermarket bi a wowura mu no, bisa Twisco energy food drink na pɛ bi na wo nso fa hwɛ wo how far. Wo se no colour no nti, wohu sɛ woduru dwa mu a wontumi nhyɛ da nsere Ɛnfeeli, ɔho, confidence no wɔ fam. Ɛno nti no, aprɔse papa a de bɛtwi wo se na ɛbɛma wo se no ho ate. Ɛbɛbɔ wo se no ho ban, ɛbɛtu kaka ase. Ntokorontokoro wɔ se no mu nso a, ɛbɛsi ne nyinaa. Halitosis, mese, ɛnie. Ɛyɛ Omen's Original Lemonade Charcoal Toothpaste. Wei yɛ Original Peppermint Charcoal Toothpaste. Ne mmienu nie. Nneɛma a ɛwɔ mu no dɔɔso. Meka sɛ mebobɔ so da biara a, yɛbɛkyɛ. Akakaduro, ankaatwadeɛ, Bidie ɛna lemon nie. Wei peppermint ahaban no da ho ɛna bidie nso da ho. Mpakyɛw hyɛ no nso. Baabi a supermarket anaasɛ pharmacy shop bi a wowura mu biara no wobɛnya bi. Na mmom woduru Kumasi deɛ a yɛwɔ Adair Cutlass dan no mu yɛne Solid FM na ɛdi nhwɛanimu. Kejetia Dubai nso wobɛnya bi ɛwɔ yɛ hɔ. Yɛn number no memfa mma wo na ɛyɛ a woafrɛ yɛn 0244 710306. Wobɛtumi nso afrɛ 0243 814 661 na wo nso woagye wo deɛ paa. Ɛntena ho mensansa ɛmma wo romantic guy anaa woman a woyɛ no ɛmfa ɛmfa nkɔ. Dabi. Ah oh baby ɔde ne nsa fa wo ha sei na ɛyɛ wo feeli but sɛ ɔde fa wo a asa abosea so ɛntena hɔ saa ɛyɛ razor bumps pimples na ɛtetee wo anaa anaa nso sɛ wa shave awie no saa nsansa na ɛyɛ na egu yɛ ti kɔ ha sei wo srɛ ntɛm hɔ nom saa no ɛma nsansa nsisi hɔ ɛyɛ skins mepakyɛw ɔbaa ne bɛrima obiara betumi ayi so ɛyɛ lotion enti wode asaawa no bom kakra bi a fa fefɛfa hɔ ɛhye nsa no ase no Na eyi dark spots no nyinaa, blemishes no nyinaa no, ebeyi afiri hɔ. Mpakyɛw enie, yɛato apete Ghana ha pharmacy shops akɛseɛ ne nketewa nyinaa mu. Ma memfa yɛn number no mma wo na ɛyɛ a woafrɛ yɛn na wo nso woabɛpɛ wo deɛ anaa bi a wopɛ nkyerɛmu foforɔ bi a, 0241 820 270. Wobɛtumi nso afrɛ 0504 485 984. Abi. Yɛnkɔ. Ɛdeɛn na asie? Bɔ yɛn nkɔmmɔ. Oh, gye mframa kakra, wate? Wo kwan wɔ, wopɛ sɛ wokɔ ho. Wɔn bɛba abɛyi wo, wate? Aha, yɛde wo tena ha, yɛde wo akyerɛ prison, gye sɛ yɛbɛyi handcuff no firi wo nsa. Nti mpakyɛw, wɔbɛba abɛyi wo. Abby, yɛnkɔ. Mama me mpakyɛw, ɛndra. Mewɔ hɔ na mofrɛ me sɛ nnɛ membra anaa? Wokɔeɛ no, deɛn na asie? Wofiri ha kɔeɛ, Kofi Wusu, woate ne nka? Woate busuani bi nka? Ɛdeɛn na asie? Ɛhɔ asɛm na Mpakyɛw, mefiri mebisa. ha kɔeɛ no, mekɔeɛ na wɔn sɛ wɔde me akɔ ahemfie. Hwan na ɛbɔɔ wo saa amaneɛ no? Ansa na mebɛba a, ne maame frɛɛ me sɛ ɔde me akɔ ahemfie ɛna ahemfo no bi frɛɛ me sɛ. Ɛhefa ahemfie? Kɔlɔngo ahemfie. Okay. Sɛ ɔma ɔma abɛbɔ me kwaadu sɛ mabɔ boy no dua. Nti membra na membeyi m'ano. Okay. Ba amba so. Ɔmo tu yɛ hyɛɛ. Adɛn nti na wo na wokɔɛ wokɔ wode nidie maa nananom wokɔɛ? Mepakyɛw ae mekɔeɛ. Brada no me ne me maame ne me sister panin na ɛkɔeɛ. Mokɔeɛ ɛdeɛn na ɛsii wɔ hɔ? Yɛkɔeɛ no na ɔmo tu yɛ hyɛɛ brada ɛsiane sɛ na mabu me nsa. Na wabu nsa nti wɔn antumi anka. Mpakyɛw ae. Okay na Kofi Wusu no wankasa wo ne no akasa? Mepakyɛw daabi firi sɛ mekɔeɛ deɛ ɔmfrɛɛ me na mmom obi na ɛfrɛɛ me sɛ ɔde 1.5 bɛgya sɛ akwadaa no chop money. Na dadaada no nyinaa ɛyɛ a na wo sika wɔde kɔgya? Mpakyɛw daabi. Okay 1.5 no ɔde ma wo sɛn? Nawɔtwe nawɔtwe? Last time na ɔde 1.5 kɔ baa na yɛ pampers asa. Nti wo Nti mede akɔdaa nyinaa kɔgyee. ɔbɔ wo akɔhoma sɛn? Time a issue no hɔ deɛ na akwadaa no nko ara chop money na ɔde ba. Ei maame me se wo wo akɔdaa nyinaa ɔbɔ wo akɔhoma sɛn? Me check a day ten cedis. Day ten cedis adɛn a ɔma wo sɛn? Bi wɔ hɔ a 2 weeks na ɔde 200 cedis na ɛba. 2 weeks na ɔma wo 200 ɛdɛ 10 cedis ɔtɔ nkɔ akɔdaa aduane ɔtɔ omo nom ne Aduane no adeɛ. wɔ mu, omo wɔ mu. Diaper no na sometimes ɛyɛ a na ɔtɔ bi ba. Ɔtɔ de ba ɛnde ɛyɛ ɔde ba. Ah sometimes bi wɔ Okay. hɔ ɔmo ɔba hɔ na mekasa asa na me ne no enya ho akasakasa na ɔde aba. Me ba ma me nkɔ wo maame hɔ maame ɛɛ yɛwɔ ha na ɛɛ Abi bɛ ɛbɛdwan ato a yɛn ɛɛ nkɔmɔ a ɔde bɛbɔɔ yɛn ne sɛ ɔne abarimaa bi a yɛfrɛ no Kofi Wusu akɔ sukuu, wɔn agraduate, yɛde certificate no maa no, ɛyɛ abarimaa a wawoɔ. Na awoɔ no akyi no, nsɛm kakra kakra bi aba. Ɔma na Kofi Wusu maame se, ɛnyɛ nka wɔntena ne nkyɛn mma no nya afe. Na mama ɔwoeɛ na awɔ yi, adɛn na mo biara mma ammɛhwɛ no? Me koraa na mennim sɛ ha na ɔwɔ. Adɛn ntia? Sɛ menim sɛ ɔwɔ ɔmaame hɔ. Ɛɛ, nti bere mekɔɔ hɔ no a, Mebisaa no ase na ɔmo se ɔwɔ Konongo ha koraa. Mama me ba. Kofi Wusu. Hello. Yes. Mama Kofi. Yes sir. Hey, ɛfrɛ me ɔhemaa na ano me introduce me ho kyerɛ wo werɛ fi. Ah, okay, okay, okay. Ɛte sɛn? Bɔ Nyame adom. Adɛn na ɛnnɛ yɛne wo ahyehyɛ sɛ ɛnnɛ yɛhwɛ mo anim sɛ wobɛba na woama Abi ne n'abusua aba na woamma? Ɛɛ, sɛ ahemfie deɛ no, duabɔ na ɔbɔeɛ no. Ɛɛ, sɛ dua no deɛ, ɛda no wokaeɛ ma yɛka kyerɛɛ wo sɛ, Bra, yɛmfa, yɛmmu nananom animtia da biara da. Ɛyɛ dɛn ara a, sɛ wɔbɔ dua a, yɛ koraa yɛnsosɔ so wɔ ha. Yɛbɛhwɛ sɛ wɔbɛkɔ nananom anim na wɔakɔdane ama no afiri hɔ. Enti ne yɛhwɛ kwan sɛ wobɛba ne nsɛnkaeɛ a ɛwɔ hɔ no, yɛaka afiri hɔ ansa. Ɛɛ, nananom nso se yɛnhwɛ ne yɛnka wɔn deɛ no mfiri hɔ. Mesrɛ wo, mpakyɛw paa. Na. Ɛhɔ deɛ mɛba. Ae, sɛdeɛ ɛteɛ biara, moafrɛ me deɛ, yɛbɛba, na deɛ ɛwɔ hɔ biara, yɛaka ama no afiri hɔ. Wai. Dua no, eh, Kofi, ɔbɔɔ dua no sɛn? Ae, mekɔeɛ na wabɔ dua no agu hɔ nom, na nsuo nso ntɔ. Ae, Kyerɛ sɛ, mekɔeɛ na wammɔ no wabɔ. wɔ w'anim anaa? Ɔbɔɔe, na yɛwɔ hɔ nom, mekɔeɛ na wabɔ no akyire hɔ, me dan no akyi, dan no akyi hɔ. Na mese, ɔbɔɔ dua no sɛn? Ɔbɔɔ no sɛn? Me dɛ mante mekɔe na wabɔ dua ne kosua agu hɔ na nsuo so retɔ paa. Me ba, a Abby, Maame. wobɔ dua no sɛn? Mampakyɛw, deɛ nti a ɛmaa mekɔ pae kosua no, mamfrɛ nsuo, mamfrɛ biribiara. Mereba fie, mebaeɛ na wabɛsesa dan mu hɔ nneɛma nyinaa kɔ. Cylinder no a meyi asi anim hɔ sɛ mekɔfeele abɛka aduane kakra ama akwadaa, mebaeɛ na wabɛpagya kɔ. Saa time nso me sister yi a me ne no nam yi, na maka sɛ kɔm de me ma wama me ka bɛkɔ fie sɛ saa deɛ a, wokɔ a, yɛ nsuo hyɛ adeɛ asa na nom tea na kye kosua kakra nti wa ɔno nso ama me burodo de aka ho nti ɛno ho yaw. Ɛ ɛ deɛn na deɛn na yɛde ato so yi? Wei yɛ deɛn adeɛ? Ɛyɛ kosua no. Abusua bra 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 Adom TV na bɛhwɛ bi Nhyira eh, FM 104.5 Nhyira 104.5 FM live on Facebook bɛhwɛ bi na kosua yi sɛdeɛ esi da hɔ yi me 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 a menhyɛ da nhu ne yie saa big mama wohu yɛn ma yɛn ani nye. Nti me me kɔɔɛ no a wa na ɔsan nso kura fie wura so a me peke peke nneɛma foforɔ nti ɛno ho na me hwɛ the way a na me fa yaw mu no me a manfrɛ nsuo amfrɛ hwee na me tuu kosua no guu hɔ. Adɛn na wo tu guu hɔ? Intentions bɛn na wo Manfa nyae? hwee nhyɛ me tirim. Nti wo gyina hɔ ara na ɛyɛ wo sɛ hɛ Na wa. ɛyɛ me ya sɛ ɔreyɛ saa. Me ba. Nti ɛyɛ me ya, wapagya fie wura tam so ama ɛyɛ me ya, wapagya cylinder me, kosua no a mekɔkye no mede bɛhwe hɔ, saa kɛkɛ. Mpacho daabi. Nti you had the intention sɛ wobɛbɔ dua. Ɛnni me tirim sɛ me, me deɛ ɛwɔ me tirim sɛ, sɛ yɛakɔ abusuafoɔ anim. Ɔno abranteɛ no ka kyerɛɛ me sɛ sika ntetare ahaban so no, ɔne me m'abusuafoɔ wakɔtete ama yɛ sɛ Yɛnka yɛnni. kosua yi a yɛde agu Nti soɔ ɛno yi ho ho yaw. because deɛ ɛda hɔ yi deɛ obiara ba bɛto a, yɛbɛka sɛ woabɔ dua. Mepacho manfrɛ nsuo nti mekɔ a mɛsrɛ nananom membu wɔn animtia. Me deɛ mennim sɛ mabɔ Wonim dua. sɛ yɛ Asante kuro yi a yɛwɔ mu yi, yɛn nananom akyiwadeɛ ne duabɔ, yɛabra. Hmm? Nti sɛ wobɔ kosua wei na wobɛka sɛ mammɔ dua, mammɔ dua, me koraa n'ano a woka na menim sɛ sei na ɛteɛ because obi a ɔbɛba abɛhu adeɛ wei biara no ɛbɛka sɛ woabɔ dua. Mama wo maame yɛ Me panyini. deɛ na adwene biara nti akyiri no ɛna mekɔ frɛɛ me maame na Mede maame obi kaa deɛ yɛ sɛ mfatoho memmɛhwɛ. kyerɛ no. Sɛ obi kaa sɛ, Ah, adeɛ a wode ayɛ me yi deɛ, ɛnyɛ Nyame a anka mɛbɔ dua. Ɔwɔ mu ara na ɛnyɛ nipa korɔ. Wamfa Sɛ yaw hwee wɔ o, mu. yaw wɔ ne mu na ɔde kaa saa no. Nti moment no a yaw wɔ wo mu no a wogyaa kosua no guu hɔ no deɛ, ɛyɛ duabɔ. Ɔbɛka kyerɛ me ara, saa na mekaeɛ. Na mama Kofi Ɛwuduru wusu wɔ nana. ahoma no so. Yɛbɛba dua yi so. Wo na ɛnnɛ wo, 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 woabɛgyina n'akyi sɛ busuani. Deɛn na wobɛka akyerɛ no? Deɛ mɛka akyerɛ Kofi Usu ara ne sɛ, Kofi Usu, ɔnto no bo ase na nneɛma bi a ɛrekɔ biara ɔngyaa mu. Ɔbaa yi, biribi reyɛ ayɛ no, ɛna wo nso biribi reyɛ ayɛ wɔ, nti wɔmfa wɔn ani nto fam. Biribi deɛ he saa? Sɛ wɔn mmienu nyinaa, dabrɛ yaw wɔ wɔn mu. Wonim sɛ yaw wɔ wɔn mmienu nyinaa mu o. Okay. Me koraa berɛ ano, nyɛ Tuesday no anka menni ne da. Tuesday na Eti obi a yɛkɔhyia ɔbɛfa mo ahemfie dehyeɛ no, mama ae. ɛne no atena, wo ne no atena sɛn? Ɔmo kɔyɛɛ ayi no nyinaa na medi hɔ bi. Me ba, wo ne no atena mfie sɛn? Ɛsɛ ɛkɔ 3 Huh? Sɛ nyinsɛn no mu ne awɔ no ɛkɔ 2 years, ɛkɔ 3, aboro 2 years. 3 years na wɔte bɛrima so, ofiri bɛrima no hɔ kɔ bɛrima no maame hɔ nyinaa, abusua mu nni mu hwee. Nni mu hwee. Mm. Pakyɛ dabi me me ɔmo kɔ ka me ho asɛm no na me maame ma Mankɔ bi. Saa. Aha nyɛ obiara na etumi kɔ obi. Nti na yɛtwɛn sɛ nka me wo na ebi ahoboa no tɔ mu a na yɛabɔ obiara amaneɛ. Okay me ba Kofi. Madam. W'ase baa ɛwɔ ha Abigail ɔmaame nua wɔ ha wɔse ɔka biribi akyerɛ wo nti tie no mama ka deɛ woka no kyerɛ no. Kofi. Maame. Nyankopɔn hu mo mmienu nyinaa mmɔbɔ, na momfa mo akoma nto hɔ bɔkɔɔ, na deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ biara sɛ barima, deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ sɛ barima no, yɛ, na biribiara ntɔ dinn. Na Abi nso, deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔbaa, ɔyɛ, ɛne ɛfom a wafom, ɔno nso, ɔnyi biribiara mfiri hɔ, na biribiara nkɔ bɔkɔɔ, na asomdwoeɛ mmra. Woate? Ah, ɔbaa no hia kasakyerɛ. Mo mmienu nyinaa mo hia kasakyerɛ. Nti deɛ mpanimfoɔ bɛka oo, deɛ nkwadaa bɛka, ne nyinaa momfa mo aba nsi gyinaeɛ. Seesei akwadaa wɔ mo ntam oo, akwadaa wɔ mo, wo se wo ne no bɛnya no sɛ deɛn, akwadaa no nti woboa. No, Nti ɔno akwadaa no kɔ ɔdwen no ho. Obi a otumi ka, wo deɛ otumi ka kyerɛ me sɛ akwadaa no wu koraa ɔpɛ. Ɔno adeɛ Wabrɛ saa asɛm wei. Kofi. Kofi. Na deɛ mɛ yɛ yɛka nsie deɛ ni wie a yɛmɛba hɔnom meba hɔnom a maame ɛɛ me do host program no program deɛ ɔdi a mɛka sɛ. Mate, Kofi. Ɛɛ, na ahemfie hɔ no, yɛn nso, yɛ, yɛbɛma bɔfoɔ adi akyire bi na waba, na ɛɛ, yɛahwɛ ama biribiara akɔda dinn. Wai? Ah. Ɛɛ, mattress bɛn na ɔbaa yi, wɔne ɔbaa yi da so? Wɔse wɔabɛyi mattress, curtains na ɔde asɛ fam. Kofi. Sɛ deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, nneɛma no deɛ wɔ hɔ. Me m'adwene mu no. Menim sɛ me ne wo wɔ ba. Akwadaa no bɛhwɛ TV, ɔbɛyi so air condition, mewɔ fridge wɔ hɔ, ɔbɛyi so, n'aduane bi koraa de bɛhyɛ mu. Ɛɛ, cylinder ɛne stove ne nyinaa wonni hwee, ɛyɛ wo wɔ ba. Kofi me ba gyina so. Deɛ ɛbɛma Abby kae sɛ ɔpɛ sɛ ɔma yɛ adanseɛ. Abby, mattress no ɛwɔ hefa? Ɛwɔ ne hɔ, ɛwɔ boy no hɔ. Ɛyɛɛ dɛn na ɛkɔdii ne hɔ? Ɔno ara na ɛbɛsesa dan mu hɔ nneɛma no nyinaa. Ɛyɛɛ dɛn na ɔbɛfaeɛ? Ɔbɛkaa dɛn ansa na wɔfa a ɛsɛ sɛ ama woda fam wie yi? Wammɛka hwee maa nea ɛteɛ nie, na ɛkɔm de me, me ne akwadaa no, yɛkɔkaa abusua asɛm no nyinaa wie na mebaeɛ na mese Kofi, Lucas, me koraa na mefrɛ no Ɔhene. Sisi, Wofrɛ no sɛn? Ɔhene. Sisi asɛm yi yɛakɔka ne nyinaa awie. Ɛyɛ me ne wo Eti ntam wei asɛm. no wei no ɛyɛ Ɛyɛ dɛn na box. woda so no? Ɛyɛ box na mede atoto hɔ na mede. Box na wo ne Lucas ba no da so awɔ berɛ yi mu a nsuo totɔtotɔ yi nyinaa? Mpakyɛ. Eti Mama moda no, fam weɛ ɔwɔ saa? ɔwɔ student Mpakyɛ. mattress Ne da dan mu hɔ. sa. Ɔwɔ Ɛ student mattress da dan mu hɔ. Ko Kofi. Ɛdan no kɔ ɔnam. Ɛdan no ɔnam. Ɔfaa Ɛdan no nneɛma no ɔnam. kɔɔ ɔno ne maame student mattress bi a atete da hɔ na ɔkɔtam baeɛ sɛ me ne akwadaa no nna so. Nti ɛwɛn? Nti ɛwɛn? Ɔtoo yɛ no, ɛhɔ ara na ɛda. Ɛ, ɔde too kitchen mu hɔ mo. Ɛhɔ ara na ɛda. Ne maame student mattress bi a atete o. Wei na ɛhyehyɛ ne ho nyinaa atete sɛ me ne akwadaa no, Meba. yɛnda saa mattress Kofi. no so. Meba, enti ɔda mattress so na ɔretwa yatoro anaa? Bi na wo a Kofi asɛm a woka yi, wɔne ɔbaa yi kura no kɛseɛ te sɛn na wo ba no ka ne ho, wɔn mmienu bɛda da student mattress so. Nti wama wama mankasa nwie. Tie o. Nti wama mankasa nwie. Mentie Nneɛma o. no kɔɔ no, ɛna menim sɛ bi a fine akwadaa wɔ hɔ bɛyi nneɛma no. Sɛ meka kyerɛ wo sɛ ayi last 2 weeks meda kɔda agogo bɛyɛ one week. Meda agogo nyinaa na wode taataa me sɛ Wopɛ sɛ ɔsesa nneɛma no firi dɛm nti nneɛma no deɛ a wofrɛ me bra wɔ Accra nyinaa ɛbɔɔ no amanneɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsesa ɛna me bra ase gyae na meda hospital mefiri hospital ba a deɛ wɔ hɔ ne aka mfa wo nsa nka nneɛma no mefiri hospital ba na wasu TV ne air condition me blender wafa cylinder wafa stove wafa wo mu abaayɛ koraa abaayɛ no wobaa wonkuta hwee matɔ me nneɛma nyinaa Hwee. Asɛ ɔbaa a wote hɔ nom, ɛkɔ kitchen kora mpo a, wonni hwee wɔ kitchen. Wo so wo ne bɛrima na ɛte, wonni hwee wɔ kitchen. Ah, na maba Mekyerɛ na sɛ, watɔn ɛ, me, na watɔn me TV a, ah, what do you mean? Fi Ɛna da wo ei sɛ na radio so na wobɛyɛ what do you mean what do you mean ɛyɛ tetefoɔ atɛndidie gyae saa ɛ ɛfrɛ ne sɛn mattress no deɛ san fa kɔ mattress no kɔto hɔ na ɔne akɔdaa no nna so ɛyɛ saa woabɔ atirimuɔden paa mesrɛ wo. Na na meba na watɔn me nneɛma nyinaa mensan mfa mattress ne ayi nkɔto hɔ na Ɛno ɛsan nti, tɔn ka ho. wo ba no, akwadaa no yiedie nti, w'adaworoma, fa mattress no kɔto hɔ. Na sɛ wowɔ Memfa. abadayɛ, akwadaa no daakye, sɛ wɔdedadeda Ɛdan fam no, hɔ, wo, ɛdan wodi no saa, wɔnam. watɔn me air condition, watɔn blender ne adeɛ, na mframa wura akwadaa no mu na pneumonia kye no a, mfasoɔ biara mma so. Enti fa, wo se yɛbɛka asɛm no, fa mattress no kɔto hɔ, na Ɛdan wɔne no kora akwadaa no wɔnam. nnya baabi nna ansa na yɛnkɔhwɛ dua no ho asɛm no. Yɛkɔba a, deɛ aka no yɛabɛka. Ɛdan no koraa wɔnam, ɔnte fie hɔ. He? Mente hɔ na mete he? Efie hɔ ɔnte hɔ. Wonim? Ɛhɔ ara na mete. Me Ɛna maame ɔmo ni. na kɔɔ Na ɛkɔ mete. fie hɔ na mekɔyɛɛ, mekɔɛ na ɔnni fie hɔ. Ate, ɛhɔ ara na mete. Na wo na nka wo snake akɔyɛ dɛn? Ɛ, me na meyɛ hɔ adwuma. Mensi n'akyi. Wo pɛ bi ate awe anaa? Ah? Ɛndra, Ɛna ɔfrɛ wo sɛ ɔba hɔ. Daabi, ɛndra, efie hɔ pipe no twaeɛ. Nti nnora mete me maame yi nkyɛn a na me ne wɔn redi m'adwuma a mepɛ sɛ meyɛ ho nkɔmmɔ. Ɛna mehuu sɛ ɔne n'adamfo bi abɛsen kɔ. Wɔn kɔeɛ ara anwummere koraa ansa na wɔresan bɛsen. Nti woabɛsen, mensan nsɔre nni w'akyi? Mentumi nsɔre nni w'akyi sɛ mahu sɛ woabɛsen na ebia wokɔyɛ biribi. Daabi, ma mentena me baabi. Nneɛma no n'ankasa Ɔboaboa abɛfa. ɔso ɔnka nokorɛ baako koraa. Ɔno nso ɔka kyerɛ me sɛ me TV no gya fam. Me m'adamfo a ɔwɔ fita mu hɔ na ɛbɛtuu TV TV no Ɛnkyerɛ ɛmaa sɛ me. w'adamfo biara bɛ abɛtu TV. Lucas ka no kuro Ɔnka na nokorɛ. aba nti wokɔgyina baabi bɔ me din bɔne a ka me papayɛ baako ka ho. Na me Ɔse megyina ɔse baabi bɔ wo din bɔne a ɔse meka wo TV no papayɛ. esi hɔ no ɔse TV no ɔde aba no Nso ɛnyɛ me TV na. Me me Sei, TV me ba, yɛ me ba o. Aisha TV. Lucas. Ɛyɛ nso deɛ esi hɔ no yɛ signal. Me me TV na high Kofi. Kofi ee. Kofi. Madam. Ɔbaa yi a wofaa no yi nti ɔnyɛɛ biribi a ɛyɛ papa biara a ɛwɔ wo tirim? Madam sɛ deɛ ɔkeka no ɔnyɛ hwee o deɛ o. Ɔnyɛɛ papa biara da. Apart from ɛbaa a me ne no wɔ. Ah. Yoo mo deɛ monkɔ ɛ ɛ ɛ Nyankopɔn yɛ adom a next week no ɛda no duru a yɛnkɔ ɛ nananom hɔ yɛmfa nidie ma nananom na yɛnkɔ hɔ no mmra na yɛkɔ ba a sɛdeɛ wo kae sɛ wode nidie nso bɛma yɛn no woba a deɛ ɛwɔ hɔ biara no yɛbɛka ama no afiri hɔ wai. Since then a wonyem wonyem besi nnɛ a woe woannom sachet water da wonom bottle water nko ara wo wote hɔnom wote hɔnom no Mefiri sɛ ɔnyem. Meyɛ Ɔmaa nipa. wo din bɔne. Ɛno Mete ha no deɛ, meyɛ nipa. mekura firi sɛ mehu wo Ada a me ma ɔbɛ me yɛkɔeɛ. wakɔte wɔ baabi sɛ Ɔbɔ mabɔ wo wo din din bɔne. paa. Ɔbɔ wo Wakɔte wɔ din baabi. paa. Wo na woyɛ bɔne ayɛ to the extent sɛ me ne wo te ka me mɛ kɔm nde wo. Woyɛ bɔne ayɛ. Ɛdeɛn Wo nti na nneɛma ama yɛ kɔm ne fi wo? a me na me si. Na sɛ ɔba sɛ Wo ɔdeɛ ma no. me No, no, sika no. a na dɛn na ɔno wobɔ me din bɔne. Oh. Ɔ me meka wo Ɛno deɛ papa asɛm na aba. nti wo nso ka me Wo papa ne na wo fa nyinaa wo nom bɔne. water. Ɔno ɔnom pure water o. Eh, ɛne ɛmo Ɔnom yɛ pure sika water poɔ. ne yam. Me kɔ hospital me nyem no me kɔ a na me fe me nom pure water na me fe. Hey! Wo nom saa na wo se saa deɛ a abi saa deɛ a yɛ nom simple na yɛ Na nom. mo kra na naka na ɛbaa fie. Ah dabi. Because Me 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 ka me me papa yɛ. Nti ɔkasa yɛ Ɔka ɔnka me so me n'asɛm o. papa yɛ nka ho. Ɔka n'asɛm Me ne ne te hɔ paa. bia na me maame me kɔ ne hɔ Ɔyɛ na a bibi meyɛ tɔ me to sɛ ma. nti na Me se ma wohyiwohyi ku wei. look Ama at look at me ne ne nyem. wohyiwohyi ku. Me tena baabi bɔ boy yi din bɔne a Nyame bɛtua Ɔbɔ me ne ka. din Me ka me paa. papa. Lucas wo da so dɔ no. Ɔdɔ no. Ma Ne dabi. nyia no. Wo maame Ne kɔ nyia agya no. no. Me ma ne nyia no. Ɔdɔ no. Lucas wo da so dɔ no. Ah. Ayɛ ɔkɔgyina baabi a ɔmbɔ me Me din. se wo Na da me so dɔ question no. wabisa ɔyɛ sɔ. Mepɛ n'asɛm sɛ me ba. Hey! Ɛna ti ɔnyɛ me bɔne. Me se Ɛnyɛ Lucas. nsɛnsɛm wei a ɛbaeɛ a. Sɛ nka me Abigail, ne nua asɛm. Abigail, wo ba ne ho yɛ fɛ. Ɛdɛdɛdɛdɛ. Me se. Sunday Nti ɛyɛ na ɔka mehu me no no, bɔne a. ɔnka okunu ho asɛm bɔne da. Ɔka me m'asɛm a, ɔnka papa Mama a me ba, meyɛ. di Ɛnka. tobo, Abigail. Ah, Me se wokɔgyina Kofi baabi bɔ wusu, me wo din da so bɔne dɔ sɛ. no. Ayɛ akora ma ma wo nsuo anhwɛ aduane ama wo. Obutu asɛm o, obutu Ɛno asɛm. deɛ. Agya yi ma agya zure si mi. Wo Ɛno da deɛ so dɔ no. menyina no. Na Ana na wonyina no. wonim ɔka asɛm bi Wopɛ wɔ ha n'asɛm ketewa kɛkɛ. bi ba wosi wokunu nneɛma afi a wɛde wosi. Ɛsɛ me ne Me na ne me mesie. Obi ne no. Bi no no. Bia no no. Sɛ me ne Wakae papa no yɛ o. Ɛnea maame wonim wonim ɛnea ɛnea woyɛ good Asɛm drɛ. bisafoɔ bi asɛm bi pono. Woyɛ good papa Me papa ne woyɛ ne te adeɛ. mentumi nka sɛ ɔnkɔ adwuma mbla mbɛyɛ aduane ɔnkɔ adwuma I, I, mbla mbɛsi mabisa ne wo nneɛma. asɛm simple bi a na nka mebɔ m'ani akyerɛ wo na nka mayɛ adeɛ bi aboa wo. Mese, Kofi Wusu, wo da so dɔ no. Medɔ Ebia ne mama sɛ me meda ba so ne papa. wo ne no ntena biem. Sɛ ɔse ɔne me ntena bio. Ah, Ɔno aka ne deɛ, Me wo ne ne nso ka wo bɛtena. deɛ. That's all. nti wo dɔ no? Wo da Medɔ so no. dɔ no? Medɔ no. Okay. Kofi? Kofi? Hello. Wote Abigail? Ah, me tie deɛ ɔka no. Abigail, Bible mu na ɛyɛ Nabal yere no no, deɛ ne kunu yɛeɛ nyinaa, wɔse ɔbɛwuo. Abigail na apue ha no, wɔse wo deɛ woaka nyinaa, ɔno deɛ ɔdɔ wo, ɔpɛ sɛ ɔsan ne wo tena. Monkɔ dan dua no mmra, moba a deɛ aka deɛ yɛbɛka, woate? Wei deɛ kɔka nti asɛm ba a, yɛbɛsi biara no. Mate, meda ase. Eh, eh, big mama, ka biribi na mehwɛ adeɛ. Wo sɛ ɔno nso yɛ dɛ? Ɔno nso dɔ no. Saa. Because ɛhɔn ɔn sɛ question a wode asɛm a ɔka ne sisi ano. Wamelo sɛdeɛ Abi kae na. Asɛm no sɛ ayɛ te sɛ woɔ no ewura ne. Nyame nko ara na ɛte ɔdɔ ase. Ɔhema. Memi ɔhema. Ba me te ne kasaeɛ mu naa. Wohu sɛ. Yɛnhwɛ na wei deɛ nka ɔntena ho na Kofi ba a nneɛma bi wɔ hɔ nom ɛsɛ sɛ wosesa woyɛ ɔbaa ɛsɛ sɛ wobɔ wo ho so ɛsɛ yɛka nokorɛ kyerɛ wo. Saa sɛ ɔdɔ no nko ara na ɛteɛ nti asɛ deɛ ɔpɛ biara ɔyɛ. Nti ɛma ne mmɔ ne ho so. Nti mpanimfoɔ ba mu yi deɛ biribiara ɛsɛ sɛ wobɔ wo ho so wate na wopɛ biribi yɛ hwɛ wote. Ɔbaa kitchen nneɛma kora. Mi wɔ bi. Bɛrima de asa wo de wo nim asɛm mmarima hɔ. Wo de wo nim ti. Asɛm ne baa na abɛhu sɛ obesi aka no. Ate. Wate aseɛ woyɛ nice girl nti yɛbɛboa wo nkakra kakra afutuo mu kakra kakra na wapɛ biribi de wo nsa ayɛ wate aseɛ sɛ bɛyɛ a da bi a wo nso wobɛtumi aboa bɛrima no nso so wate. Ma me support no no nka me nyɛ adwuma no ba na me yɛ play order. Me Play order yɛ support dɛ adeɛ a? Ɔmo a ɔmo woyɛ play order 2 months na nneɛma no aba na wagye nipa no adeɛ ama no. Lucas mesi a ɔyɛ ɔnka nneɛma yɛ. Nti ɔno papa bɛn na wayɛ wo a wo kae? Papa a wayɛ me sɛ na ɔma ɛkɔm nde me ɛno yɛ one. Ɔma ayɛ ase kɔm so eh sorry ɔma kɔm Ɔma nne wo. kɔm nde me ɛno yɛ one. Okay. Ɛna nneɛma bi wɔ hɔ yɛ a sɛbi sɛ ɔbaa ne ne kunu te kasa bi wɔ hɔ ma mefa no sɛ ɛyɛ normal owie a yɛde ayɛ hye deɛ yɛte hɔ. Saa Ɔkorɔkorɔ wo. nneɛma no nyinaa ma. Ɔkorɔkorɔ wo. Ma mpakyɛw deɛ aane mede Ah. bɛka ho. Ɛna ɔnhwɛ sɛ Ghana Baptist ɔnhwɛ sɛ eh bibi me bɔne me mapɔn ɛnto mapɔn. me. Maame tu abi fo kakra. Abi hwɛ, maame tu fo sɛ ba. Sɛ asɛm ba a, use w'adwene, use w'akoma. Sɛ woma, wahu sɛ akoma yi na kɔfa aduabɔ yi baeɛ yi o. Sɛ wonya aboterɛ kakraa bi na wodwene sɛ, ah, asɛm na aba na boy wayɛ me papa a, nka womfa abufuo nto kosua no. Wahu te sɛ kosua no, baabi a ɛde wo kɔ akɔpie. Sɛ wobɔ dua sɛ wo deɛ wonim sɛ wobɔ, yɛbɛdwodwo wo. Wate aseɛ? Enti sɛ asɛm ba a, na wanya aboterɛ, na wahyɛ wo ho so sɛ ɔbaa because wo mehuu sɛ wonyɛ gyimifoɔ, woyɛ ɔbaa a w'ani da hɔ, w'ani ate, but wohia nnoɔma nketenkete nketenkete bi de ka ho ma w'abrabɔ no si pi. Wate? Big Mama, yɛ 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 yɛbɛyɛ adwuma no ama biribiara akɔ kama. Abusua, Flora Kids Diaper yɛ diaper bi a ɛkye nsuo paa, baatan no agye atom. Yɛ a Ghana ha, baabi a wobɛfa biara no, wɔnom ɛreka sɛ Flora Kids Diaper wɔdi baabiara. Adeɛ a ɛyɛ ne sɛ wode bɔ wo ba, w'abɔfra no a, ne to ho yɛ wesee kɔsi nnɔnhwere no 12. Ɛbɔ abɔfra no to ho ban nso firi nsansan ahodoɔ no nyinaa ho. Ne tissue no nso, wonim sɛ wo kaa mu gye bi si mu, efie gye bi si mu, ɛɛ ketewa no a Agya a yɛde hyɛ pɛɛse mu kɔ ayi ase ne adeɛ no, na woagye wo deɛ kamakama paa. Supermarket, baabiara wobɛnya bi na woatɔ. Mepakyɛw, wopɛ no dodoɔ atu anaa woafrɛ Delta Paper Mill wɔ 0243 033 033 na wo nso woagye wo deɛ kamakama paa na yɛkɔ yɛn anim. Ma menka nkyerɛ wo sɛ akwantuo ho nsɛm nkaeɛ biara deɛ, ɛyɛ Bonva Stores. Wosiane wɔnom ho a, woayera kwan. Ɛno nti, wɔka akyerɛ wo sɛ, ɛhefa na wopɛ sɛ wokɔ? Wokɔtoa w'adesua so? Anaa worekɔ settle koraa wɔ aburokyire? Anaa nso sɛ wokura nsaanodwuma, carpenter, woyɛ painter, woyɛ driver ni, wɔnom de wo bɛkɔ, anɛɛsefoɔ, wɔnom de wo rekɔ. Mmaa no a mokura dwetire a monhu nea momfa nyɛ no, Turkey kwan no abue yɛ a yɛde mo rekɔ. Nea yɛyɛ ama wo ne sɛ wo documents no yɛbɛhwɛ mu ahwɛ sɛ ɛyɛ. Sɛ wobɛda hotel a, yɛn ara na yɛbɛbuki ama wo. Wo flight no, yɛmpɛ flight bi a ɛtuo nwusie bi a yɛbɛkɔ akɔte ahweɛ. Yɛbɛpɛ deɛ ɛyɛ kamakama a ɛde wo bɛduru asomdwoeɛ mu. Ɛno nti akwantuo ho nsɛnkaeɛ biara no hwehwɛ yɛn na yɛne wo ntwetwe ho nkɔmmɔ. Yɛwɔ Kumasi, mepakyɛw, woduru ɛyɛ Ayigya a, yɛbɛn Victory Baptist Asɔre no a ɛwɔ Tech Junction no. Yɛ kwan no, yɛato ne din Ecocent Road. Ma memfa number no mma wo seesei ara na frɛ yɛn, 0531 085 235. Wobɛtumi nso afrɛ 0261 671686 na nkyerɛmu bi a aka biara no nso yɛatumi na yɛde ama wo. Wo daakye nti na mema wo sukuu papa ma woakɔ, ɛyɛ Ghana Baptist University College. Ɛmma abɔfra no ntena fie nhahae pii. Yɛabue admissions no ato mu a kyerɛ sɛ programs no yɛwɔ no asɔɔto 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 pii, deɛ ɛbɛboa wo na yɛde rema wo. Wofa program bi te sɛ School of Health and Allied Sciences programs no a, General Nursing, HND Medical Laboratory Technology no ɛwom bi. Wofa School of Arts and Social Sciences Education programs no a, ɛno nso so ɛgugu mu, Bachelor of Education in French ɛnom ne adeɛ. Graduate school no, yɛwɔ MBA Finance ne yɛwɔ MBA General Management. Mesrɛ wo ada, yɛn lecture sections no yɛ very flexible. Yɛwɔ day, yɛwɔ evening, ɛna yɛwɔ weekend nso. Deɛ ɛbɛboa wo no, yɛde bɛma wo ama woayɛ. Wonya nyɛ. No mu a, wontumi mma yɛn sukuu no bi. Hyɛ no nso ma me. Yɛwɔ Kumasi, campus no, ebi wɔ Amekom, saa nso na ebi nso wɔ Abuakwa. Yɛn nɔmba no yɛ 0549 062 092. WhatsApp no yɛ 020 0202, fa kyɛ me, 773 344. Yɛn nɔmba no ɛno no. Ɛno nti daakye no nti ɛyɛ a pɛ ɛyɛ sukuu papa fa ma w'abɔfra no. Abusua, Dɔkta. Atoa yɛn a yɛkɔ Ome Herbal na yɛne dɔkta akɔtwetwe nkɔmmɔ nti yɛma dɔkta akɔ aba na yɛmmisa no sɛ ɛnɛ ɛdeɛn na ɛrekɔ. Ok, bɔ yɛn nkɔmmɔ ɛ. Yoo ɔbaa pa meda ase Nyankopɔn nhyira wo, wo ne w'ahwɛfoɔ ne w'atiefoɔ nyinaa. Baabi biaa a wowɔ a saa berɛ yi woretie yɛn anaasɛ worehwɛ yɛn no, ɛha yɛ Ome Herbal Clinic a yɛasoɛeɛ no Accra yɛwɔ Awudome Runabout, Kumasi nso so Yɛwɔ Abuakwa Sɛpaase. Saa bere no sɛ woretie me na sɛ wowɔ ani mu haw nko ara de a, na kyerɛ sɛ Onyankopɔn no wasi aba abɛhwɛ wo. Na kyerɛ sɛ Nyame asi aba abɛhwɛ wo. Di kan fa number. number wei kora wɔ aberɛ a wɔ ani mu haw no. Da biara metena TV so a meka sɛ ani sɛ ɛrebɛfira a yɛwɔ nsɛnkyerɛnee bi wɔ hɔ a wobɛdi kan ahu wɔ w'ani no so ansa na ani no koraa no ɛbɛfira afira. Ma menni kan mbɔ saa nsɛnkyerɛnee no so bi mfa nkyerɛ wo. Mambɔ saa nsɛnkyerɛnee no so bi mfa nkyerɛ wo. Ahaa. Mepaakyɛw, ani no sɛ ɛbɛfira a obi wɔ hɔ a ɔhu adeɛ sɛ bɔ, obi hu adeɛ sɛ wusie, obi wɔ hɔ a nsuo taa n'ani so, obi nso koraa wɔ hɔ a n'ani no baako hu, baako nhu no. Sɛ w'ani no baako hu na sɛ baako nhu na sɛ wotenatena ɛho ara na woamma ammee amma waduru a, mepawokyɛw, w'anim no ɛbɛdum anaasɛ ɛbɛfira. Ɛno nti sɛ woretie yɛn nso so, obi koraa nso so wɔ hɔ a sɛ obi firi akyire reba a, ɔbɛhunu sɛ obi firi akyire reba. Nnipa no a wɔfiri akyire reba no, wɔhunu sɛ ɔhyɛ ataadeɛ kɔkɔɔ anaasɛ ataadeɛ tuntum. Nanso so sɛ nnipa no ammɛn no a, ɔnhunu sɛ ɛyɛ Kofi anaasɛ Afia? Mepakyɛw, ɛyɛ ani no na ɛredum anaasɛ ɛrefira na ɛrebɔ wo nkaeɛ? Obi wɔ hɔ koraa no a ɛtɛ si n'ani baako so. Obi nso wɔ hɔ a dɔkta se ntini no a ɛfiri n'adwene mu reba n'ani soɔ no, ntini no baako ho atete anaasɛ ntini no koraa binom ho akeka. Anaasɛ obi koraa nso wɔ hɔ a, Dɔkta aka akyerɛ no sɛ n'ani no akyiri no, mogya ada hɔ anaasɛ nsuo ada n'ani no akyi. Ɛna obi koraa nso wɔ hɔ a, dɔkta aka akyerɛ no sɛ pressure aba n'ani so nti wanya aniyadeɛ glaucoma. Mesrɛ wo, fa me number no na frɛ na bra. Sɛ saa ɔhaw a mabobɔbɔ so yi nyinaa no dɔkta aka akyerɛ no sɛ aka akyerɛ wo sɛ woanya bi anaasɛ saa nsɛnkyerɛnne no koraa no wo ara mpo wohunu bi wɔ wo nipadua mu a, Fa me number no ne frɛ no bra na Awurade mfa me so mmoa wo. Om Herbal me number no yɛ 0550. 0550. 57. 57. 00. 00. 75. 75. 0550. 0550. 57. 57. 00. 00. 75. 75. 0550. 0550. 57. 57. 00. 00. 75. 75. Mepakyɛw, number wei no yɛ me ara na me peke, ɛno nti sɛ ebia mekasa yi na wopɛ sɛ wo ne eh, secretary no kasa a, ɛno nso na ɛda screen no soɔ no na wafa afɛ. Ɛno nso so yɛ 0594. 0594. 87. 87. 39. 39. 69. 69. 0594. 0594. 87. 87. 39. 39. 69. 69. Ɛno akyire no, sɛ ebia wopɛ ɛba de ato wo nan so, woyɛ barima wontumi mmɔ adwuma wɔ mpa mu, anaasɛ ɛɛ kompo, goiter, hyɛ wo mene mu, ɔbaa pa, dɛm ɛha madi kan aka saa asɛm yi a mebɛka yi da sɛ, sɛ kompɔ hyɛ obi mene mu a, mpɛn pii no yɛ a na doctors no ka sɛ kompɔ no nni aduro. Nanso sɛ wɔbɛhunu sɛ kompɔ no wɔ aduro nti, ɛnnɛ yɛ ɛdɛ ɛyɛ ɛda a ɛdi kan a me ne wo abɛhyia yi no, sɛ obi wɔ kompɔ no bi na sɛ ɔba ɛha sei a, kompɔ no menyɛ no pɛ so a, ɔmmɛtena ha. Yɛde kamera bɛsi no so na amansan ne w'ahwɛfoɔ nyinaa ahwɛ. Na mede aduro no ama no naawɔtwe mmienu pɛ, wasan aba de ne ho abɛkyerɛ. For kɔmpɔ no nko ara, yɛnnye no pɛ so a. Ahaa. Na mmom sɛ wofɛre sɛ wobɛba ama amansan nyinaa ahu wo deɛ a, mesrɛ wo, woba m'asoɛeɛ hɔ no deɛ a, yɛmfa nkyɛ wo. Enti wo a wonni sika no, obi wɔ hɔ a, ɛsɛ sika ho ayɛ dene. Enti sɛ wonni bi a, ɛyɛ nipa baako pɛ na meyɛ saa adeɛ wei de ama no. Ɔba ha a, yɛn nyinaa no, Yɛbɛ, yɛka no sɛ, yɛde camera no bɛto no so na amansan ahu ne kɔmpɔ no, yɛatwa akyerɛ amansan, na mede aduro no ama no ha yi ara, na ɔde ɔde akɔsrasra so naawɔtwe mmienu sa a me meba no, na ɔde ne ho nso so aba abɛkyerɛ. Ɛno nti sɛ woretie me na sɛ woyɛ barima wontumi mmɔ adwuma wɔ mpa mu, asthma ɛreha wo, kɔmpɔ no bi na ɛreha woɔ, diabetes ne pressure ɛreha wo, anaasɛ stroke de wo ato fam a, ɔdɔfoɔ, ɛnnɛ, Ɛɛ, Nyankopɔn nam me so reboa wo a, bɔ mmɔden na bra na yɛmma wo aduro na Awurade mfa me so mmoa wo. Anigyesɛm ne sɛ, Omi Herbal Clinic, m'asoɛeɛ hɔ no, sɛ wontumi mma na sɛ wowɔ akyirikyiri baabi a, ɔdɔfoɔ, me ara mede aduro no bi bɛsɛnde wo. Ebia wowɔ Sunyani, wowɔ Cape, wowɔ Takoradi, m'asoɛeɛ no, ebi nni hɔ. Situation no nso koraa no a woakɔ akɔduru mu no, ɛwɔ soro, esiane sɛ ebi, obi koraa wɔ hɔ a n'ani no, Boafoɔ koraa a wɔresɔ ne nsa de no aba no wannya. Ɛna obi koraa nso wɔ hɔ a stroke a ɛde no ato fam no, mpɛnpɛnsoɔ a stroke no akɔ akɔduro no, wɔnnya boafoɔ mfa no mma. Mepawokyɛw, wofa number no frɛ na ne me kasa a, me ara mɛsɛnde aduro no bi de abrɛ wo. Na sɛ mede aduro no bi rebrɛ wo a, menni kan nnye wo sika no ansa. Sɛ wo nsa ka aduro no wie a, ansa na woasɛnde wo sika de aba. Na mmom amanɔnefoɔ no deɛ, mepawokyɛw, amanɔne no deɛ, Mɛdi kan agye wo sika no ansa, ansa na mede aduro no abrɛ wo. Ma memfa akwanya wei sei so, ebia ama no, wowɔ amɔnɔne, woasan de wo sika aba, na sɛ w'aduro no nso nnya mmaeɛ a, Nyame yɛ adom a Monday, amanɔnefoɔ no a moasan de sɛnde sika aba no a aduro no nnya mmaeɛ no, mesrɛ mo, Monday aduro no ɛbɛba, nti ɛmma mo ma mo yam nhyehye mo. Aha, enti mepaakyɛw, sɛ wowɔ Ghana ha nko ara na sɛ wontumi mma Accra, Awudome roundabout hɔ, anaasɛ Kumasi, Abuakwa Sɛpaase a, fa number no frɛ no bra na wo deɛ ma yɛmfa aduro no bi mmrɛ wo. Mese mede aduro no reba a, menni kan nnye wo sika no ansa. Mede ba na sɛ wo nsa ka aduro no wie a, ansa na woasɛnde wo sika no aba ansa na makyerɛ wo kwan a bɛfa so a wobɛ use no. Me number no yɛ 0594. 0594. 87. 87. 39. 39. 69. 69. 0594. 0594. 0594. 0594. 87. 87. 39. 39. 69. 69. Ɛno akyire no, sɛ mekaa stroke ho asɛm, stroke no nso sɛ ɛrebɛkye wo a, yɛwɔ nsɛnkyerɛnne bi wɔ hɔ a ɛbɛda adi wɔ nipadua no mu. Ɛnna ɛbɔ wo nkae sɛ stroke no rebɛkye wo. Obi wɔ hɔ a, wɔde ne nan si fam a, ɔno ankasa tumi hu no sɛ ne nan no, emu yɛ no titiritii, asɛ deɛ mpaneɛ bi rewɔ wɔ ne nan no mu no. Ɛyɛ stroke no na ɛrebɔ wo nkaeɛ. Obi koraa nso wɔ hɔ a, ne nan ho hyehye no sɛ deɛ wɔde ointment ano ɔhyeɛ bi afa ne nan no ho no. Ɛnna obi koraa nso wɔ hɔ a, ɔtia fam a, ɛfam yɛ ndofoo sɛdeɛ wɔatia fufuo anaasɛ matress soɔ no. Ɛyɛ stroke na ɛrebɔ wo nkaeɛ. Sɛ wohunu saa nsɛnkyerɛnne wei bi na sɛ wonya pressure anaasɛ diabetes deɛ a, mepawokyɛw, ntwentwɛn wo nan ase. Sɛ ɛnyɛ me ha koraa na wobɛtumi aba a, pɛ baabi fa na dɔkta nhwɛ na wama wo aduro sɛdeɛ ɛbɛyɛ a stroke no bɛfiri hɔ. Na adu pa deɛ, mesrɛ wo, ɛyɛ Omi Herbal, me m'asoɛeɛ na ɛwɔ. Woba a, me mema wo aduro no. Ɛsɛ mpaebɔ a, mede mpaebɔ retaa w'akyi. Ɔhaw no nni hɔ koraa mpo a, nokorɛ mu nie, ɛhia akwankyerɛ na yɛde ama wo. W'ani no a ɛyɛ ɔya no, obi wɔ hɔ a, mebobɔ nyarewa no so ara na mede abɛsi ani. Obi wɔ hɔ a n'ani no, ɛntutu no, ɛnkeka no, ɛnwowɔ no, ɛnyɛ ne ya. Ɛnso so a ani no ɛretum. Ɔkɔɔ hospital no, doctor ka kyerɛ, ekura, obi wɔ hɔ a doctor tumi ka kyerɛ no sɛ w'ani no, sɛdeɛ ɛsi yɛ ɔyɛ no deɛ, ɛho aduro biara nni hɔ. Na obiara koraa mpo nni hɔ a ɔbɛtumi ama wo aduro ama no akɔ. Mepaakyɛw, sɛ woba m'asoɛeɛ hɔ a, bisa me sɛ, Doctor, nnipa a wɔbaeɛ a doctor ka kyerɛɛ no sɛ ne haw no ɛnkɔ no, fa saa videos no bi kyerɛ me. Ɛno nti sɛ woretie me na sɛ wowɔ ani mu haw nko ara deɛ a, na sɛ doctor se w'ani no nyɛ adeɛ sɛ ɛbɛyɛ yie a, me number no na woafrɛ na woaba na Awurade nam me so aboa wo. Home Herbal, yɛwɔ Accra, Awudome runabout. Kumasi nso so, yɛwɔ Abuakwa Sɛpaase. Mepaakyɛw Sɛpaase no wobɛsi wɔ Sɛpaase ga o. Accra no yɛbuuki ansa na yɛaba. Accra no mepaakyɛw yɛbuuki ansa na yɛaba nti sɛ woreba a na woafrɛ na yɛabuuki wo ansa na woaba. Yɛammuuki wo na sɛ woba pɛ mepaakyɛw yɛbɛma woatu wo kaa asan aba fie. Yɛtaa yɛ ɛno nti ɛma no nyɛ ansa. Nyame nkaa ho paa. Ok abusua yɛtwa yɛn ho ne doctor kɔtwetwe nkɔmmɔ na nano yɛwɔ ha na yɛn maame Ellen a wɔfiri Germany ɛyɛ Bremen ɔbrɛ yɛ ntoma no ɔkan wɔma yɛn anohye ɛno yɛ anohyeto anaa wɔma yɛn ahyɛdeɛ bi sɛ yɛnni so na ntoma no ɛfiri mmaa mpanyinfoɔ a wɔn anya mfie aduɔson aduɔson rekɔ. Ɛno nti wowɔ maame bi yɛ a wanya mfie no aduɔson a, ɛno ara ne sɛ wobɛma no aba Nhyira FM ha sei. Nnipa, the first ten a wɔnom bɛba no, yɛwɔ saa akyɛdeɛ no a yɛde rema wɔnom. Ntoma yi ne apaasew ne kama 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 yɛ a ɛwɔ hanom sei no. Ɛno nti, woanya firi mfeɛ no aduɔson a, na woaba na woabɛgye wo ntoma fɛfɛɛfɛ. Mama Ellen na ɛde baeɛ. Abusua, yɛntwa yɛn ho na yɛnyɛ nkratoɔ kakra na yɛkɔba a, deɛ aka no nyinaa no, yɛde bɛsɛ wo so. Yɛtwa yɛn ho aba seesei ara. Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion. Ready for an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ Wo ho yɛ fa ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ, woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Law Care Mixture ɛna asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wɔfiri ti kɔm nso so ayɛ sɛ fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ayɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima a adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha ne yɛ spray car. Ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a, wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven, na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra ahyiam wɔ apem so a, a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a, wɔnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. But saa tam no efie emu ɔden. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amoname ɛna wɔn de me bɛtoo adwuma mu ma me bɛsua adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ de ɛde maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market ne nnɛ Nyame adom a mɛtumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ, me pɔn me ho no, me pɔn mo master hɔ nom 7 years. Na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom, me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no, me ankasa no me yɛɛ me dwuma no 24 years ni, ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ ba ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na ayɛ sɛ Watumi asan de car no ntɛm, biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ, ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na ɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'anigye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times mannya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a, ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, wobɛka sɛ yɛde firi aburokyire na ɛyɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Woahu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wokyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo paint a car no ɛntumi nkyɛ wo nsam koraa na wɔ sɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years but obi wɔ paint car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba but deɛ meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ no ha no yɛ adwuma wɔ na ade car no kɔ a yɛbɛtumi agalante ama wo atwerɛ lɛta ato so sɛ adwuma a yɛayɛ ama no bɔne biara nsi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na car no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa no ebi a one week na ne yɛwie no mafrɛ wo sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ wɔ adwuma no a yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho. Nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ program yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ yɛnyɛ adwuma fetefete biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a, ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye ɛɛ 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ a 6 months 1 year na yɛ basaa. Yɛha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Nanso wode wo kaa no bɛkɔ no, na ɛsɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛ aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na wode kaa no kɔakɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro filter, yɛnsesa fam filter, yɛnsesa nkyɛn mu filter. Yɛ ha no, every 2 weeks biara yɛsesa filters no a ɛwɔ machines no ho. Sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no, na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti ɛno na ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne takyiman Nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo nso mo ha no mohu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanyin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho wɔne nye wɔne nye ɔpɔn sɛ magye wɔ adwuma ebi a megye wo sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a mɛsa asan de kaa no ayɛ no foforɔ asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba because asɛ obi a ɔyɛ woyɛ nokwafoɔ na asɛ wonim adwuma no ani so biara na asɛ woyɛ professor biara no ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no ɛma obi mɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yi na asɛ ha yɛ se ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no a na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho ɛma me so makoma ɛtɔ me yam me so m'ani gye paa mo sɛ adwuma no ɛyɛ no ɛtumi abo kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔn abɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ wɔn nni abotire no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wovi mu no me prepare makɔ akɔtena wovi mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no wobɛhu sɛ kaa no apɛmpɛm no ahye na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei. Abusua abadwafoɔ atena ase mema wɔnom akwaaba na afei yɛnkɔ nkɔmmɔ a ɛnɛ yɛadie yi so. Big Mama, mema akwaaba bio. Na ho te sɛ? Adom. Ɛnɛ yɛnya hɔhoɔ. Ne deɛ hɔhoɔ kɛseɛ paa. Ɔpanyin mema akwaaba. Na ho te sɛ? Yesu te ase. Biribiara yɛ fine. Nyame adom. Ɛnɛ nnwom no a na meto wo na ayɛ da o. Abigail, ɔbaa ne ho yɛ fɛ. Ɔwɔ adwen pa wɔ suban pa. Ɔwɔ adwen pa wɔ suban pa. Okay, na sɛ wanto ansi. Sɛ sɛ ɔyɛ ɔkɔ mmarima kuo ɔnkɔ mmarima kuo wɔ mmarima kuofoɔ na to. Na sɛ ɔyɛ apostle ni. Ah, so Menim weddings but menim to menim. Wate ase nti sɛ mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ wɔti Ɛno a deɛ menim to. ɛnyɛ news. Ɛha ba rhythm deɛ ɛno ano no. Abigail ɔbaa ne ho yɛ fɛ wɔ suban pa. Ɔwɔ adwen pa. Ɔwɔ adwen pa. Wɔ suban pa. Nti waba yɛ aka. Asɛ ɔwɔ adwen pa wɔ suban pa. Okay, all right. Ɛwɔ suban pa. Okay, Big Mama. Mame. Mame mmra wo so na ɛnɛ nkɔmɔ ahodoɔ a yɛdi yi, yɛnkɔ. Ɔhemaa. Mame. Meda wo ase. Na Kaabo se na ɛyɛ abira na ɔmpam atare no ma wo. Ah, mɛba. Wankɔ deɛ nneɛ wo a wasa. Ɛɛ, papa yi a ɔbɛtena ha yi, me na ne nsɛm nsisi so ma me o. Saa ho. Ne nsɛm nsisi so ma me. Nokorɛ ni, bɛrima, ɛwɔ mu sɛ ɔyɛ pɛpɛni deɛ, but kwan a na wɔfa so a wɔka sɛ, sɛ me, wo sɛ, medii kan tiee wɔ abere a ɔse ɔbaa no de nkwadaa no adwane. Nyɛ saa na ɔdii kan kaeɛ? Yeah. Adeɛ no nso ɛba yɛhunu sɛ wokɔ hɔ kɔhwɛ nkwadaa no. Mm. Nti na kyerɛ sɛ wɔmfa nkwadaa no nnwane. Yeah. Na ateeteeɛ ne nneɛma a wode ne nam mu. Nti wɔn sɛ meka kyerɛ no sɛ wayɛ wayɛ sɛ kɔkɔte. Mm-hmm. Adeɛ no da ne nkyɛn a wɔmpɛ. Ɔn sɛ ɔbaa no fiifi afei na w'ani abere. Dabi o. Nkwadaa no age no a wo ka sɛ akwadaa a ɔwɔ 17 years ɔyɛ ɔbaa a, te sɛ wo nso ne obi akɔ akɔwo. Na mmom wɔn deɛ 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 wɔmmra na wɔmmɛsom wɔn yere no anaa? Ɛyɛ deɛ woka yi de ne kyɛ sɛ me deɛ deɛ menim ne sɛ sɛ nkwadaa no wɔ wɔn maame nua hɔ koraa no a, akɔma bi, wɔsi bi a nkwadaa no nyinaa mmra mmɛdi akɔma wɔ me hɔ na wɔn mmɛsom me kakra. Ɛno deɛ me ne me ne no yɛ adwene. Na sɛdeɛ ɔyɛ sɛ nkwadaa no ɔpɛ sɛ ɔte ne ho ɛ ɔte nkwadaa no deɛ ɛno deɛ me ne no nyɛ adwene ɔhemaa. Okay eti wosusu sɛ. Mesusu sɛ wɔn kɔ baabi a wɔn wɔ no a ɔnhwɛ ne mma. Okay. Sɛ o sɛ sika no ɔso ɔsɛnde ma ne ba no a. Mhm. Akwadaa no sɛ book no bu a 50 cedis na wasɛnde ama no. Deɛ wahoɔden bɛtumi sɛ ɔde bɛhwɛ nkwadaa no fa hwɛ wɔn. Okay. Ɛyɛ simple. Okay. Stylish. Eh, nkɔmmɔ a edi kan no, w'adwenkyerɛ wɔ ho na yɛnkɔ. Ɔyema meda ase na ma menkyerɛ atiefoɔ nyinaa n sɛ broni ka biribi sɛ yɛwɔ yɛwɔ bi a ɛyɛ cycle n sɛ ɛtɔ da bi a abrabɔ ohu yɛse sɛ woretu sie so a wonkyɛɛ tenten yɛ okay. ɛna sɛ sɛ wohwɛ paa ni abibifoɔ ne titiriw Ghanafoɔ no problem paa yɛfa mu no Ɛyɛ ɛkwan a yɛfa so a yɛde yɛde ɛba wiase no o. Because they say sɛdeɛ yɛreka yi, ɔbaa yi ne okunu na ɛwɔ akuraase. Sɛ nka yɛ adeɛ sɛ nka wɔn wɔn nyinaa kɔ ɔbɛnkuro mu, ɛna wɔn adwene pa ne akoma pa na wɔn te hɔ, ɛna though akuraase tetena ɛɛden, na nka wɔn dane dane no a, anka nnɛ nka nkwadaa yi bi a, anka wɔn bɛtumi apɛ wɔn wɔn baabi papa de wɔn asi o. But wo bɛɛma de akɔda wode obi ba akɔhyɛ akuraase. Na wosan bo no. Ɛna wosan birim no. Nti woabo no saa. Ɛna tie o, wohu sɛ ɛyɛ a na to da bi obi obi kɔ awareɛ sɛ ɛna deɛ ɔyɛ o deɛ wonsan nkɔ w'akyi. Na wonni wonni abusua. Ɛnokorɛ sɛ ɔbaa no wɔ abusua o, ɛna ɔde nkwadaa no abrɛ abusua no. But you know what? Sɛ ɛkɔba sɛ sɛ adɛn nti na ɔbaa no baeɛ no, ɔbaa no aba abusua mu na wahwe mu. Because wotena hɔ a wotena abusua fie hɔ a na ɛhwɛ wo. Okay. Ɔbaa no fam no. Ɔbaa no fam no. Sɛ wode fine wokɔ awareɛ na nsi wie na ade nkwareɛ yi aba. Wei koraa no ne onua onua baa yi a wo ne ne kasa akyire no ɛna mfa no sɛ one way or the other no ɔwɔ akoma pa o. Ɛna wagye nkoraa no. Ɛno koraa ne yɛ tufoɔ bɔ no no. Wobɛtumi de wo bɛɛ den asan aka ho. Daabi. Ɛna ɔno ahwe mu. Ɔsan hwe mu a ɔsan yɛ ɔbaa nti. Afa bi aba. Wasan akɔ nneɛma san de aba. Nti wohwɛ mu koraa mpo a sɛ nyɛ nyɛ sɛ ebi a Wote sɛ ɔka sɛ, Asɛm no aba me wɔfafoɔ ne me nua mmarima nti, sɛ nyɛ sɛ ebia yɛbɛyɛ abusua koraa a, one way or the other na wɔbɛdwen nkwadaa no ho a, nkwadaa no abrabɔ koraa ɛbɛsi sɛn? Yeah. But wahu deɛ me, ɛbɛ, Yeah. ɛbɛ, ɛbɛsi sɛn? Yeah. Because ɔno ɔbaa yi, o, o, ne, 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 n'ahoboa nso n'akwankorɔ. Mm, ɔni berɛ, ɔni tuo a ɔde tete ba. Ɛno nso yɛ asɛm, so nti nkwadaa yi ɛbɛyɛ yi saa, ɛna biom nso we must be, ɛwɔ sɛ yɛyɛ careful sɛ yɛmfa amammerɛ amammerɛ ne Me kurom deɛ, ɛha deɛ sɛdeɛ ɛyɛ no ne saa nneɛma nneɛma no, yɛmfa mma ɛbateteɛ ne abrabɔ mu saa o. But wohwɛ ma papa no hu ne sɛ yɛn deɛ yɛyɛ sirimfoɔ, yɛdi adeɛ kɔ Agya fie nti ɔsɛ nkyɛn. ɔgye ne mma. Ɛna ɔbaa yi nso sɛ me meyɛ Santini, meyɛ Kanni, yɛdi adeɛ kɔ ɛna afam nti ɛwɔ sɛ mede nkwadaa no wɔ that is. Ɛsɛ nkwadaa no daakye ho asɛm. Sɛ wonya no ade pa is a tribal o. Ahaa because nkwadaa no deɛ wɔn na wɔn na ɛyɛ agya. Anka ɔsɛ nka akora no wɔ Nti wo susu sɛ ɛnkɔ he? Anka the best thing na nana big mama ɛka kyerɛ no no sɛ mama ka ɔka kyerɛ no in the face ne sɛ fine nkwadaa no ɛyɛɛyɛ na ɛɛ wo se ka wo hu wɔn anim a ɛndeɛ a ɛndeɛ ɛha adwen sɛ paa sɛ ɛba nka wawo ba na wo hu wɔn anim deɛ but wei no deɛ wɔn wɔ wɔn maame nua hɔ Ɛde bi aba hɔ. Wo ba hɔ wo nim sɛ ha na wɔn wɔ sɛ wo pɛ wɔn akyiri akwan a wo hu wɔn ɛna ebiom koraa nso pɛ sɛ wo ne wɔn kasa a Wowɔ akwanya no. Wowɔ number tumi frɛ wɔn na ne wɔn nkitahodie bi a wɔn biara so ne wɔn di. Nti ndeɛ bɛ paa na wopɛ sɛ nkora nti no one way or the other no wopɛ sɛ nkora no mɛka ho mɛgu akura no ase hɔ. Na me one menka sɛ sɛbe sɛbe obi wɔ akura ase a ɛnyɛ o. But like baabi a nkora yi adu yi na wɔn aba ha sei because. Onim sɛ ebia obi bɛdwen sɛ ɔde nkwadaa no kɔ akura no ase a ɔsɛ nkwadaa no abrabɔ nti, ɔwɔ sɛ ɛsɛ deɛ meba Kenya ase. Wate aseɛ? Wahu deɛ ma Na sɛ neɛ na wanka wobɛka sɛ ɔde Nti ɔba ɔpɛ sɛ akura ase. ɔhu sɛ nnipa nso so woma ani te bebree a ebi ase sɛ woka sɛ nea na obi so hwɛ o. Ɔni case o, bɛrima no ɔni case biara. Sɛ sɛ ɛnea nti meba Kenya ase nti woba Kenya ase nti no ɛhɔ deɛ yɛ kurom. Wopɛ nkora no de ɔmo akɔ do koko anaasɛ akɔ. Ama akɔ akɔsom ɔbaa no a ɔwɔ ne na wo nana. Okay, menkan comments baako mmienu. Afi, Afi Kiki ɔboɔ ba wɔ Facebook, ɔse Kofi is a lover boy, Kofi ɔyɛ lover boy. Eh, ɔbaa yɛ ama ma Dawn, ɔse eh, asɛ ne deɛ ma yɛ late o. Eh, okay. Eh, mekɔ m'anim, Isaac Akroma ɔse ɔhwɛ yɛn, yɛda ase paa. Denise Mammon ɔse the boy, mama the boy is lying, boy deɛ hea. Menim boy koro a na ɔreka no. Peace Olo Judas ɔse wei yɛ pure water relationship daabi wɔn deɛ no yɛ voltic ɛna na wɔnom ɛnom yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa ɛɛ Nana Mobat wo comment yi deɛ ano ɔden ɔse bɛrima ɔwɔ so deɛ otimi sɛ ne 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 biribi mu bɛyɛ den mentumi nkan ne nyinaa nti matwa so ɛwɔ ɛhɔ nom a comment kakra ɛbaayɛ Ɛno no sika abranteɛ sɛ oo Kofi wadi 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 ɛɛ ɔbaa no sɛ ɔda so dɔ wo apeke afa Kofi wusu ɛne ɛɛ Abigail asɛm yi ka kakra bi na afei mekɔ ahoma no so sisi a. Kofi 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 wusu ne Abigail deɛ no ɛno nso so deɛ ɛma no yɛ ayi ne sɛ me sɛ wo Kofi wakɔfa obi ba Ɛna wosusu sɛ one way or the other no, ebia ne suban bi, ɛna me, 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 mante ne saa o. But I can assume sɛ ebia ne biribi, ne nneyɛɛ anaa ne biribi nti, montumi nto, ɛyɛ akwantuo o. Relationship yɛ akwantuo, mentumi ne wo ntoa so biom. But wo ne no awo. Pɛ, oh, bɛ, bɛrima bi a ɔtie biara no, sɛ wokɔ ɔbaa hɔ na wosusu sɛ, ɛnyɛ adeɛ sɛ mɛtumi ne no ayɛ, atoa so biom a, ɛkwan a wobɛfa so a mo ntam bɛte no, hwɛ na yɛ no yie o. Woanhwɛ anyɛ no yie a, Hwɛ sɛbe sɛbe wei apue ne so o ɛna ɔse onim deɛ ɔyɛ but onim deɛ ɔyɛ paa sɛ duabɔ no aspect no but because woyɛ ne saa wo ne no awo ama akora da ne nan so sesei no ɔde yaw kora bɛyɛ sesei no ɔntumi nkɔ baabia o abayɛ ntumi nkɔ baabia because of sɛ ɔhwɛ wo ba nti wo nso so nyɛ sika bia so na because of sɛ ɔne ne ntam ateɛ nti no deɛ yɛ ana ɔmo ka hwɛ ɔba mehwɛ me ba mehwɛ me ba na ɔbaa no a ɔne ne woyɛ no deɛ Na sɛ wode sika ba a, sika no ara na ɛbɛnoa aduane ama akwadaa no. Ah, na ɛnyɛ ɔbaa no a, nka wo ba no, nka wonni no. Nka wonni no. Wahu deɛ mete, nneɛma bi wɔ hɔ a, Ghana ha sɛ yɛde yɛ, yɛde yɛde di mmaa no, ɔhemaa ɛnyɛ koraa o. Okay. But because of some sɛ yɛka ho, yɛ, it's a developing story. Okay, Ah, nti more or less no, yɛntwɛn yɛntwɛn, kakra. aha. Ba, ba, Okay. ɔhemaa, me deɛ mɛsrɛ Kofi ne sɛ, sɛ owura da mu ɔyiyi nneɛma no firi hɔ, Sɛ ɔbaa no nna fam no saa deɛ deɛ yɛbɛsrɛ no. Ɛ mfasoɔ ni so. Obi hunu obi hunu koraa no, yɛsiesie dan mu sɛ ahɔhodan ni wɔmɛda mu. Ɛnte sɛ ɔbaa a wɔne no awo ba. Ok, meba, ma menkɔ ahoma no so sisi a, 03220 835 818283. Mesrɛ wo, nkɔmmɔ a yɛadie yi, w'adwenkyerɛ wɔ nkɔmmɔ yi ho yɛ sɛn? Ɛne deɛ mu, ɛyɛ a ma wo nkɔmmɔ no nyɛ tia na obi nso ntumi mmrɛ ɛso bi. Na afei yɛnkɔ no wano wano wano. Ma menhwɛ sɛ obi aba ahoma no so a, 03220 835 818283. Hello? Hello, Ɔhema. Me dɔfo mpakyɛw wo din, baabi a frɛ yɛ fi? Adu Abraham frɛ firi Ɔboase Kyekyerɛ. Yoo, Paapa mpakyɛw yɛ tie o. Awe deɛ ntie nti, me voice no nti fa kyɛ me kakra. Ɔhema, Yɛn nua bɛɛma Kofi wanyɛ adeɛ. Sɛ mpo wo ne no agyaa koraa mblem ɔsɛ ɔhan dan ma no na ɔsiesie mu. Na wo ne no wɔ ba ketewa ɔsɛ masesa nneɛma no nyinaa firi dan mu hɔ. Sɛ bi wokɔɛ na nka ɔno ɔnhyɛ ataadeɛ anaasɛ ne ho gu so anka wobɛware no anaa nka wode no bɛba abɛtena. Nti bia nsɛ wowɔ pɛ bi baabi ma no da na ɔba no nso nya baabi da na akɔhwɛ no. Na na deɛ ɛteɛ nie. Ɔpɛ sɛ ɔkɔ hɔ, ɔbaa no nni hɔ, ɔmpene ma no ntwa nwi no, enti abufuo bɛba. Barima biara yɛ saa na ɛteɛ, wode bisa mmarima no tɛn, emu nnan anaa nkron bɛka nokorɛ. Sɛ ohia ɔbaa no, biribi asi, ɔba ɔbaa no mempene, mekɔ, ɔntra ase nti na ne bo afu, ɛnneɛ ɔno na nhwɛ akwadaa no. Ɛno ho abufuo na ɔde yɛɛ saa no. Ana yɛn nua pepeni no a ɔware Santini no, ɔnyɛɛ ne ho adeɛ? Ɔnkae ho saa. Ɛna Siremfoɔ no, wonyɛ ɔbaa ho adeɛ, ɔno ne wo tɛn koraa, ɛnyɛ wo dea. Kusaasefo bi no, wɔn amammerɛ no bi. Ɛnyɛ wo dea nnɛ, ɛnyɛ wo dea kyena. Barima a ɔbɛware no ayɛ ne ho adeɛ, ɔno na nka gye nkwadaa no. Nti yɛn Asante, yɛago yɛn ho na mo ne yɛawo yɛn, yɛn mmaa wo. Wohwɛ no, fine. Na ɔmfa akwadaa no mmra, ɔpɛ sɛ ɔde nkwadaa no kɔ serem. Sɛ akwadaa no kɔdi ne hɔ a, momma no nsensan sɛ ɔmfa akwadaa no ndu serɛ mu o. Ne botaeɛ a ɛwɔ ne tirim no no. Meda mo ase, me ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛn nso yɛda ase. Yɛntwa asuo nkɔ nohoa. Hello? Hello? Mema ho. Agya Bolt. Maame. Na ho te sɛ? Ah, Kristo adaworo ma me, mesɛ mo nso mo ho yɛ. Nyankopɔn adom yɛ ho yɛ paa. Ah, papa no ɔpɛ sɛ ɔgye nkwadaa no ɛkɔ som no akura ase ɛde wɔn kɔ du afuo paa ma wɔn kyere wɔn wɔahwɛ kora sukuu wɔn wɔn nkɔ nti ɔma no ntena ne maame no hɔ afei mmarima no mesrɛ mmarima no sɛ sɛ wɔn kɔfɔ ɔbaa no ne tena a wɔn mpɛ mpanyinfoɔ mmarima a wɔn adwene mu dɔ na wɔn nsua abrabɔ mu nneɛma mfiri wɔn hɔ. na wɔn nya mmerantesɛm sɛ wɔn ne mmaa no wo a na wɔn akɔ prente wɔn lɔɔso akuta a wɔn de ha nkurɔfoɔ ma mmaa no na mehwɛ gɛɛ ne maame na maame no n'ani so da hɔ ɔyɛ ɔbaatan paa sɛ sɛ mmaa yɛ abɛn no kɔgye afutuo because sɛdeɛ ɔsi kasa yɛ no wakasa sɛ ɔbaatan na gɛɛ no nso ɔwɔ ɔdɔ but nneɛma kakra bi wɔ hɔ nom a aka a ɛsɛ mo de boa no ka ho mo ne nyame nyɛ adwuma. Boat yɛdase paa yɛmmra ha na menfa bi wɔ ha hello. Good afternoon Ɔhema Bewa. Good afternoon Kwasi na wo te sɛn? Mepakyɛw Nyame adom na wo nso ɛ? Ah yɛ ho yɛ wɔ ha. Yeah in fact yɛbɛsrɛ Lucas. Hello. Hello Ɔhema Bewa. Hello. Ah yɛte wo nka mpakyɛw yɛnkɔ. Yeah mepakyɛw o. Yeah deɛ meka ne sɛ yɛbɛsrɛ Lucas Lucas sɛ onya abotere. Nneɛma no a ɛsɛ sɛ ɔkɔsesa firi ɔbaa no hɔ no, na sisi a nneɛma no a ɔkɔsesa no, ɔbaa no ɔbɛyɛ dɛn ahwɛ ɔba no? Nti onya abotere. Yes. Ɛna ɛfɛ nsɛn, first case no, Azure. Azure deɛ ne kɔ no deɛ, mmerɛ mɛsrɛ sɛ sɛ ka no nko ara deɛ a, anka nkwadaa no, wɔwɔ maame no hɔ. So far as sɛ wohu wɔn no nko ara deɛ, sɛ wohu wɔn deɛ a, yes, na wohu wɔn deɛ, nti ɛbɛsrɛ sɛ agya, ɔma ɛfɛ nsɛ nkwadaa no wɔ, na ɛfɛ nsɛ wɔnhwɛ nkwadaa no. Wɔne Nyame yɛ adwuma, hema meda ase. Nso medase paa Nyankopɔn wonhyira wo abusua ɛnɛ yi menfa nkyea soronko mma ɛyɛ ɔfe so man hemaa Nana Afranewa the third Nana abie mu a ɔte ne TV ho hwɛ yɛn na dwumadie sei na wonya mpanyinfoɔ te akyire saa na ɛyɛ animuonyam hyɛ kɛkɛ eti yɛkyea fe so man nyinaa ɛne n'ahemaa Nana Piaw awiei Yɛkyea wo paa Nyankopɔn nhyira wo. Nɔmmiɛnsa ɛbɔ na woanhu yɛn wɔ Adom TV a na ɛnnɛ ɔbra yɛ section a yɛde brɛ wo no ha na yɛde wo ɛbɛsie. Na ɛkyena yɛbɛsan aba yɛresua adeɛ deɛ ɛdi kan yɛreboa ama wɔn man Ghana ayɛ yie. Na wotie obi deɛ no na wode yɛ afotuo ama wo ho sɛ wo nso wonkɔtɔ saa amena korɔ no ara mu. Deɛ wobɛyɛ ɛbɛbɔ ɔman no ka no wonyɛ bi na woakɔ akɔnya aban amaneɛ na yɛn nyinaa yɛmmoaboa yɛn ho yɛ fie mu yɛ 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 nnwuma ahodoɔ mu nom ne adeɛ, ɛyɛ ɔbra. Ɛno ne deɛ w'ankasa w'abɔ. Me din de Ɔhemaa, wofrɛ me Ɔhemaa Abenewa a, mɛgye wo so dodo. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛkyena yɛbɛhyia. Yɛ deɛ yɛbɛtena mu wɔ ha kɔsi sɛ nnɔnmiɛnsa bɛbɔ apaa mu. Yɛda mo ase ne mo adaagye a mosɛe no wɔ yɛn ho aberɛ ne aberɛ nyinaa. Merekɔ so ara akɔ ahoma no so na mafa calls no bi aka ho. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, medafo. Wo din, baabi a frɛ afi? Yoo, Ɔhemaa, eh, wafa nie, Isaka Adwosoman, mekyerɛ kuw no nyinaa. Na mepɛ sɛ mɛka sɛ, yɛ, mesrɛ mo a, yɛ yɛtu kwan firi Silem ba ha a, ano nkyerɛ sɛ mo mammerɛ no nyinaa yɛmfa, anaa mongye yɛ mammerɛ no nka mo deɛ no ho. Ɛɛ, adeɛ baako a papa no ɔnyɛɛ daa ne se wanyɛ ɔbaa no ho adeɛ a, ɛno nko ara na mewɔ ho asɛm. Ao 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 kafra kafra nka ɔpanyin yi nso rekyerɛ adwene bi paa kɛ ɛɛ ma memfa foforɔ hello. Hello, Ɔbahema. Dɔfo wo din mpakyɛw baabi afrɛ afi. Mepakyɛw mefrɛ firi Asikyire na bɛkyɛ dan. Oh paapa yɛtie o. Mepakyɛw o ɛsono nim deɛ di kan ɔbaa no ho adeɛ wanyɛ na saa ababaawa no a ɛwɔ wo sɛ sɛ wode ma mmarima a wobɛyɛ no ka yɛ amammerɛ mu no sɛ wokɔfa ɔbaa wɔ fie na abusuafoɔ no gye na mo atena ase nti ɔbaa a ɔwo no nyinaa baa deɛ ɔgye wo no wo so agye sɛ woapere nkwadaa no wonyɛ ne ho adeɛ ɔhɔ no so wɔnyɛ no yie. Ɛna abaayewa no a sesei waso wareɛ. Waso sukuu kɔ no, wɔbɛtena ne hɔ a, bɛrima ntumi nhwɛ akwadaa a aduru saa mmerɛ no. Nti ɔbaa no nya abotire na wɔntena ne nea hɔ na wɔhwɛ no. Na bɛrima no deɛ, yɛ deɛ bɛrima no deɛ ndakora yɛ mu no, momma no mmra no na wɔkyerɛ no nneɛma bi kakra. Ɛwom ara na wabɛsrɛ no. Ɔbaa deɛ ɔware a ɔkɔ obi hɔ, bɛrima deɛ ɔware a wɔba fie, yɛ deɛ yadeɛ baako no no. Mepɛ sɛ bɛrima no mmra bɔe no hɔ da biara. Nanso abusuafo wɔyɛ amammerɛ no bi wɔnyɛ. Daakye no akwadaa no nya ne dea. Wanyɛ hwee a, ɔno nso ɔyɛ difidea sɛ wabɛware Asante a wanyɛ hwee wɔ abusuafoɔ na bi so ba a wɔbɛba kyena na wo so a wobɛdwene mu sɛ yɛama wo pɔnkye anaa yɛama wo dwen a, wo ɛndeɛ nyɛ wo dea. Okay, Meda mo ase. okay, yɛda ase ne w'adwenkyerɛ right. Hello? Hello? Yeah, hello. Medafo mpakyɛ wo din baabi afrɛ yɛ fi. Ebuburo kronkron Mr. Du. Yoo, Ebuburo mpakyɛ yɛn kɔ. Na Abaduwa na mu ne kra bi. Asɔre dan no ama mo mu ne adwuma no mabɔ adwuma paa. Eh, kakra a mɛka no sɛ mɛsrɛ ɔbaa no ɔka ne ti nso ma ne mfa nkwadaa ne ma bɛrima no. Onua sɛ ɔmo sɛ twitwi na ne gya koraa bɛhyɛ nkwadaa no so na gye nyame. Ɔmma n'ani nna hɔ. Na ɛnɛ nkwadaa deɛ, Nyame boa na sɛ wotete wɔn yie a, kokooko afuo ano no. Maame ti ɔba pa Lizzy no maa sɛla Lizzy B fashion mekyia obiara meda ase. Yɛda ase. Hello? Hello? Me maame ɔhema berewa pa pa biei. Original baako pɛ, yɛnkɔ ɛ. Asomdwoe nka na ɛnka Evangelist De Graff. Mama Biggie ne Mama Gold se bebram. Wɔnto atawa mo maso mu kotwi se kurom adeɛ dɛseɛ ne tiles nsa ne ho a ato sika gu. Wopɛ mɛ abra kotwi menkyia me ame boss Paddy Rora Hotel ɛwɔ kyɛm. Mebɔ ne tɛw. Ɔfa Kwasa ne Ɛkyɛmpɔn Brɔfe ne Pato di akyire ne Robert. Ɔwɔ me hɛ. Papa ne nsɛm no sɛbi ɛnyɛ ado. Ɛɛ yɛde aso tie ne yɛde ani fam. Mehu biribi sɛ ka a ɔka sɛ nkora no mmerɛ nkora no mmerɛ nna mehu sɛ ma Sɛbi, papa yi hɔ a maame no asaase no. Because baabi a woteɛ yi, a woka yi, woyɛ odwumayɛni. Bɛyɛ dɛn na woatumi ahwɛ nkwadaa mmiɛnsa? Anaa wobɛgye ɔbaa no bere awia abobɔ no fuo? Nti sɛ ɛsɛ abɔfra a wofrɛ no nso nkwadaa tumi frɛ bɛyɛ no anwummere bɛyɛ nnɔnwɔtwe sɛ kɔm deɛ wɔn mu dii. Wofrɛ abɔfra bi sɛbi ma ɔkasa yi, ɔse ne book ɛna wɔn bi wɔn bɛhia no anɔpa no wɔn frɛ wo. Nti ma ɛyɛ na ɛyɛ mmarima no bi. Ɔho deɛ mekyerɛ yi. Mɛsrɛ apa mo ne si fam a, so ɔsan so pɛ ne yere no back a, Wei na nka akyi. Monka no agya nkura no nti monkɔ mo mmom ate na wo ho ayɛ fɛ papapa wo kala deɛ hɛ meda ase. Me nso meda ase. Okay, hello. Salaam alaikum. Malaikum salam. Ọba ahima. Medɔfo. Mema wa ha o. Yɛ gya papa wo din baabi afo efi. Wini Muhammed ntoma pɔ nua. Yo. Mepa kyɛ me nua asrem ni no. Me me ma agye kyerɛ sɛ ɔsa pɛ ne yere no. Efisɛ na ofi sɛ wɔn no te akuraase hɔ nom a, sɛdeɛ ɔse de teetee no teetee no ara no, ɔnim sɛ ɔkɔ a ɔbɛsɛe. Nti ɔkɔeɛ na n'ani kɔbɔɔ no so no, sɛ ɔde sika no hyɛ wɔn nsam a, maame no bɛdi bi. Enti na ama no hia a ɔde hyɛ akwadaa no baako nsam no. Ɛba saa nso a, na asɛ wankɔnya baatan papa biara saa o. Efisɛ wo mma no, wɔdɔɔso. Ɛno nti na woyi baako pɛ na ɔpɛ n'asɛm. Ɛna kyekyena a, abaayewa no nso wanyini. Nti na wɔn nti wɔbaa hɔnom a, tɔ a ɛyɛ. Na baabi a wɔhwɛ ase adi fɔ yi deɛ, ɛhɔ no me ne no nyɛ adwene baabi. Ɛna me nuabaa kumaa baako no nso no, ɔno ne ne kunu no nso, yɛte nka nokorɛ. Wɔn hia afutuo. Efisɛ adwene a wɔn tirim, asɛ nkwadaa adwene wɔ wɔn tirim. Ɛsɛ de ware. Ɔwadeɛ yɛ ntoboaseɛ. Nti mo hia afutuo paa. Sɛdeɛ ne maame no bɛkasaeɛ no, yɛda maame no ase. Nti maame ɔntu ne babaa no fo. Ɛna bɛrima nso, ne maame nso ɔntu no fo. Sɛ ɛbɛyɛ a aware bɛtumi akɔ so yie. Ɔkora wom na wɔafa abufuo akɔyiyi nneɛma Sɛ na mepa no kyɛw, magye ne ho yaw kakra. Wo ba hemaa, wo ne a meyɛ adwuma. Salaam alaikum. Sɛ ɛne wadwenkyerɛ memfa bɛ miensa nnan bi nsɔ so hello. Ɔwɔ me ma hɛn. Yɛ gya wɔ fa. Ɔwɔ me ma so mu Asante Mapɔn Kofi ase Northern Coast. Ɔwɔ me ma me mma no abadwafoɔ nyinaa mo nyɛ adwuma dwumadi a mo die no ɛsɔ yɛ ani paa na ma me nkyia me nana bi yɛfrɛ no Nana Safo ma ɔwɔ Kofi ase ma me nkyia no paa. Ɔwɔ me ɛɛ me deɛ tiatia asɛm a meka ne sɛ ɛɛ sɛbi ɛɛ wobɛhwɛ wo ba na sɛ nkwadaa no wɔ maame no hɔ na wontumi nhwɛ wɔn a na kyerɛ sɛ adwene bi wɔ hɔ ɛtɛ akyire adwene bi wɔ hɔ tɛ akyire wo deɛ akwadaa no wɔ maame no nkyɛn na ɔde sika ma ne deɛ a ɛno deɛ ɛhaw. Na mmom sɛ papa no nkwadaa no wɔ wo nkyɛn deɛ deɛ a wohwɛ wɔn ɛyɛ yie anaa? Yɛsrɛ yɛn nua bɛɛma no ɔnkɔ nsan mmra biom. Me deɛ da biara meka sɛ, sɛ wohwɛ wo ba ma no di yie a, daakye wobɛsɛe. Mfa wo baabi a nkwadaa no wɔ. Sɛ wosoma sika sɛ ɔnkɔ na nkɔhwɛ nkwadaa no a, megye di sɛ sika no bɛboa ma nkwadaa nso anya baabi pa adi na ɔnya ahyɛde sɛ nkwadaa no ba ne nkyɛn a. Meda ase wɔwoo me. Ase paa ne wadwenkyerɛ. Hello. Hello, ɔbaa hema. Me dɔfo mpakyɛ wo din, baabi a frɛ fi. Mpakyɛ me din ne Joel. Me do aduru ha na makɔ kɔbɛn. Oh mpakyɛ yɛ tie o. Ah ma me nka first case no papa esilemi ne deɛ no um ɛdeɛ ɛwɔ mu ne do me fɔ ɔbaa no sɛ ɔkɔ because akura ase ne ɛkorɔ deɛ ankyɛ one day na ɔkɔku no na mmom ɔkɔ deɛ a do nkoraa no sometimes na sɛ nkoraa ɛde awale gya ɛde ba sɛ ayɛ na ne hwɛ no sei na ma ne hwɛ no yɛ ya sɛ nkoraa ne nyinaa bɛka mpo wɔ maame no hɔ na ɔmo nkɔ sra papa no one day po nti da biara na yɛpɛ sika so hu ɛyɛ saa na ɛyɛ ya so hu agya dɔ no so hu ɔwɔ sɛ ɛtumi cover bi nti ɛwɔ sɛ nka bi a ɔnya 17 years no koraa ɔpɛ sika koraa o na ɔkɔ ɔkyia papa no ɛwɔ koraa sɛ ebi a ɔboa no kakra obetumi ama ontumi nhwɛ no sɛ ɔnkɔ na mmom sɛ wote baabi na se frɛ me me ɛ da na gye sika bra na sɛ ɛne hwɛ no saa na bɛyɛ den so hu nti wɔnkɔ sra wɔn ɛɛ nkoraa no nkɔ hɔ no mpo kita wɔn koraa ɔbɛtumi ate na ɔnte no. So Nyame nka mo. Ɔnka wo nso ho paa. Hello. Hello. Fo mpakyɛ wo din baabi afrɛ fi. Yɛgye wo so o. Mama, sɛdeɛ yɛka no papa deɛ na nka kwan biara so no ɔwɔ ho kwan sɛ yɛbɛnya siesie sumpɔn bɛte no na baabi a ɔde ne kɔ no beaeɛ no Wotie n'ano asɛm no sɛdeɛ ɔsi ka a, woanhwɛ a na ka bi. Wode nkwadaa kɔ akuraase a, ɛnnɛ mama yɛabrɛ o. Wowɔ akuraase a wobɛnante paa. Mese sɛ yɛka press paa, baabi a na yɛnante kɔ sukuu paa na ɛnnɛ yɛde ba ɛnɛ mmerɛ mu a, na awerɛho. Tete ne deɛ nya, tete ne deɛ yɛabrɛ mu papa. Wonam kooko ase saa nso wohu sese yi. Nti yɛbɛsrɛ wɔn a wɔntra wɔn maame wɔn wɔnhwɛ so na n'asɛdeɛ bi a ɛsɛ wɔyɛ bi a ɛbɛboa no. Ɔnyɛ na biribi ayɛ kama na sɛdeɛ na wɔkasa awareɛ nso ɛnɛ mama obiara mmisa o. Akwadaa no kɔeɛ a ɔhuu ɔbaa no a ɔne no kekaeɛ ara. Efie mu hɔ koraa awofoɔ no mpɛ sɛ akwadaa no bɛkɔ mu. Nso ɛnnɛ, sɛbisɛbi, nkwadaa na ɛkɔduru wɔn maame. Ɛnnɛ, titire, titire, majority, bɛyɛ sɛ over 70 percent of Ghanaians eh, children na ɛkɔntu wɔn parents. Ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ ɛba saa? Meda mo ase paa. Nso yɛda se mefa bɛɛ mmienu bi asɔ so na eh, okay, hello. Hello, ɔhema. Me dɔfo wo din, baabi a frɛ fi. W'adeɛ nyina Nana Boa ma ni. Yoo, Nana mpakyɛw yɛ tie o. Yoo, ma me nkyia Mister Ofori ne Big Mama. Eh, kakra meka ne sɛ abranteɛ Kofi Osu no, nneɛma na ɔkɔ saeɛ no, ɛnyɛ ne boapayɔ, na abranteɛ wish wish na na ate no. Nti yɛbɛsrɛ sɛ saa bere ɔso ɔba fam ama ma bɛka asɛm no, nim sɛ asomdwie bɛba. Na ɛyɛ a na mmaa no nso so wɔn nya abotrɛ kakra. Ɛwɔ mmarima no ho. Nneɛma bebree wɔ hɔnom a ɛsɛ girl no so mu kasa kyerɛ yie. Na ne maame no na wayɛ batampa ama m'ani agye paa. Wohwɛ kasa a ɔsi kasaeɛ no a, ɛno di mu fa bi. Modi mu akote paa. Bɛ maame no kasa no koraa no ɛbubuu Kofi akoma koraa nti maame no so na yɛbɛda no ase paa. Nyame nka mo ho. Mr. Ofori mesɛ yɛ a ma mente wo nka mete wo nka akyɛ. Dase okay hello. Your call has been put on hold. Hey boy, pacho kafra. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, me dɔfo. Wo din baabi afrɛ afi? Ya, Isaka san aba bio, Adwusoman. Me nna me ka ɛka ɛka sɛ yɛ no. Yo. Ɛhɛn, deɛ ne meka ne sɛ, obiara wɔ amammerɛ ɔho. Na adeɛ baako a medi bɛrima no hwɛ a ne sɛ, ɛselemfo no, yɛnim yɛn amammerɛ. Wontumi mfa ɔbaa no ne twe mpena. na wo ne no kɔ na ɔfa nkwadaa no kɔ na ɔkɔ kɔgye no baabi ka sɛ wo yere no no, ɛno na ɛyɛ me ya. Na ɛnyɛ saa de nka yɛka no yɛka no a, nka nkwadaa no wɔ sɛ wɔtena barima no ho. But seesei no barima no mfa no sɛ ɔne ɔbaa no atwe mpena, nkwadaa no nyɛ ne dea, wonyɛ ne ho adeɛ. Ɛno nti na ma ɔma ba maame no ɛsesa nkwadaa no kɔɔɛ no. Anka ɔyɛ ɔne ho adeɛ ɛna ɔne ne woo nkwadaa no ɛne maame no ka wɔn kɔ hyɛn mu koraa no a, ka wɔnkasa mmire, ka maame no ade ne mma wɔyɛ dɛn ɛbɛkɔ akɔma no. Nti yɛnyɛ yɛn homework yie nsa na yɛtwe mma nso because me Isaka me kasa yi ɛyɛ me ba me ba koraa di five years koraa no ma me yere gyae me a me ngye di sɛ kwadaa no me di obaa no akyi nti yɛnyɛ yɛn homework yie Nyame nka mo ho. Yɛda ase paa sɛ wabue yɛn ani oh eh ok yɛntwa asuo nkɔ hello. Hello. Nadia, wo din, me dɔfo, baabi a wofrɛ fi? Ah, me me frɛ fi London. Okay, okay, Nate, mpakyɛw yɛnkɔ. Ah, deɛ me me ho ne sɛ ɛɛ bɛrima no a ɔ yɛfrɛ ne sɛ ɛn ɔne ne yere no agyaeɛ no, mehu nneɛma mmienu wɔ ne mu. Ɛne sɛ either sɛ wɔpɛ nkwadaa no de wɔn akɔ sirim anaasɛ ɛɛ wɔ wɔpɛ sɛ wɔsan kɔware ɔbaa no. Ahaa. Saa na me nti wei na mepɛ sɛ meka meka bie meda ase. Yɛdase Nate yɛdase paa oh nka me me ɛnɛ ɛnɛ deɛ kyerɛ sɛ ɛnɛ ɛnɛ yɛ nnɛ ma me ma me fa last one hello. Hello. Medɔfo wo din baabi afrɛ efi. Maa me mama mede Mohammed mekase frɛ Asante Afigya ase. Yoo Mohammed pakyɛ yɛtie o. Mewɔ gyidie sɛ me bra no ne me yere no nyinaa no deɛ ɛdi kan no wɔn mmienu nyinaa no nɔkorɛ no wɔn de asie. Ɔhu sɛ anytime biara no ɔbaa ne barima ntɔkwa bi tumi ba wɔn ntam o but wo a wote nkyɛn no wobisa wɔn sɛ deɛ na ɛde ntɔkwa no baeɛ a wɔn nyinaa wɔn nka ho but wɔn nim deɛ ɛde ntɔkwa no baeɛ. Nyankopɔn nka wɔn ho. Se yɛdase bebree. Abusua sɛdeɛ mama Ellen a ɔwɔ Germany na Bremen wɔde ntoma baeɛ ahyɛdeɛ a wɔde kaa ho ne sɛ yɛmfa mma mmaa mpanyinfoɔ wɔnom anya ɛfiri aduɔson rekɔ enti mesrɛ wo wohwɛ me woanya ɛfiri aduɔson rekɔ a ntoma yi the first ten people a wɔnom bɛba ha no yɛwɔ akyɛdeɛ soronko bi a yɛde bɛka ntoma yi ho de ama wɔnom. Nti no ara ne sɛ wobɛba Nhyira FM. Yɛwɔ Top High. Wotena Turkey kaa mu a, woaka sɛ wobɛsi wɔ Top High anaa wose wobɛsi Nhyira FM. Woba a, yɛbɛtwerɛ wo din na afei yɛde akyɛdeɛ no ama wo fɛfɛɛfɛ kamakama na ɛmu nhyira a maame no rehwehwɛ no, ne nsa atumi aka. Ɛ, woduru Adum, ɛyɛ Bantama ne Abrepɔ Junction taxi station hɔ, adrabafoɔ no a mowɔ hɔ no nyinaa, yɛda mo ase papaapa. Kyerɛ sɛ taxis no si station hɔ no koraa na wɔn abiem dendeenden. Yɛda mo ase pii. Melcom opposite hɔ nom ara nso stores na ɛsa so no nyinaa no nso yɛda mo ase. Hello FM nkyɛn hɔ mmaa na mowɔ rains no so wɔ ne nyinaa moayɛ ne nyinaa. Yɛda mo nyinaa mo ase. Mo a motie me nso moayɛ ne nyinaa. Ɛɛ stylish yɛkɔ yɛsua adeɛ. Abigail. Ɛne ɛɛ ɛfrɛ no sɛn Kofi Wusu Lucas asɛm yi your last take on it na menkɔ Big Mama hɔ na ɔno nso mfa papa yi deɛ adeɛ a yɛasua afiri mu sɛ ɛbɛyɛ a we don't commit the same mistakes. N sɛ deɛ me megye di sɛ bi a Kofi Wusu ne ba pɛn ne ba a edi kan ne ɛna ɔne Abigail awo yi. Yeah. Aha nso sɛ ebi a saa adeɛ a yɛ a na mmarima yɛ no mu mpanimfoɔ ne nkwadaa nyinaa, sɛ ɔne ɔbaa wo na sɛ ɔne no nya asɛm a, ɔtumi pretende sɛ akwadaa no a waba wiase no koraa deɛ ɔma maame no ho ahi nti. Ebi mu which is very bad mm. because woni sɛ sɛ azumi sɛ sɛ nka wo deɛ wo mo ade na ɔno no wɔ wusu no wanna student mattress ne so mm-hmm. na ɔkɔfa student mattress ɛde abrɛ no na wafa mattress nankasa de akɔ. Mm. Ɔdwen akwadaa no ho. Daabi. Wannwen Ɔde akwadaa no ɔbaa ho. no ho hi na ɛyɛɛ. So nti no, saa adeɛ no a mmarima bebree yɛ saa. Okay. Ɛmfa ho ne sɛdeɛ ɛteɛ biara, deɛ ɔbaa bɛyɛ obiara no, at the end of the day no, buroni sɛ that is your offspring. Ɔkyena bi wonni hɔ a, wo, wo, deɛ ɔresi w'anan mu no, Yeah. ahaa, w'asene mu ba no no. Nti sɛ me, sɛ bi a, me papa Kwaku Foyi, sɛ baabi ɔnni hɔ a, Ehu ehu Kwame Foyi a more or less no. Yɛhu no no. Yɛhu no. Yeah. Aha nti ne nfa ne sɛ sɛ wan wan sɛ wanyɛ ama ma anyɛ yie a wo nnya animuonyam. Okay. Nti wo ba na ade no aba wiase nti mɛ ɔbaa no deɛ ɛyɛ den a yɛwɔ wiase deɛ nipa bɛfom nipa. Okay. Soso di obi mfom so wayɛ ti nɛ na ade ho suan akɔsan wo ba. Ɛyɛ very bad ɔhema. Okay. Uh, Big Mama yɛnkɔ yi deɛ woka atwa toɔ. Deɛ meka atwa toɔ ne sɛ Berɛ yi mma yɛbɛsrɛ no. Ɔno a ɔte akuraase koraa ɔpɛ kurom aba. Nti momfa nkwadaa no nkɔ akuraase wɔ aberɛ a nkwadaa no wɔ hwɛfoɔ wɔ kurom kuro kete a wɔn san kɔ sukuu. Ne obi reka sɛ ɛwɔ sɛ ɛɛ nkwadaa no kɔ wɔn papa ɔni kwan sɛ papa no mmom de sika brɛ wɔn. Daabi. Ɛkyerɛ sɛ nkwadaa no wɔn nsusɔ wo. Ɛna sɛ. Baabi a papa no wɔ no, ɛm sɛ ɛne maame no ntam hɔ no, emu wa. Nti wɔntumi nkɔ hɔ weekend biara. Sɛ papa no adwempa wɔ ne tirim a, ɔnyɛ n'adwene sɛ weekend ɛɛ akwama nkwadaa no bɛdi wɔn hɔ. Na ɔni nokorɛ sɛ yɛbie sukuu a, ɔde wɔn bɛba. Because yɛnim bebree, yɛatete bi wɔ ha bebree sɛ nkwadaa no ka sɛ, woka sɛ wɔmmɛdi akɔma, wɔn wie a de wɔn aba, wɔn amfa wɔn amma biem. Wo ankasa wonim sɛ woatɔ fon ama wo ba a wosan de sika si so. Nti me ba a ɔbaeɛ no a wɔse ɛɛ obi de ne bɛ ne ɔbaa de nkwadaa no adwane no, wamfa wɔn annwane. Ɛyɛ ade. Ɔse evidence bi, wo deɛ yɛntwɛn no. Wɔnni hu. Oh, Hwɛ. maame. Wɔnni hwee, ɛyɛ ɛyɛ ɔhwɛ a na adeɛ no abu abɔ no. Ebu Nti bɔ sɛ no wampɛ sɛ bi, ɔn sɛ wokaa sɛ, in fact evidence no a mepɛ no sɛ woammɛ mu, ɔse oh, wonni haw, ɔboa wo haw. Wo haw kyɛ sɛ ɔnni evidence biara. Ɔwɔ papa. Ɔwɔ toto paapa so kwa. Ɔse ɔwɔ pictures ɔyɛ sɛ ɔyɛ photographer o. Baba Ahema nu sɛ kurom ha sei ɛbaa 50 to 60 percent aborosan ne adeade a yɛsi no nyinaa ɛyɛ akurase kokofuo sika na yɛde si Ɛna yɛde bɛsi yɛ. Yɛde si yɛ. Wɔn yɛ adwuma no mpaninfoɔ deɛ wɔn yɛ ne sɛ ɔne ɔne maame no wɔ akura no ase o ne nkora no yɛde wɔn abɛgya kurom. Yɛma kwan ara pa na wɔn akɔ akuraase. Na wɔn akɔyɛ adwuma na wɔn asan de sika aba. Saa na yɛyɛ no. Saa na yɛyɛ no. Akuraase tena deɛ ɔhema meka sɛ obi te akuraase ɛnyɛ. Me nyame yɛ wadom hwɛ wonim sɛ Kumasi yɛwo wa ne abɔ odwe tiri gye sɛ wagye mi. Saa o. Me na meka kyerɛ wo. Deɛ ntia. Ah. Na ate Kumasi Na so bi ni paa yɛwo so bi mu yɛde so bi nso aduane o. Kumasi. Sɛ w'ani nyɛ den kora w'ani bɛyɛ den. W'ani bɛyɛ den. Yɛyɛ nhyehyɛ nyinaa wokɔtwa ahwedeɛ to wakɔtua sukuu kyɛ sɛ yɛde saa obia ne wɔbɔ obi dwetire ba yɛde Kumasi ɛne ɛdi nti wonya sɛ wo ba wɔ kuro kɛseɛ mu wote aseɛ da bia meka mese sɛ wowie fɔm fɔɔ na wo ba awie tɛk ha ana wawie sukuu pɔn kɛse a woanyɛ hwee ɛwɔ sɛ wo ba no tumi bɛtra wo mobisa me borɔfoɔ yɛ na modi me wura fi mewɔ akrakyefoɔ ne wurabafoɔ fie because mema ntumi ankɔ anuru akyiri no wote aseɛ Nti wonyaa deɛ ɔkeka ne sɛ ne mma ne mma wei sɛ ɔde ɔne na wo no ɔnhwɛ no wɔ akura so. Okay. Yo. Abusua wodi wɔ woda no a mema wo happy happy birthday wate Nyankopɔn wo nhyira wo na wɔnyɛ wo kɛseɛ wɔnto wo nkwa mu ma me nanso ɔdɔfoɔ bi din wɔ hanom sei Gerald Bruce Sam wokɔ school wɔ Grace Baptist School ɛnɛ ɛyɛ wawoda yɛ wohye wo happy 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 birthday wei firi wo maame Jemima hɔ ɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ ɔdɔ wo paa Na ɔwihye wo happy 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 birthday paa Nyankopɔn wo nhyira wo abusua Nyankopɔn nhyira wo adagye a wasɛe no wɔ yɛ ho Ɔhema ma wɔ menkyia me bundle customers kakra ah ma menkyia me wobɛtua customers sɛn oh deɛ mɛtua de sɛdeɛ bia metua wotua ne he fa metua na underground ma wo adɛn aha na wobɛyɛ dede hwɛ hɛ maame wei mekyia me customers sɛm tɔbadeɛ nyinaa wɔ Bantama Big Mama ni o. Ɛno wɔn nso ama mmarima no sɛ wɔn bɛgye sika no mo maa mi sika bi awo. Ɛyi adɛn. Ɛno. Wohu me. Ra ɛ stylish. Objection. Big Mama na so ntwa nto obi otuo di a osutu. Wọ́n ti aseɛ. Osutu osutu but ebi a. Sɛ yɛ pɔn yɛ bɛ kɔ fam o de ɛka deɛ ɔka. Mɛ buwa mo. Mekyia sister fia parliament akosua. Ɔhema, wɔbie mu sɛ yaa. Bantama deɛ mese me customers no wɔn hu sɛ mewɔ Nhyira FM no. Oh. Obiara tie Nhyira FM. Yɛda wɔn ase. Mehyɛ obiara. Mekyia Okay. ɛ ɛ Nakab. Okay. Nakab se Uh. afi Uh. ɔbɛmu wayɛ ɔhema. Okay. Obesi me hema. Wate Mate. aseɛ? Mate. Ah. Eh, mɛba dodo. Eh, wonkyɛ obiara. TV so bɛyɛ dɛ. Ɛfɛ ne sɛ mama na ɔde nneɛma no baeɛ no. Ɛna wokyia no. Bɔ mpae sɛ Nyame nhyira no paa. Amen. No. Nso mama yɛ gyimifoɔ deɛ. Amen paa. Abusuafoɔ. Mama Mama G. Yɛda yɛda mo ase ɛne mo adagyeɛ ɛtɔ da a yɛ a na yɛde bi ayɛ sedeɛ anibere ba kakra na yɛgyae de bi nso ayɛ sedeɛ yɛda mo ase pii adwatɔndeɛ no kakra aka Yɛ a ɛsɛ sɛ yɛtɔn firi hɔ ansa na yɛasɔre so. Na kakra a me nso mede regya wo ne sɛ, woretu anammɔn bi a, yɛ a ma w'ani nna hɔ. Be a good citizen, not for the country alone, but for your own self. Wo ara wo ho nti, ɛyɛ a ma w'ani nna hɔ. Yɛ deɛ ɛbɛboa wo kra, ɛbɛboa Nyankopɔn na ɔbɛhyira wo no. Na afei deɛ aka no nyinaa no, gyae na ɛnnedadeda n'akwan mu ara. Nkakrakakra, wo nso wobɛyɛ nipa. Me din de Ɔhemmaa Benewaa. Meda mo ase. Ɛne mo adagye a moasɛe no. MC a wɔn abɔ adwuma, Collins, Paa Frankie, sɛ obiara de Paa, Paa Willie GH, Paa Frankie GH, Paa Tommy GH ne London, ɔno deɛ London so ne din so. Ɛna kyerɛ sɛ yɛboa maa dwumadie no nyinaa kɔɔ kama. Ɛnɛ Stylish na ɛgyee adwa wɔ ha, Big Mama nso bɛkaa ho ma ɛnɛ ɛkɔɔ yie deɛ a. Na Hannah ne Zacchaeus ne ɛyɛ Hannah. Hannah Akosua, wɔn nyinaa ka ho bi. Ɛno nti, eh, Hannah, wonim Zacchaeus? Woni no? Ɔsɛ ne paa nso. Wonim Zacchaeus? Tɔn adeɛ no yɛnkɔ, ate yɛnyɛ mpɔn. Abusua, adwatɔndeɛ no deɛ aka no yɛ ka me ho a na mente ne nyinaa mfiri mu teoteo. Pepsodent is aware that globally, one in two children suffer from cavities. That's why by giving her Pepsodent, you're not only protecting her teeth, but also helping her grow up and thrive at every stage of her life with a healthy and confident smile. So she can succeed and achieve all of her dreams. Because every smile matters. Pepsodent is aware that globally, one in two children Hello, welcome to Bomba Stores. Are you planning a trip abroad but feel overwhelmed by the visa process? Our services include ground handling, air ticketing and reservation, car rentals, tour guiding, and all year round excursion. Ready for an adventure? With Bomba Stores, explore the world and create memories that last a lifetime. Your journey begins with us. For all your relocation needs, we've got you covered. Be it study abroad, work abroad, internships, seminars, conferences, and what have you. We are here to make your dream a reality. So with our experienced team and professional service, you can travel with ease and peace of mind. Contact us today to learn about our services and start planning your next adventure. Bomba Stores, the joy of tourism. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mr. Ɛna asiesie wɔ ama wo soso wahemfie wate na wɔfiri kom soso ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese medi asɛm a, Memu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na wafiri ti kom soso ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, Mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa agyadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛ. Wo ho yɛ fa ankasa. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Layman capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo soso w'ahemfie wate na wafiri ti kom soso ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, Memmu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo yɛ ɔbaa mua. Ɔmo yɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, Memu atɛnkyea. Lawson Law Care Mixture. Lawson Layman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Law Care Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ wohu me sɛn? Wo ho yɛ fɛ ankasa. Mo piaf. Sesei deɛ woyɛ in charge wɔ ahemfie hɔ ankasa ankasa. Lawson Delayman Capsules ama wo sisi ne wo kotodwe ma yɛ den na wobɔ adwuma nso a wokyerɛ ankasa ankasa. Nana, mo ne yɔ. Sɛ ɔso wɔ hɔ, Lawson Lɔkɛ Mixture na asiesie wɔ ama wo nso so w'ahemfie wate na wafiti kɔm nso so ayɛ sei fɔmm. Sɛ mebɔ wura hɔ na mese meredi asɛm a, memmu atɛnkyea. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsule. Ɔmo ayɛ ɔbaa mua. Ɔmo ɔyɛ nana ampa. Lawson Lɔkɛ Mixture. Lawson Delayman Capsules. Di wo hene wɔ ahemfie. Delayman Capsules, mmarima adi mfeɛ dunwɔtwe de rekorɔ nko ara na ɛnom. Ɛna Law Care Mixture nso, apemfoɔ, mmaa a wɔrema wɔn mma nufoɔ, ne wɔn a wɔnnii mfeɛ dunwɔtwe nso nka ho. FDA ahwehwɛ saa egyedie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Nana yɛ. Yɛfrɛ me Master Amoah anaa Sɔfo Amoah. Yɛfrɛ hanom Amoah Automobile Service anaa Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bɛwura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa, yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma, sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom, ɛhɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛba wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatra yɛhyia mu wɔ apem so a a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a, wɔde cars mmaako mmaako 100 koraa ba a, wobɛnya baabi de asi. Yɛyɛ adwuma kama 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 paa wɔ ha no. Ɛɛ, mewie sukuu no, na menya sukuu a anka mɛkɔ. Na saa tam no efie emu wɔ den. Nti Nyame nam adom so ma me wɔfa kɔpuee Amonane ɛna wɔde me bɛtoo adwuma mu ma mebɛsuaa adwuma no. Mesuaa adwuma no nso wieɛ no, wɔanyɛ me aborɔ. Wɔbɛtɔɔ afidie ma me bɛbue shop no yɛ de maa me. Nti adwuma no ara na makura mu ara wɔ Asafo Market. Na ɛnɛ Nyame adom a matumi aba abɛyɛ adwuma no kakraka sei. Me startee adwuma no deɛ me pɔn me ho no me pɔn mo master hɔ nom 7 years na me boa me master 2 years. Nti me boa master 2 years na Nyame adom me so me nyaa baabi a ɔkɔ bɔ mpaeɛ maa me a me startee adwuma no. Nti me startee adwuma no me ankasa no me yɛɛ adwuma no 24 years ni ansa na Nyame adom a metumi sa bɛ bie company wei kɛseɛ sei no. Nti nyɛ sɛ ahaseɛ no ara na metumi kɔ yɛ sei. Yɛwɔ machine a yɛde twa fela. Sɛ adwuma no ba ho sɛ fɛ ba ne yɛde yɛn nsa nko ara na ɛtwa fela no. Ba na ade Nyame adom yɛwɔ machine yɛde twa fela. Yɛwɔ machine yɛde buro ayi no. Nti sisi a no wogu 4 plus 1 no ara na sɛ Watumi asan de car no ntɛm, biribi adry dry na watumi de akɔhyɛ oven no mu ayɛ. Challenges ɛwɔ mu ne sɛ, ɔn sɛ adeɛ biara a wobɛha aseɛ biara no womfa no easy. Ekurom yi a na ɛyɛ KTI nko ara na na yɛwɔ oven. Ansa na 1999 seconds ɛso bebie bi wɔ adum. Ansa na nnipa mmaako mmaako bi so bie bi. Nti na ɛyɛ m'anigye kɛse sɛ mepɛ sɛ mekɔ aburokyire koraa kɔkɔtena hɔ kɔyɛ adwuma no na nka metumi bɛtɔ machine no bi. But me try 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 me try bɛyɛ sɛ five times manya visa. Na Awurade adom, mpaebɔ ara, mpaebɔ ara na Awurade nyansa mu no nimdeɛ mu, obue kwan maa me a, ɛnneɛ mɛtumi anya machine a me ankasa mɛhu sɛ metumi de yɛ adwuma ma adwuma no yɛ sɛdeɛ na mepɛ no ankasa no. Yɛn machine nso yɛuse no kurom yi ano. The whole Kumasi, machine biara nni hɔ a ɛto yɛn machine wei. Ɛyɛ quality machine a kyerɛ sɛ wode kaa wura mu na wo spray a, biribiara yɛ kamakama. Wobɛyi wo kaa bɛpue no, bɛka sɛ yɛde firi aburokyire na ɛyɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Wohu sɛ adwuma biara wɔ ne nnɛnso wɔ hɔ. Customers no bi wɔ hɔ ɔba a, ɔse me deɛ mepɛ no sei a, kyerɛ ne mu. Yɛn adwuma no yɛwɔ nneɛma papa a yɛde yɛ adwuma no. Paint papa wɔ hɔ. Yɛwɔ first class ɛna yɛwɔ second class. Nti wo kyerɛ ne mu. Other ones no a aka no deɛ mɛka kyerɛ wo sɛ ɛno deɛ mentumi nyɛ. Nti mekyerɛ wo ma wohu sɛ car wei paint sei na ɛbɛtumi ayɛ dɛ ayɛ. Nti me workmanship no koraa a na me feel sɛ ɛbɛha adwene a mɛte so ayɛ dɛ ama sɛ yɛbɛyɛ adwuma no quality. na ɛkɔ a ɛtumi aba because yɛwɔ cars no bi wɔ a wo painti a car no ɛntumi nkyɛ wɔn nsam koraa na wɔsɛ nka ɛtumi nya bɛyɛ 7 years for 8 years, but obi wɔ painti car one year pɛpɛpɛ na car no ayɛ basaa. Ɛfa bɛbɔ yi na car wurafoɔ no so na ɛma saa nneɛma wo nyinaa yɛ dɛ ɛtumi ba. But deɛ meka hyɛ Nyame animuonyam sɛ yɛ adwuma yɛyɛ no ha no, yɛ adwuma wɔ no ade car no kɔ a, yɛbɛtumi aguarantee ama wo, atwerɛ letter ato so sɛ adwuma yɛayɛ ama no bɔne biara nsi. Woba a time sɛ car no ɛyɛ 2 weeks a, 2 weeks no wobɛba na ayɛ ready. Ɛyɛ one month a, one month no wobɛba na aka no ayɛ ready. Obi wɔ koraa metumi ne ka sɛ wo car no yɛ 2 weeks, ebi koraa na ebi a one week na ne yɛwie na mafrɛ wo sɛ bra bɛfa wo car. Yɛdi nokorɛ ɛwɔ adwuma na yɛyɛ dɛ yɛyɛ ho nti yɛma wɔ biara ma ne yɛnyɛ problem yɛ dɛ ɛwɔ ha. Yɛyɛ ha adwuma no deɛ, yɛnyɛ adwuma fitirifitir biara. Yɛyɛ adwuma a woa wode kɔ a ɛsan de adwuma foforɔ yɛ dɛ ɛbrɛ yɛ. Ɛnyɛ spray ne spray. Yɛwɔ kaa bi wɔ a kaa wura bɛba na ɔsɛ bi a ɔbɛgye 100 cedis. Obi nso ɔbɛgye 5 cedis anaasɛ 2 cedis ayɛ dɛ ayɛ. Paint na ɔkɔ akɔtɔ de aba bɛyɛ adwuma ama no ɛmmoa wo. Akyɛ 6 months, one year na yɛ basaa. Yɛha no yɛyɛ adwuma no wie a yɛsan polish kaa no. Buroni ka no biribi sɛ wax. Wo wax kaa no ma kaa no yɛ dɛ ɛyɛ kama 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 kama. Na wo nso wode wo kaa no bɛkɔ no na sɛ ɛde nkonimdi ayɛ dɛ aba. Oven no a yɛde kaa no nso kɔkɔhyɛ mu no, oven bɛn na ade kaa no kɔakɔhyɛ mu? Yɛfrɛ no spring boot. Boot bɛn na ade kaa no kɔakɔhyɛ mu? Obu a yɛnsesa ɛsoro filter, yɛnsesa fam filter, yɛnsesa nkyɛn mu filter. Yɛha no, every 2 weeks biara yɛsesa filters no a ɛwɔ machines no ho. Sɛ efi biara mmɛtɔ kaa no so. Nti wobɛyi wo kaa no bɛpue no, na kaa no ayɛ kama kama kama. Nti na ɛna ɛma yɛ adwuma no yɛ sononko wɔ ha no. Nti ɛma nnipa no bebrebe de adwuma firi borɔno borɔno so ne mantamu ne Takyiman, Nkran. Obi tumi frɛ me sɛ mɛfa ne kaa wɔ Nkran. Ɛno ara koraa na ɛma mo nso mo ha no mohu yɛ a mobɛyɛ adwuma no ɛtumi yɛ dɛ ɛboa yɛ koraa na ɛyɛ sprayer no. Ɔpanin sɛ woyɛ kaa wie na sɛ wohu fault bi wɔ ho wɔne nye wɔne nye ɔpɔn sɛ magye wɔ adwuma ebi a megye wɔ sɛ 10,000 na me spray kaa no wie na meyi kaa no pie na mehu fault wɔ ho a, mɛsa asan de kaa no ayɛ no foforɔ asɛ mama kaa wura ayɛ dɛ aba because asɛ obi a ɔyɛ. woyɛ nokwafoɔ na sɛ wonim adwuma no ani so biara na sɛ woyɛ professor biara no, ɛwɔ sɛ adwuma no a woyɛ no, ɛma obi mmɛkyerɛ wo sɛ aha anyɛ yie na sɛ ha yɛ sei. Ɛwɔ sɛ wo quality wo ho na nipa no bɛfa kaa no a, na nipa no ba no n'ani gye kaa no ho a, ɛma me nso m'akoma ɛtɔ me yam, me nso m'ani gye paa. Hu sɛ adwuma no a yɛyɛ no, ɛtumi aboa. Kakra a mede tu yɛn mma no ne mmɔfra a wɔabɛsua adwuma wɔ bi no a ɛkɔ ne sɛ, wɔnni aboterɛ no twɛn a yɛde yɛ adwuma. Sɛ ɔde gun hyɛ ne nsam na ohu paint no baako mmienu gu a, ofiri sɛ wahu adwuma. Nti ɛneɛ mɛkɔ akɔtena wovi mu no me prepare makɔ akɔtena wovi mu na watɔ paint biara na ɔde ayɛ adwuma. Nti ɛmmoa ma nnipa bebrebe wobɛhyia wɔn kaa no wobɛhu sɛ kaa no apempem no ahye na ayɛ tantaantan, ɛsoro no kala nko ɛna nkyɛn mu kala nko. Ɛnyɛ biribiara o, sikaniberɛ na ɛde saa nneɛma no nyinaa ba. Deɛ meka sɛ me starte adwuma wei almost 26 years no Nyame ama matumi abɛbie adwuma wei ɛna sɛ ɛna fam sɛ medi sikani berɛ akyi a ka mentumi mebie adwuma nti metu nkwadaa nyinaa fo sɛ wosua adwuma to bo ase sua adwuma no yie sua adwuma no hu na pɔn ho ma wo master ne nhyira bi a ɛfiri master no anum ba wo biara no wɔnhyira wo na ama ne kɔmdi ano me master hyiraa me mepɔn me ho no mesom no ɛma ne hyiraa me ɛna mekɔ starte adwuma ɛnɛ Nyame de mabɛduru mpɛmpɛnsoɔ a ɔde maduru. M'ani so ade hunu paa a mepɛ sɛ mehu ne sɛ the next next year to next 5 years going deɛ ɛyi kura nkurɔfoɔ bebrebe wɔ adwuma mu ha. Ɛbɛfa training school nyinaa aba ha ama amanfoɔ abɛbɛsua nsanodwuma because yɛde straighten, yɛde air condition, yɛde fitting shop, yɛde saa nneɛma no nyinaa bɛbɛ mu ama obi biara atumi abɛyɛ adwuma no ama apem so yɛ ayɛ so. Amoa Automobile Service Enterprise tummirika no fa adwuma bra ha na ade w'adwuma ba ha ɔne mu wiase da na menim sɛ ɛbɛyɛ nkonimdie ama yɛyɛ abusua no yɛ adwuma no nkwadaa yɛde wɔn yɛ adwuma wɔ ha nyinaa ama Amoa Automobile ayɛ nhyira. Location yɛ apem so, apem so Fair Junction. Ɛmena na ɛba a woduru filling station hɔ no a fa w'ani hwɛ Doduako kwan no so. Wobɛduru hɔ no Fair Junction hɔ no a wofi Doduako so ba a wode wotra nsuo mu bu nsuo gu hɔ a wobɛduru hɔ na signboard so si hɔ no ɛna wofi Tech so na ɛba wobɔ wobɔ yɛ PS no a Amoa Automobile ɛbɛyi company no din no baabi a wɔsɛ woba biara direction no de wobɛba. Number no yɛ 0244 46 5764 0269 42 8204. Yɛfrɛ me Master Amoa anaa Asɔfo Amoa. Yɛfrɛ hanom Amoa Automobile Service Enterprise. Adwuma a yɛyɛ no ha no ara no, yɛ spray car, yɛyɛ body works, yɛ spray car. Yɛyɛ inside line nyinaa kama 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 kama. Wo car bi wura ha ne yɛ spray car, ɛyɛ kama kama paa. Yɛnyɛ adwuma basabasa. Meyɛ adwuma sua adwuma wɔ me master hɔ nom 7 years. Mewie a mepɔn me ho no, meyɛ adwuma no wɔ Alhaji Salia hɔ, Asafo Market. Hɔ na na meyɛ adwuma no. Nyame adom hɔ deɛ na yɛbobɔ ntaaboɔ na na yɛde yɛ adwuma no. Nti Nyame adom a wiase nneɛma ɛsesa no, yɛtɔ ɛbɛ wiase nyinaa no, na wɔsɛ yɛnya machine bi yɛfrɛ no oven na yɛde bi so ba ha. Nti Nyame adom yɛatrɛ ahyia mu ɛwɔ apem so a yɛyɛ adwuma no wɔ ha a wɔde cars mako.